Wɔ fie hanom sei a yɛba ne aba bɛdie na nkɔmmɔ no ɛmu ɔwerɛm, ɛmu ɔwerɛm papaapapapa firi sɛ wɔba a wɔne okunu atena na wɔne okunu abɔ bra, bɛrima no awu mfie mmiɛnsa ni, abusua se yɛnsie bɛrima no, ɛmu nsɛm no ɛyɛ buburugyaa. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Na Abibata Yusuf, ɔfiri Boaman, nti bɔ Boamanfoɔ amaneɛ sɛ obiara mfa n'afidie no nto Adom TV. Bɛyɛ nkɔmmɔ yi mu dansefoɔ. Ka me ho na yɛmma Abibata akwaaba. Abiba, na ɛte sɛn? Ɛyɛ o, maame. Yoo. Awia ho na wonam, deɛn na ɛde wo nam? Mepaakyɛw, deɛ nti a mebaa ha no yɛ me kunu afiri mu kɛ ɛsɛ obi wu a nka n'akyi asɛm asa. By deɛ abusua no reka no nti na ɛyɛ sɛ megyina ha. Ne Boamanfoɔ, obi wɔ hɔ a ɔte asɛm a ɔnte aseɛ, nso ne wabu afɔ. Mepɛ sɛ mebisa sɛ sɛ yɛwo a wobɛpene a? Ɛyɛ ɛɛ Charles mekɔhyiaa no, ɔka kyerɛ me sɛ ɔnni yere. Wo kunu na ɛde Me kunu ae ɔde Charles. Ɔka kyerɛ me sɛ ɔnni yere baa mekɔ ewie aseɛ na ɔwɔ yere. Baa ne nyinaa ma mampa aba. Nti me papa ne me maame no mo ka kyerɛ me sɛ mewaree bɛɛma manware ɔbaa. Siremfoɔ so deɛ yɛware nnan yɛware mmiɛnsa yɛware deɛ wobɛtumi. Okay. Nti ɔhyia wo no na ɔka kyerɛ wo sɛ ɔnni yere. Ɔka kyerɛ me sɛ ɔnni yere. Ɛyɛ dɛn na wokɔhu sɛ afei deɛ ɔwɔ yere? Sɛ meware duru hɔ no, mahu sɛ ne yere wɔ fie hɔ a ɔne no awo baako. Okay. Nti esrɛ mu nso, me papa ka kyerɛ me sɛ ɔmma menware no wɔ ha. Kyerɛ yɛkɔ yɛ kurom. Yɛkɔduru hɔ a na abusua nsa wom ansa na ɔbɛware me a waware. Nti yɛkɔduru yɛ kurom na abusua nyinaa gyinaa hɔ ansa na meware. Mewareeɛ na agya yɛsaa baa Kumasi ha no. Me ne no bɛtena Aboaman 25 years nie. Me ne obi anya ntokwa wɔ Boaman. Asantefoɔ nso soo me mu. Yɛdii kan baeɛ, Nana Boakye fie na yɛbɛtenae. Ɛwɔ Boaman? Ɛwɔ Boaman. A obi rehwɛ wo sɛsi a wɔ Boaman a, ɔbɛhu Ɔbɛhu baabi a metenae. Okay. Bii na mekasa no, obiara wa bɛte m'asɛm biara, obiara ntie na ɔnhunu nokorɛ no. Okay. Yɛtenaa hɔ no, Nana no wantu yɛn. Me kunu na ɔyɛ ɔhene, nti adeɛ kye a wɔdi asɛm wɔ fie hɔ. Nti deɛ na ɔka sɛ afidie no ɔyɛ no dede, nti ɔyɛ a ɔma no nkɔ fam. Ɛyɛ deɛ afidie a? Na ɛyɛ tape. Nti ɔbaa no ɔse yɛbɛtu na mese daabi, wɔbɛtena ha, obiara nyɛɛ yɛ bɔne biara. Nnipa no nso wɔka asɛm wɔ ahemfie nti sɛ wɔse woyɛ dede a, wokyim w'afidie kɔ fam ansa. Adɛn afidie no na ɛyɛ deɛ afidie saa? Ɛyɛ radio baa na ɔwɔ speakers ayi mmiɛnsa bi tuatua ho. Ɛfrɛ no sɛn? Radio deɛ sɛ radio deɛ nka radio yɛka radio a. Na ɛyɛ tape tape ɛbɛyɛ bɛyɛ eight batteries o sɛ six batteries. Ɛsɛ tete deɛ no bi ɛbɔ kunkunkum. Na ɛbom. Ɛna wɔse wɔbɛtu nti me ada a wɔtu nyinaa koraa mese mentu. Firi sɛ yɛbɛtena fie obiara nyɛɛ yɛ bɔne nni ntu yɛbɛka bɛka bɛka ɔse bɛɛma gyaa wo di nakyi nti ɔse ɔɔtu a wobɛyɛ no dɛn ɛna ne namfofoɔ baa ɔmo kaeɛ a na yɛtu yɛtu yɛbɛtena ɔfadogyi mu fie metenaa hɔ boro bɛyɛ mfie mmienu koraa. Saa berɛ no nyinaa na wo kora panyini nso wɔ hɔ? Na ɔno no wɔ sirem saa tɛm na ɔno no nni ha na yɛwɔ ɔwɔ sirem na yɛn nso yɛwɔ ha nti yɛbɛtenaa hɔ me ne no nni ntokwa biara afei Akyire yi me kora baeɛ a, deɛ mɛte sɛ yɛse a barima no tɔ nneɛma ma no a, na me magye. Me mese memfa mma no. Barima no mma no biribiara, me mese Wo kora na ɛkaa mempene. saa? Aane, na ɔne ne nnamfofoɔ, wɔtumi bɛgyina hɔ yɛ me ara. Oh. Amanfoɔ se a wɔbɔ me a m'ano bɛkɔ fam. Enti da biara na yɛko wɔ fie hɔ. Ntokwa ɛgye, na yɛyiyi, Okay. yɛn ano yiyi saa. Nti ɛno nti maame a na ɔda ho da so wɔ hɔ, ɔnwui. Ɛna maame no sɛ wɔntumi da biara ne fie ntɔkwa ntɔkwa nti yɛbɛtu. Na wɔn sɛ tu yɛn na yɛbaa Bɔɔbrɛ fie. Bɔɔbrɛ fie a yɛbaa yɛte hɔ na ntɔkwa no saa wɔ mu saa na Bɔɔbrɛ sɛ daabi mɛkora no ntu no wɔnyaa me na wɔma no ntra fie hɔ. Ɛna wɔn tuu ɔno na ɛkaa me wɔ fie hɔ. Metenaa hɔ ara na agya barima no nyaa ne sese no yɛn nyinaa yɛkɔɔ. Wo ne wo kora no nyinaa? Me ne me kora no nyinaa. Saa berɛ no ne ntokwa no atwa? Ne ntokwa no wɔ hɔ. Na yɛte hɔnom a barima no, firi sɛ meware no a mewoo me ba panin no, me kora no baeɛ na nneɛma nyinaa asesa. Mewoo, apart from sɛ mewoo me ba panin, akɔhoma koraa ɔmmɔ. Ɔbɛbɔ akɔhoma a ten cedi. First paa koraa na seven cedi na ɔde ma yɛn mmaa mmienu. Mmaa mmienu, ɔma yɛ seven cedi a, meka sɛ ɔmfa ma me koraa no noa bi a, ɔse me na mewɔ ba, nti sɛ mɛnoa a meyɛ di a, menoa, mennoa. Na seven, seven cedis yi a ɛnɛ yɛ, nkwadaa de kɔ sukuu yi? Seven cedi, mmaa mmienu. Nti me ara na na mede yɛ aduane da biara me ara na na. Na woyɛ no sɛn? 7 cedis? 7 sɛ me me mamfa bi ansɔ so a mentumi nyɛ. Nti ɛyɛ den a kyerɛ mepɛ bi asɔ so. Okay. Nti na berɛ no deɛ mewɔ mu saa nti emu hɔ no koraa na meyɛɛ sɛ mɛgyae. Ɛna mekaeɛ a me papa so ɔnte aseɛ na mesɛ ɛneɛ mentra ha bio mɛkɔ yɛ kurom akɔtena na magyaa wɔn. Ɛna me deɛ mesesaa me nneɛma na mekɔɔ Sirem. Mekɔtenaa, mekɔeɛ mese merekɔ me papa mu fie ma wɔn sɛ wɔn mpene ma menkɔ. Meduruu me papa me the force na mekɔeɛ, mekɔeɛ nso abusua no sɛ manya awo nti wɔn mpene ma awaleɛ no ngu. Na me mese fie hɔ nyɛ no na megya akwadaa no wɔ hɔ, Siremfoɔ nso deɛ wogya awaleɛ a yɛbɛgye akwadaa no. Na megya akwadaa no wɔ hɔ, ɛbɛyɛ dɛn na akwadaa no deɛ wɔahwɛ no. Nti wo deɛ deɛ ɛbɛsi biara me manya aduane anni a memmɛdaa wɔn. Mmra fie, okay. Ɛna me nso meyii m'ani. Manya aware a, ɛyɛ sɛ me nso mesi nkete sɛ maware nti kwan a bɛfaa me so bɛbɔ me bra biara ɛyɛ sɛ mebɔ. Na meyii m'ani firi bɛrima no so. Wode ma me a, woamfa ama me a, meyɛ m'adwuma. Piaw. Nti mewɔ hɔ afe deɛ me ne m'ase adeɛ bɛkye a na magye ne ba sika abɔ so. Adeɛ kye a mɛsi ne bokyea. Nna ne na wadeɛ baako a wokɔɔyɛ ɛ wɔ ayi wo wo kura ne wo ko sɛ me kunu totɔ nneɛma ma me a na ɛ ɛfrɛ no sɛ Abibata wagye afei deɛ ateɛ bɛsi Nti w'ase so. ɛyɛɛ saa na mesɛ nea ɛte saa deɛ a mɛsesa me nneɛma afiri hɔ sɛ me na menyɛ nti menyi me nneɛma momma menyi me nneɛma. Wɔn nso wɔn mpene ma menyi me nneɛma no nnɛ nyi kyena. Na barima no ba a ɔbɛka sɛ wɔn na apamo me. Nti kyerɛ barima no ba ansa. Barima na atotɔ. Ɛna mese mo ba no ntomago nnim o, mewaree no koraa ɔntɔɔ duku maa me. Nti sɛ mose moma menyi me nneɛma deɛ a, mente aseɛ, mɛyi me nneɛma. Wɔn se da. Me ne wɔn ntokwa ntokwa saa na mekɔɔ me mekɔɔ me wɔfa hɔ na me wɔfa sɛ Kwasi Asamire man so. Na ɛyɛ mmara sɛ Asamire man na ɛyɛ sɛ wɔka asɛm no. Asamire man no mmɛgyina hɔ na menyi me nneɛma. Sɛ mekɔ na assemblyman no ba na ɔmampene me manyi me nneɛma a me nsa mmra no, ɔno nso yɛ assemblyman de, baabi a wɔbɛka biara wɔbɛka. Ɛna mekɔeɛ, mekɔsii assemblyman no so. Assemblyman no baeɛ, wɔbaeɛ afei ayɛ paakyɛw sɛ wɔn ba no mmaeɛ a, wɔmpene ma menyi me nneɛma. Kyerɛ wɔn ba no ba ansa. Me ba o, ɛdeɛn paa na saa da no ɛsii yi a ɛtumi tuu wo dendenden sɛ kɔyi wobɛyi wo nneɛma Sɛ afiri hɔ? bɛrima, wɔn se ma magye bɛrima no nneɛma, magye bɛrima no abɔ so. Ana wɔma me sika. Wɔma me thousand, nnipa a mawa no ataadeɛ koraa ɔntɔɔ bi maa me da. Mpaboa ɔntɔɔ bi maa me da. Ne Na nyinaa ɛyɛ na dɛn na wɔte magye, bi. ɛyɛ dɛn na magye w'abɔ so? Enti momma menyi me nneɛma nkɔ. Ade Nti bɛn? ɛyɛe, yɛe, yɛe, wɔn se wɔn mpene. Me Ah. ba o, bɛrima no wɔntɔ ataadeɛ, n'akɔnhoma yɛ 7 cedis. But still sɛ na Saa woda so tam te koraa ne ho. mekɔɔ Sirem koraa deɛ, 1 cedi koraa na ebi mma. Ɛna maka, mekɔtenaa Sirem boro afe. Wɔamma no me 1 cedi da. Mekɔtenaa fie esirem hɔ, m'aburo a masan atɔ asi hanom. Barima no faa aburo no san de manee wɔ hɔnom sɛ aduane ni hɔ, maame mongye. Baa me wanka ankyerɛ me sɛ wafa m'aburo. Wɔde Me nso na w'aburo no ma amane ne wɔamane maame wɔ mo. esirem hɔ. Wɔde aburo no baeɛ, mesaa aburo no bi sɛ m'aburo, aburo wei ɛyɛ me ara na metɔ sii hɔ. Mehwɛɛ aburo no, Hey! ɛyɛ me buro ani. Wɔn Ɛyɛ sɛ dɛn ɛyɛ na. dɛn na mehui. Na me deɛ meyɛɛ din. Enti aburo no baeɛ, me me esirem hɔ nka mendɔɔ hɔ da. Nso so Boy. mekɔeɛ no, wɔn abusua no agye me to mu hunu sɛ meyɛ brɛfoɔ ampa. Ao. A da bi a meyɛ ayi, adeɛ kye a me a m'ase no wɔbɛma me bokyea ama mayɛ m'aduane nko. Da biara na ɔka, da biara na ɔka. Na me ara me nso mekɔ, mede me nneɛma kɔ na mesii me bokyea na meyɛ m'aduane. Ɛna wɔn nso yɛ wɔn aduane. Mewie a, m'ase bɛrima de n'ani nhunu adeɛ. Wɔn maame panin baako nso wɔ hɔ, n'ani nhunu adeɛ. Nti mewie a wɔn deɛ ɛyɛ sɛ mete bi ma wɔn. Menkɔtɔ m'aburoo nka wɔ dwam na maba abɛka no da baako ama no asa. Nti kwan a mɛfa a me nso mɛma no adi ama no akɔ anim ama me biara, ɛyɛ sɛ meyɛ. Nna agya mete hɔ saa. Adeɛ kye a maame yi sɔre a wɔne me wɔ ntɔkwa. Okay, nti assemblyman no baeɛ no a wokɔbɔɔ amaneɛ no, ɛhɔ no na ne yɛduru, yɛmfa mfiri hɔ. Assemblyman no baeɛ na ɔse ɛnni mmara nti wɔn mma menyi me nneɛma. Ɛna wɔn se wɔn ma meyi me nneɛma a, barima no ba a ɔbɛka akyerɛ wɔn sɛ ɔno wɔn na apamo me nti no wɔn nte aseɛ nti sɛ me mefi sɛ mɛyi me nneɛma deɛ a kyerɛ me ba bɛfa barima no ba ansa na wɔama mayi me nneɛma. Ɛna assemblyman no kaeɛ ara na wɔkaa sɛ neɛ deɛ ɛbɛyɛ ara sɛ mɛsan aba Kumasi na maba abɛfa barima no aba. Na neɛ mebaa no mɛyi me nneɛma mayi. Na mebaa ha na mesan baa Boaman. Nti mebaeɛ mebaeɛ m'aburo a metɔ gu hɔ nyinaa wɔatɔn. Baako koraa nni hɔ. Me Aburo mmoa no ayɛ dodoɔ bɛyɛ sɛn? Aburo bɛyɛ 10 bags. Me mmoa a madɔ no wɔ sire, me nkateɛ, me beans. Mebaeɛ afei me me meba menkuta sika menim sɛ mebɛtɔn no de ayɛ sika akɔ. Mebaeɛ a watɔn ne nyinaa. Wɔde ɛnnɛ mɛpɛ sika no ama wo, ɛkyena mɛpɛ sika ama wo. Ɛyɛ asɛm Yɛse o. maboro ne maame, ɔae ɔne ɔdi m'akyi akɔ ne yɛakɔ ne yɛkɔ akɔgu ano sɛ me deɛ menkaa sɛ mebɛpɛ awaleɛ bi aware, mebɛfa me nneɛma na wakɔgyina ama mayi me nneɛma afiri wo fie hɔ firi sɛ menyɛ nti menyɛ no deɛ menka sɛ mebɛ abɛware wo deɛ meɛnkɔ kwan a bɛfa wode me sika ma yɛbɛkɔ na magya awaleɛ na mahu sɛ mafiri fie hɔ. Mebɛtenaa ha boro bɛyɛ bosome. Mekɔeɛ, me mmoa a madɔ, me beans ne me nneɛma a madɔ no wɔ sirem. Meduruu sirem na ne nyinaa nso asan asɛe. Me sika koraa, wɔannya me sika no amma me. Me ne no nyinaa na ɛkɔduruu hɔ. Ɛkɔduruu afe no a abusuafoɔ no frɛɛ na wɔka kyerɛɛ barima, Wo yere wei a woaware no, ɔyɛ ɔbaa a ɔbɔ ne ho mmɔden paa yie. Afei na yɛdi ho adanseɛ. Yɛka, yɛka se yɛka a, ɔyɛ ɔbaa a ɔbɔ ne ho mmɔden. Enti no, woka se wogyaa ɔbaa no a, ho bɛkyere wo. Afei na ɔpam akyɛw na mese, Wompam akyɛw biara. Sɛ menyɛ, nti obi a menyɛ deɛ, nyɛ adeɛ a mɛka sɛ metena ase. Na wɔn san sii nkonnwa, ɛna wɔn kaeɛ ara bɛka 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 bɛka. Mefrɛ me maame mo ne yɛtena ase, wɔn kaeɛ ara na ayɛ sɛ manya awoɔ awie, wobɛyɛ no dɛn? Nti wɔn ahu sɛ deɛ wɔyɛ no nyɛ deɛ a, menyi m'ani na mentena ase na menhwɛ me ba. Na metena hɔ. Mepam adeɛ, me nkwadaa boro bɛyɛ nwɔtwe. Me kɔ a, me ara na medi dwa ba bɛyɛ aduane wɔ fie hɔ. Afei mo me mo taa m'ani wɔ serɛ mu hɔ ara bio na mesɛ daabi. Mɛtena me nan koraa bɛhonoe wɔ serɛ ɔno koraa na ma mede baeɛ me nan honoeɛ deɛ mɛyɛ koraa nsuo koraa motumi pie nsuo koraa mɛsa bi anom koraa menyɛ bi wɔ fie hɔ. Mebo awareɛ mo waree serɛ mu anaa mo waree bɔ ama Serɛ mu fa no sɛ serɛ mu na yɛwaree. Nti hɔ na na moteɛ? Sɛ meware wie bɛrima no deɛ no ɔwɔ ha me so papa mo wɔ gɔɔ so nti mewareeɛ na yɛbaa Aboaman no mewaree wɔ serɛ mu no na yɛsan firi serɛ mu wɔbaa Aboaman hɔ no. Ok bra w'anim kakra ɛdeɛn na asi? Enti seesei mfa no sɛ me ne barima no wɔ hɔ no, yɛwɔ hɔ no, me ne no awo nsɔn. Nsɔn no a yɛawo no, panin no na mewoo no ɔfadɔgye mu fie hɔ. Maame Anɔda ho, wote ase? Ɔyɛ m'adanseni. Ɛhɔ na mɛka sɛ ebia makɔwo wɔ dɔkta koraa, barima no aba abɛyi me afiri dɔkta. Nkwadaa nsia yi a aka yi, awo, deɛ ɔtɔ so mmienu, awoɔ kaa me, nsuo guu me bɛyɛ nnawɔtwe mmienu. Adeɛ san no aba, kɔpɛ obi ma no mmɛda wo nkyɛn, mekɔda me yere hɔ. Ei! Adeɛ san no aba, kɔpɛ obi ma no mmɛda me nkyɛn, mekɔda me yere hɔ. Na na ɔna ɔda wo nkyɛn ane akyi? Na mayi m'ani. Wo saa na wode yɛɛ, afei ada no a mewoeɛ no, ada no ara na waba anɔpa paa sɛ ɔrekɔ baabi akɔyɛ adwuma. Sɛ nka ɔma me one cedi mpo sɛ wowo a, wobɛkɔ akɔyi wo ho wɔ dɔkta. Wamma me bi. Ɛna ɔtu teneeɛ na ɔkɔeɛ. Ɛna afei na ɛyɛ me ya na mekɔɔe dɔkta. Saa da na me wɔfa so awu a wɔyɛ ayie wɔ hɔ so. Na me maame ne me papa nyinaa wɔ hɔ so fie hɔ no. Ne wɔkɔɔɛ. Wɔannuru hɔ so mpo na mewoeɛ. Na wɔkɔ Gambia so na akɔyɛ adwuma no. Nti me wɔduru hɔ na me maame ne me papa mu hɔ na wɔbisaa no sɛ mawo. Ɔse aa mawo. Na ɔnya nnuruiɛ mpo na ne nua baako frɛɛ no sɛ mawo. Na ɔduru hɔ wɔbisaa no deɛ wanya amaneɛ abɔ sɛ mawo. Sɛ mɛyi me ho aba fie sɛ mɛyɛ dɛn, woangya me sika. Sɛ sɛ wo kunu no wɔ wai? Me kunu no wawu. Aha, bra hɔ, ɛdeɛn na asi? Deɛn na ɛsiiɛ ma ɔwuiɛ? Ɛhɔ kakra no, yɛmfa mfiri hɔ. Seesei a wɔwuiɛ deɛ, me deɛ seesei acid, wɔkɔtɔɔ abura mu. Oh, adɛn, ɛdɛn? Me, me papa panin wuiɛ ma wɔn dii kan frɛɛ no sɛ biribi asi serɛ mu hɔ a, wɔahu sɛ ɔnyɛ hwee, enti no, ayie no ɔbɛkɔ akɔyɛ nsiyie. Ɛna ɔfrɛɛ me na ɔbɔɔ me amaneɛ sɛ wɔn nso wɔbɛkɔ akɔyɛ nsiyie no, ɔno mmom deɛ ɔnni sika. Ɔno nso wagyae a ɔbɔ aman na wakɔtena Prestea. Prestea ɔtumi kɔhyɛ hɔ mfeɛ mmienu na ɔmmaa da. Bɛtumi adu bosome mmiɛnsa na ɔma no yɛ wansiri da. Ne bra a ɛwɔ Tafo. Na sɛdeɛ wosi ka sɛ ɛwɔ mu a na watu kwan, ɛwɔ mu a na wafa, ɛwɔ mu a, moyɛ dɛn na na mohyia mu ma ɛba tumi ba mu a wɔde wo nsia no? Saa first paa no deɛ na wɔn kɔ a na wɔn aba. Tam a na mewo no, ɔkɔ a, bi wɔ hɔ a, bosome mmiɛnsa, bosome nnan na ɔma aba, na ɔba. Ɛbaa edu bɛfiri bɛyɛ mfie bɛyɛ edu hɔ nom kɔ no deɛ, wɔtumi kɔhyɛ hɔ a 2 years. Buronya bɛso a na waba, ɔba a. Na saa berɛ no na wɔyɛ dɛn? 2 years na ɔmaa a wɔyɛ dɛn? Na me a na medi paa hwɛ me mma. Nti wonyɛ atenka bia womfɛ ne sɛ. Na wɔma no wofrɛ no a wɔde meyɛ adwuma mɛba. Ɛtɔ da koraa na mefrɛ no na me ne no ko. Menya frɛ no meka kyerɛ no sɛ krakye. Wowɔ hɔ no, wɔansi ne mma o, nkwadaa no ka me ho. Wonni kookoo, wonni aburo bi a wɔde ma yɛ. Wo nso woma no yɛ wɔansi bi. Enti wo se mɛyɛ dɛn ne ma? Wo nko ara wowɔ hɔ sɛ wo ho kyere wo, bɛyɛ dɛn na me deɛ mahwɛ nkwadaa no? Enti woanhwɛ biribi yie a, nti bɛfira no a deɛ wɔbɛka akyerɛ me sɛ, wopɛ sɛ mebɛdi wo, mɛba abɛdi wo kakra na makɔ. Ɔkaa na me nso mebu afu neɛ na makeka deɛ mɛkeka akyerɛ no sɛ, meka sikasɛm a, Na wode w'ani ato na woannidi a wowɔ ahoɔdene. Nkwadaa no a woagya agu a woka meka woantua sɛ wopɛ die mɛba abɛdi wo na makɔ no. Woba abɛdi me a me deɛ me me nkwadaa no to ne yɛnnidi. Enti saa na ɔde dede nti ɛwɔ hɔ a na mafrɛ ne bra ne bra bra ɔsɛe ka kyerɛ wo nua no o mɛkyɛ no bɛduru baabi mɛka sɛ mea wansi ne mma o wansi ne mma nkwadaa nso ka ne ho. Bɛtumi adu bosome mmiɛnsa ɔma no me 2 million na mefrɛ wo bra sɛ 2 million na ɔde ama yɛ o wɔ sɛ wo koraa one day koraa mpo ɛnso ho me koraa meyɛ adeɛ saa na wo yere koraa bɔ mmɔden anka woasi aborosan bra sɛ wo teɛ me a me na mekasa no. Sɛ meboa a, bɛyi m'ano. Ok, me ba. Enti, mepɛ sɛ mehwɛ deɛ ɛyɛeɛ a wɔkɔtɔɔ abura no mu, ɛne owuiɛ akyi nsɛm a asi, ɛne wo kora ne nsɛnsɛm no Enti mu. Yɛn. seesei a, deɛ nti a de, ɛɛ, wɔ, ɛɛ, me papa no mo kaa sɛ wɔbɛba abɛyɛ nsiyie no, wɔse wɔn, deɛ wɔka kyerɛɛ me sɛ wɔn deɛ wɔn, ɛɛ, wɔn sɛ wɔba abɛyɛ wei, ɔno, wɔn, ɔnkɔyɛ. Ɛna mese wonkɔyɛ, ka sɛ menni sika, ɛnka nkyerɛ me sɛ wonkɔyɛ. Na me koraa meware wo no, biribi si me fie a, me ara na mekɔyɛ m'adeɛ, ɛnyɛ wo na woyɛ. Enti ka sɛ wonni sika, nka nkyerɛ me sɛ wonkɔyɛ. Me deɛ deɛ meka kyerɛɛ no no, nti day no koraa a mebɛkɔ sire mu no, ɛno koraa deɛ yɛ akyi, wode ma memfa ɛno ntoɔ na mede ɛno Fa abɛbɔ bi po. toto baabi hɛn na Enti yɛmmra baabi a ehia no. yɛwɔ fie hɔnom no, ɔɔkɔ adwuma a, kyɛnsiri na ɔde ato hɔ na ɔkɔ. Ɔɔkɔ adwuma a, kyɛnsiri na ɔde ato hɔ na ɔkɔ. Me na menoa yɛ biribiara, nti ɛwɔ hɔ a na me bo afu na mesɛ, wo nso yɛ a fa ma me koraa na ɔno nso ɔnoa bi. Da biara nyɛ me na mɛgye Ɛyɛɛ aduane no. dɛn na wo kunu kɔtɔɔ abura no mu? Ɛno na mese wo deɛ, sɛ ɛno deɛ ɛyɛ akyire deɛ, nti mede ɛno bɛba abɛwɔ Nyini, fo. ɛno deɛ ɛmpɔn nnɛ o. Enti me kɔ ɛɛ wɔ me kasa a wɔse wo na awɔ mma, wobɛnoa ama wo mma adi, anoa ma wo mma nni, na menyɛ ɛɛ wo ka sɛ wobɛyɛ no saa deɛ, ɛneɛ mɛkyɛ mu mmienu na mede fa ama no, na me nso mede fa ama. Ɔno nso ne ba yɛ baako pɛ, me nso na me nso me mma dɔɔso. Ɛna ten cedi no koraa mpo no wode ma a, nyɛ adeɛ a mede ten cedi koraa ka ho a, ɛnso. Nti saa time no na wo kora no na ɔyɛ deɛ adwuma? First no koraa deɛ a yɛba aboa ma amanfoɔ bɛka nsu na ɔtumi te hɔ koraa na amanfoɔ twe nsu paa ma no wɔ abere a wote hɔ no mo ni ba bi wɔ wo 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 nsam akwadaa bi nhyɛ w'akyi wo nyale nso na first na ama ɔte hɔ na amanfoɔ twe nsu paa ɛde ma no Ɛsɛ na ɔte wokyerɛ mu a hɔ wokora ne tirim yɛ ne dɛ. nti da biara na ɔte hɔ nom me ara na kyerɛ sɛ mekɔ ba mboa amanfoɔ mo mo bɛ mo mo a mo bɛ di adanseɛ me ara na mekɔ ba da biara kɔ ba kɔ ba. Na ɔbaa Afei yɛn deɛ, nyinaa meba, yɛwɔ fie meba, hɔ. tobo, tobo. Ɔbaa deɛ, woakɔto ɔbaa wɔ awadeɛ ase. Ɛsi dɛn na wo a woyɛ ketewa, wo na wokɔ ba no woabɛnoa aduane ama wo kora adi? Ɛserem koraa mpo deɛ, nka wokɔware kɔtɔ abɛɛm ɛɛ awaleɛ so a, wokɔduru a, wo a woyɛ yere panin no, asew no ma wo bokyea ma wo yere panin no noa, si wo bokyea noa w'aduane. Kusasefoɔ, sɛ mowɔ hɔ na moka a, obiara nyi n'ano, sɛ meboa a. Wo, wo nsa no Sɛ me bɛtumi kunu. ayi afiri ntoma no mu. Asɛ wobrɛ, wopɛ Me sɛ wode wo wo nsa no kunu, kasa. barima no kɔware ba a, panin no, yɛma no bokyea. Na ketewa no atena n'ase dabrɛ, nti n'ase no na ɛbɛbɔ akɔhoma ano ama wo anoa ama mo nso moadi. Nti no me tam a mewaree no baeɛ sɛ wowɔ sirem, me nso mewɔ ha, nti wobaeɛ no barima no anyɛ sɛ bi a wei noa ne deɛ wei noa ne deɛ, apart from sɛ bi a wɔn tuu wo a wokɔtenaa baabi a na me nso mete baabi no, nyɛ saa ne yɛn nyinaa yɛte fie no deɛ, yɛn nyinaa yɛnoa bom, yɛnoa bom nso me ara na menoa. Tie me ba, sesei nkɔmmɔ no wo deɛ de ne wokura no, wo ne no wɔ problem. Wayɛ ne ho ahuhuro ne awɔ. Deɛ ntia? Deɛ ɛno nti na mede aba no. Ne nyinaa ka ɔdi mu ntinka. Ɔdi mu deɛn? Ɛfiri sɛ Dabi dabi adeɛ dabi no. me ma wo ntoa so da. Ɔdi mu deɛ adeɛ. Ɔdi mu akɔtene me kora no ɔdi mu akɔtene. Mepɛ deɛ ɔdi kan kaeɛ no. Enti. Ɛnyɛ saa yɛbɛpɔn o. Mese wo ka adeɛ ɔdi mu deɛ. Mese ɔdi mu ntintinka. Ɔdi mu tintinka Facebook foɔ. Enti no, wonim sɛ adeɛ no, barima no reyɛ adeɛ no, w'ani tua o. Nipa no yɛ adeɛ no ahu sɛ ɛyɛ me na anka mempene a, me na ɔde yɛ me anka mempene. Nti nipa no tumi yɛ adeɛ koraa, wo koraa wobɛtumi abreki no sɛ adeɛ wei a woyɛ no, ɛntwa no kwan. Ne nyinaa kɔka ne ba, ne ba wɔ hɔ nnɛ, akwadaa no asɛe. Boamanfoɔ nyinaa, yɛse me na masɛe akwadaa no. Ama mo a mo mu di amanfoɔ retwu me a ne yɛ twa adapaa. Akora bɛn no no? Me kora ne ba no. Wo kora ba no wasɛe no? Me kora ba no, ɔmo se Adɛn me na na wasɛe masɛe no? Ah, me ntumi nhu nti ɔmo bɛba abɛkyerɛ me aseɛ deɛ nti a me na masɛe akwadaa no. Akwadaa no hyɛ aseɛ ɔmoro seven years. Me ne yɛ deɛ hu amanfoɔ nyinaa nim sɛ meyɛ deɛ hu amoako ɛɛ ɛɛ maase nsuo ntam me soa na pampam na mede kyima saa meyɛ anɔpa bɛyɛ awia yɛ anwummere. Ɛno ara na mede bɔ akɔhoma ma yɛn nyinaa yɛdi. Ɛnyɛ barima no tɔ da wɔnyaa ten cedi bɛtumi adu bosome koraa na ɔmaa yɛ ten cedi da. Menoa nkaate Felicia memma wo bi o, menoa nkaate a barima memma no bi anaa ne ba no memma no bi. Me ara na mebɔ akɔhoma wɔ fie hɔ. Moyɛ aware sɛ me na mebɔ akɔhoma. Biribi to wo barima no koraa na wokɔ a wotumi bɛka, wobɛgyina n'apampam saa ara ma mayi sika no ama wo. Edu ne tua a ɛsɛ wɔgye one cedi no wɔse ɛyi five cedi, wɔgye two cedi no wɔse ten cedi. Adɛn na wasɛe wo kora ne ba no? Deɛ nti a mentumi hu ɔbɛba abɛkyerɛ me deɛ nti seesei akwadaa no na ɔsɔre a 3000 na ɔde ma akwadaa no me nso metɔn deɛ huo kɔ akyi ma no. 3000 Ghana cedis anaasɛ 30 three cedis? pesewas 30 pesewas mɛhyia akwadaa no ɔkuta kenke na ɔkuta paano na ɔkuta kosua na ɔkuta mo na ɔhae sakre kobo kobo ma nkwadaa no tua ɛkɔ ba me nso mede to hɔ a ne yɛafa. Enti Felicia se wasɛe ne ba no? Wɔne wɔno se masɛe ne ba no. Me ba twɛn. Eh, Felicia. Hello. Hello. Ɛɛ, bi metie. Mɛnyɛ bi nyɛ bi na ɛka sɛ mede di ɔhemaa. Ɛ bi se wo ba abarimaa na efi bɛyɛ mfie nson no ɛna ɔhyɛ aseɛ wiawia sika na wode atene boaman kuro mu ne amoako nyinaa esrɛ mu nyinaa sɛ wɔno na asɛe wo ba no ma wadane korɔmfoɔ. Ɛyɛ nokorɛ saa? Ɛna wɔkasa tie wɔkasa a me mentumi nka sɛ daabi ɔno stress no a ne me ne no wɔ no. Ɔka kyerɛɛ me sɛ, da biara ɔba a, ɔse ne sika ayera, da biara ne sika ayera. Ɛnti da koro na ɔbaeɛ na ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔkɔ sukuu mu na nkwadaa no sɛ me ba no totɔ aduane di. So ɔtotɔ aduane di saa no nti ɔno ne sika no. Ama sɛ o ɔkɔ a me ma no sika, ɔpapa so ma no sika. Nti me de menyi ndi sɛ ɔna afa. Ɛna da biara saa na ɛkɔ so. Nti saa na ɛkɔ so no na ɔsɛ ɔno nso so wɔresusu wɔresu sɛ deɛ ɔfa ne sika no wɔnyɛ dɛ nsuo no ne ayi ɔno wɔambɔ nsuo din mpo ɔsɛ kuro no bi kuro mu hɔ ne sei ne sei ɛna wɔrekeka. Bi hwan na hwan na ɛkaa sɛ nsuo bi nyɛ sei sei ne sei na woka no? Wose. Hwan na woka sɛ ɔkaa sɛ nsuo bi nyɛ sei ne sei? Me kora no. Kora no na sɛ ɔbɔ ɔbɔ wo ba no dua anaa? Wɔmmɔɔ no dua. Ok, toa so ɛ. Wɔmmɔɔ no dua. Nti ɔkaa saa no na yɛse yoo. Nti seesei yoo no last bi na ɔbɛtoo no, ɔbaa fie hɔ na ɔsɛ akwadaa no asan ayɛ sei. Saa da no na ɔboo no kama atwe no de kɔɔ police station. Ɛna wɔka kyerɛɛ no sɛ akwadaa no sua nti wɔntumi mfa no nsi nti wɔmfa no nsan mbra fie. Na ɔde no baeɛ. Mewɔ fie. Mary mankasa akwadaa no na ɔkɔfaaeɛ. Nti mentumi nka sɛ ebi a sei. Nti ɛwɔ mu ara efire ɛna yɛkɔɔ baabi na wɔka kyerɛɛ no sɛ akwadaa no akɔfa obi biribi na nnipa korɔ akasakasa. O, ɛ, bie, baabi a wokyerɛ mu kɔ no, ɛ, ɛkɔ akyiri. Wo kora yi, wɔse, woaka na wode atɛnnie ɛserɛ mu nyinaa sɛ ɔno na asɛe wo ba no ma wo ba no, wo ba no ɔyɛ korɔmfoɔ? Mpakyɛw, ɛyɛ saa, nti ɔyɛ obi deɛ a wɔfa. Ɔyɛ armed robber ɔyɛ armed robber nɔkorɛ da hɔ a na waka na ɔba ka na ɔmo ɔwɔ wɔ favour wo ba no a ka nɔkorɛ no no yɛn favour no ɛngyina hɔ nka no ɛnka nkontompo wonim sɛ ɛnɛ wosu na wonim sɛ woyɛ me Felicia wohu sɛ ɛnɛ wosu Ɛnɛ wo su o, wo wonim na wonim sɛ woyɛ me. Mekɔkaa wo ne wo wo kunu de kosua, mese mahyia akwadaa no o, okuta kente, okuta kosua, okuta mo, okuta ɛyi sakere gye kobo kobo, na ɔmanfoɔ kɔ aba ase ba na nwura atua ka. Da bia me sika ayera, mekɔka wo wo firihyia koraa, wo na wo wo na da bia wo na wowɔ sika, da bia wo na wo sika yera. Bɔ dua o, bɔ dua, bɔ dua. Ɛnyɛ nokorɛ akwadaa no ntumi mfa, ne wɔ okunu gyina hɔ, ɛyɛ koraa twee. Kora na metwe a kora mentumi mfa bie kora twe kora wotwe kora wobɛwu wobɛhunu a wobɛhunu adeɛ akyɛ wɔ me kora wobɛhunu adeɛ akyɛ wɔ wo sɛ akora na afa wobɔ deɛ ɔbɛkum wo ma nkum me me ba me ba to bo moka na monka bisa no Felicia me boa. Seesei no ɔno waka saa no wabusa no sɛ ɔno ɔbaeɛ a yɛkaeɛ a ɔse nte saa no a yɛbɛbɛ yɛbɛkɔ bia yɛnkɔ no busa no sɛ akyiri ayi mfeɛ mmienu anaa mmiɛnsa no Masan abɔ no din sɛ, anaa wasan ate me din sɛ obi se me mete sei ana? Me, me, me foforɔ baeɛ, bosome mmiɛnsa koraa mmaeɛ. Me baa serem koraa mpo no, Sule wɔ hɔ, ɛɛ, Alec wɔ hɔ. Me baa, wɔafrɛ me atena ase sɛ, mo se mokɔɔ baabi, yɛse me na meyɛ akwadaa na akwadaa no asɛeɛ, nti mo baa me akɔdane nnua, menkɔbusa akɔmfoɔ no sɛ wɔbɛgye sɛn na monkɔdane dua no. Tobo, ma no nyi ano. Bi, ɛɛ, Felicia. Na. Na wo kora yi, wo kora no no, ɔse berɛ a mo kunu te aseɛ no, wo ne wo kunu mmienu nyinaa tumi ka bom sɛ ɔno na anya ne ho, wo ba no yɛ bɔne koraa na ɔka kyerɛ wo koraa na ɔgyina wo ba no akyi. Ɛhɔ na mepɛ nkyerɛmu no atie. Na moafa kosua sɛ wɔnye mmɔ dua. Mepaakyɛw o, wɔmmoa Me. Akwadaa no a ɔwɔ hɔ no, akwadaa no tumi kɔfa phone wɔ abɔnten, ɔbaa no a wɔayi chip no. Na wɔn de wɔn fon a wɔn kye kura kyerɛ mu na wɔn yi. Akora no akora no a wɔhyɛ bagodo no sista abena kyiri kurom wo kunu ada wusu wonim baabi a wɔnim ne nama fra no wɔsɛ maboa akora no a wɔboa me me nsa akora no afa wɔn sɛ meboa abla adwumni na ɔhɔ yɛ madanseni wɔsɛ me mmɔ dua no mkɔ meyɛ dɛm a ɛsɛtu kɔtɔ kɔtɔ ba mɛbɔ dua. Tobo tobo meba Felicia. I want problems always. Hello. Feli. Ah, metie o, madam. Sɛdeɛ wosi me frɛ ɔsenam, Felicia ɔsenam, wasɛ ɔse wo ba no atumi kɔwia phone na wo ne wo kunu nyinaa moagye phone no na moayi chip no awe na moagye phone no a mo use na moyɛ abahyɛ bɔne saa. Ɔse yɛyɛ agye akwadaa no akɔfa phone aba na yɛyɛ agye. Ae. Ne yɛyɛ ayi chip no. Na adeɛ hɔ a metɔn ɔmo hwie anwa no ne yɛde agu toa mu ne yɛde agu ne deɛ ne ɔde yi nso mekaa wɔ sɛ meboa wɔ na ma mese ntɛm wɔ sɛ mekɔ sɛ makɔgye obi awale awale ɛsɛ ataa n'ani me nkumafoɔ kora bi te nkura sɛ an ada ne mabɛgye obi awale awale a mesa ataa wɔn ani na deɛ nso na mebɔ akɔhoma anɔpa anwummerɛ ma mo di mesa de toa na akora no afa mekɔka wo ne wo kunu sɛ metwe koraa Me me boa ka kyɛm sɛ me boa. Felicia oni pepa yɛ kye o. Me boa ka kyɛm sɛ me boa Felicia. Wo de ma kɔ sɛ wo de ma nna so nyinaa sɛ me na ma sɛ wo ba. Me kɔ yɛ wɔn ka kyerɛ me fisika na me ka kyerɛ sule sɛ. Sɛ wɔn sɛ yi na ayi wo bɛ te mic. Sɛ mo sɛ yɛ mmea deɛ a me ba ma tɔ me ma kɔ atɔ me ntoos me ntumi nya ama kɔ de ma ne nsɛe. Me ba Kumasi me ba tɔn yɛ yɛ mɛsa aforo kaa ba baabi a ɔkɔ duru yɛ a yɛ kaa sɛ me ɛna ma sɛe akwadaa no. Yɛnkɔ hɔnom. Yɛkɔduru ne yɛka sɛ yɛ me a, kwan a mɛfa a mɛsa akwadaa no yadeɛ neɛ monhwɛ me. Sɛ yɛkɔduru ne yɛka sɛ nyɛ me adeɛ a, wobɛdware me ne fee no a wagu me no ne me sika a wafa firi day one akwadaa no 17 years ɔfiri sɛ na ɔbɛtumi aboa akwadaa no na ɔbɛtumi atea nkwadaa no mekaa mo sɛ kora twe ɛnɛ wahu sɛ wosu wodeɛ bɛtoa me ama boamanfoɔ ne sremfoɔ ɛtɔ me sɛ me na masɛ wo ba no me ba me ba me ba no wafie me ba no wafie no me ba no kɔfa Pii koraa ba mebisa wɔn sɛ wɔn anya ne hene? Ɛnyɛ me na mede maa me ba no o. Nti menim sɛ akwadaa no nni sika. Makɔhu sɛ maba na akwadaa de samina abɛto hɔ, mɛbisa sɛ ɔkɔnyaa ne hene? Nti ebia meyɛ me ba no a na na wɔhunu. Na wɔhunu me kɔ afuom na me ba nketenkete no wɔdi m'akyi na nsuo boro me na mafu me ba hyɛ m'akyi na mafu di kan na agya so me bɛba na mada na mabɛnoa ama moadi. Menkɔ dan mu ne asa afa. Menkɔ kaa mo se kora. Nya aboterɛ. Mo se kora na menkɔ kaa mo adi kosua sɛ de bɔ dua bɔ dua bɛ kum wo mma na nkum me ba. Na kyerɛ sɛ me me ba no na nyɛ Charles ba anaa wo ba no nkoa na ɔyɛ Charles ba. Tobo. Ɛnɛ koraa na sɛ wo sɛ me wo nka nɔkorɛ. Nyia no tobo tobo. Felicia. Na. Felicia, sɛ woannya nam nam no na woampɛ asɛm papa bi anka a, asɛmmisa a mebisa wo yi, wo kwan, wɔabɔ wo kwaadu bebree tie. Deɛ ɛdi kan, yi wei ano, Berɛ bɛn na wo ba no kɔfaa fon na ɔde baeɛ na wo ne wo kunu nyinaa mogyee fon no? Monim sɛ ɛyɛ korɔ no deɛ na mogyeeɛ? Sɛ saa fon no a wɔreka no, me mennim hɔ fon no biribiara sɛ akwadaa no akɔfa fon aba na yɛyɛ agye fon no ayi chip ato hɔ na yɛyɛ agye Yɛyi phone na yɛ yɛyi so na yɛ menim hɔ hwee ɔno ne sika no deɛ me mentumi nka sɛ ne wɔmfa Nsu anaa na ɔno woyi me nsu. deɛ na ne wɔfa ɛna phone no a wɔde ka ho no Wɔn ɛne mo me hwee ba ma woyi nsu anaa woyi nsu. metee saa asɛm no ɛne na metee Ɛno saa na asɛm mebisa no wo na mebisa wo question. Wɔn mo ne sam na nkwa ne sesa ba ma woyi nsu anaa woyi nsu. ama ma use phone no Na woyi Wo na mepɛ nɔkorɛ no me wo kunu koraa frɛ Asetu wo sɛ Asetu nka sɛ wɔno na afa. Dabi wo bisa baako ama no nya no eh Felicia. Ma me wo waka ma me nso me nkan. Eh one one na emu ada hɔ yɛn kɔ. Waka wo deɛ me nso na wama mo nso aka na sɛ sɛ wo wo ma me nka bi mɛyɛ. Felicia mpakyɛw kasa yɛ tie o. Na sika no a wɔka no wo deɛ me mentumi nka sɛ ɛnyɛ akwadaa no na ɛfa akwadaa no wɔfa ɔde kɔ sukuu no. Nti ɔka se yɛkaa se ɛnyɛ akwadaa na ɛfa a, ɛyɛ nɔkorɛ. Me mentumi nka sɛ menkaa saa da. Maka. Nti Okay, ɔsam no ne okay. ɛboro Enti so no. wofaa kosua de hyɛɛ Bii nsam sɛ wɔnye mmɔ dua, na ɔbɔ dua a, ɔno ne mma na ɛbɛwu, wo mma no deɛ, ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛwu. Okuu no no. Bii se me mma fa kosua hyɛ ne nsam sɛ wɔmfa mmɔ dua a, meka Ne ne mma no, na ankum ɔno ne ba. Okay, to. Se me mma de kosua ma Bii sɛ Wɔnyɛ dɛ wɔmfa mbɔ akwadaa no dua a, adeɛ nkyɛ me. Ewura ayi Jibrina wɔ hɔ Jibrina wu yɛ. Tobo. Abira wɔ hɔ abira na di kosua wo si bi bɔ dua bɔ dua bɔ dua da bia wo nkoa na wo sika ayera wo nkoa na wo sika. Da ewu bia. bɛyɛ naawɔtwe na nwura mma fie. Ante Kwadu yɛ m'adanseni. Ante Kwadu ba ɔte Charles ye, mehuu akwadaa no wɔ kwan mu, watɔ nwura no mu. Naawɔtwe na montumi nkɔpepɛɛ no. Wo se maboa akwadaa no, da no na mehyiaa Sista Abena deɛ ɔyɛ dɔkono wɔ Nkyirikurom, me kunu Agya Wusu, me ne no nyɛɛ daa Tie bo mmoako. hwɛ tie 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 wo deɛ ma Felicia nso nka ne deɛ no ɔka no ɔka wie a na e wo nso deɛ wowɔ no wabisa no wate maseɛ Mate. yɛnkɔ no bɔkɔɔ ɛ ɛ Felicia. Deɛ ɔbaa bi ama ne kasaawa nyinaa ne sɛ ɔrebisa wo sɛ afei deɛ woresu saa time no na wo ba no wobɛtumi atea no na sɛe a moresɛe ne din sɛ ɔno na asɛe wo ba no ɛhɔ no na mepɛ sɛ woba hwan na mo ɛhefa na wokɔkaeɛ sɛ Felicia ɛ ɛ bi asɛe wo ba? Sɛ ɔse mekaa no wɔ ha anaa? Wɔse serem kyerɛ no baabi ɔkaa no. Aha nyinaa waka akyerɛ mo nyinaa dawuro me firi serem na baeɛ wei na ɛbɛhu me a memfa no nkɔ ne yɛnka wei na ɛbɛhu me a memfa no nkɔ ne yɛnka me kunu panin da so te serem hɔ seesei a me Hwan kunu yɛ pɔtee na ɔbɔɔ wɔn amaneɛ sɛ bi ɛɛ Felicia aka akyerɛ? Ɛnyɛ nipa baako o wɔn a wɔgye tom seesei a meyɛɛ kɔɔ koraa mewie a mete anim hɔ no sɛ mobɛhu a na meda hɔ kɔɔl aba seesei a wɔka sɛ medi bem sɛ me metwe na wɔn hu nɔkorɛ no na manka ama afidie man nyinaa obiara hunu a Mawu nna koraa yɛbɛka sɛ me na masɛe ne ba no firi sɛ watɔn me yɛmpa m'anim o Ɛyɛ. Wokɔɔ yɛ a ne yɛtene yɛn nsa. To bo. Felicia. Sister. Yi w'ano o. Ah, me tie. Ɛhe na wokɔ sɛe ne din sɛ wasɛe wo ba? Deɛn na ɔde asɛe akɔdaa no? Ma yɛnhunu. Me me mennim deɛ ɔde sɛe akwadaa no. Me me te hɔ no, mentumi nka sɛ ebia merekɔ bosom hɔ anaa merekɔ sukuu. Ka sɛ wasɛe wo ba no, woaka no baabi? Ɛsere mu o. Ɛna ɛkɔɔ baabi na wɔka kyerɛɛ no sɛ wafa obi sika. Ɛna me sɛ ɛyɛ nɔkorɛ. Wɔn sɛ ɔfa obi sika deɛ mentumi nnye nni. Mentumi nka sɛ ebi a akwadaa no wɔmfa obi sika. Na me me ne me kora no wɔ. Nti me kora sika ɛna na ɔtaa fa. Nti ɛte saa deɛ ɛna gye sɛ yɛyɛ dɛ yɛbusa. Na me de mehu sɛ wakɔfa sika baabi de aba. Nti me kora sika no deɛ da biara ne me kora ka sɛ ne sika ayera ne sika ayera. Ne wɔresu. Ɛna nipa korɔ ka sɛ, su de wɔasu paa, nso wɔmmɔ odua. Ne yɛse yoo. Ɛna Enti na ɛbaeɛ. kyerɛ sɛ, me ba, bɛyi, me ba bi, na kyerɛ sɛ ɛhɔ no, yɛammɔ wo kora din sɛ wo kora no na asɛe wo ba no, nyɛ saa? Me, me, obiara nka sɛ ɔno na asɛe me ba. Me na mekaa sɛ ɔno ne sika ɛna na akwadaa no refa. Na mo nso wɔfa obi sika ne nipa korɔ akasa. Ne sidi a, ebia me kora ne sika no a wɔfae no, me de, mennim. Saa na wɔbɛka akyerɛ me, saa na mekaeɛ. So bi tie deɛ woreka yi? Ewiase nyinaa retie. Ɛhefa na wokɔteeɛ na menyɛ me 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 mensane asɛm wɔ mu? Mese maame, ɛnyɛ bisa na. Ɛserɛ mu na he biom? Boa man, mese boa manfoɔ nyinaa sɛ mo nso mokɔ asɔre Na sɛ nokorɛ da adi na mopɛ sɛ mohunu asɛm no mu nyinaa mfenkyem a, obiara nyi n'ano na yɛnhunu asɛm no nokorɛ baabi a ɛda. Ɛntwa to so, ɛyɛ. Ɛyɛ o. Ɛyɛ adeɛ a monyɛeɛ. Me Felicia anyi mayɛ. Felicia anna m'ase. Okunu anna m'ase. Abusua anna m'ase. Monyɛ obiara anna n'ase bio mu da. Monyɛ obiara. Me na mebɔ akɔnhoma no mu adeɛ o. Akora hyɛ m'akyi. Awoɔ ka me na wo ne wo kunu. Wo sɔre kɔ dɔkta yɛ deɛ yɛkɔ o yɛkɔ da na ma da na me nkoa na me de me baage akɔ dɔkta na ma kɔ akɔ wo na ɔkyekyere sika to sɛ me ba me ba bɛ yie no nkɔ akɔ yi me ho no na ma no ma fa ɛyɛ tobo ɛkɔ kaa mo sɛ me twe kora tobo bɛɛ ma nyim wa mo boso me nkura fo foforo akɔ bi ma me gya akɔ ma kora wa ma me bi tobo me kɔ kaa na nim sɛ wo yɛ na nim sɛ yɛ wo dɛ. Sesei barima yi mu sɛ wɔ wafiri mu, ɛnyɛ saa? Ɛ abusua, de deɛ ɛ asɛm no nyinaa te ama wɔ bɛɛ yi firii no, wei wayi no bepɔ so nti kaa no reba bababababa, meto no kyɔɔko koraa ɛnyɛ yie. Ne nyinaa ne sɛ barima a wɔne no aware na ɔ ɔbarima no ka kyerɛɛ no sɛ ɔno ɔnni yere, ɔno ara na ɔrebɛware no, but barima no bɛfaa no kɔɔ no ɔkɔtoo sɛ barima no ne Felicia yi wɔ hɔ. Awadeɛ no ase no, wɔse barima no bɔ no akɔnhoma seven cedis a na wasan de ahyɛdeɛ aka ho sɛ seven cedis a mede ama wo no, noa na ɛne wo kora no nyɛ dɛn? Ɛnnidi, ɛne wo kora no ba, ɛne wo nso wo mma. Na kyerɛ sɛ ɔbaa yi firi ne ne n'abɔsoɔ mu na na ɛbɔ akɔnhoma, yaw no a wɔrekyerɛ mu no, ɛhɔ na ɛfiri o. Ne nyinaa mu, ɔnyinsɛn no ɔkɔ awoɔ so a, na Felicia a wɔgyina ahoma yi so yi, wɔne okunu no aka akyerɛ no sɛ, sɛ woamfrɛ obi amma no ammɛfo wo ankɔ a, ɛdeɛ yɛrekɔ o. Wɔn koraa deɛ, Wɔkɔda. wɔn deɛ wɔhyɛ dan mu, wɔbue mpoma na wɔayɛ sei na wɔhwɛ me. Na no. me Sɛ nkɔntɔ wawa. nkɔyɛ de yɛkɔda o, yɛkɔda. Okay. Me mma no nketenkete no ɔmo da dɛm. Tobo, tobo. Wode ma menkyerɛ mu. Sɛ ɛno ara na mekyerɛ mu yi. Wahu? Enti sesei barima no afiri mu. Na wɔfiri mu no, abarimaa a wɔreka ne ho asɛm yi yɛ Felicia ba. Saa berɛ no a na abarimaa no sua bɛyɛ 7 years no, na ɔtaa fa maame yi sika. Ɛno mu na wɔbɛka sɛ abahyɛ bɔne na Felicia ahyɛ ne ba no, firi sɛ na ɔkɔwia fon koraa de ba wɔ berɛ a na ne kunu no te aseɛ. Mepɛ sɛ wote asɛm no ase. Ɛkɔwia fon de ba wɔ berɛ a Felicia yi ɔnka ho hwee. Ɔno ara ne deɛ a wɔtɔn, n'anwa ne ne ngo a ɔde yɛ aduane no, abarimaa no tumi bɛhwie de brɛ Felicia a ɔwɔ ahoma yi so, ne nyinaa wanka ho hwee. Afei no, akwadaa no anyini abɛyɛ akwadaa bɔne sɛdeɛ ɔka ho sɛ ɔyɛ amrɔba. Mennim amrɔba no baabi a ɔyɛ no deɛ, nanso Felicia yi abobɔ amaneɛ sɛ wo na na ɔsua no na ade korɔ no reto ne so nti sɛ akwadaa no asɛe deɛ a, ɛnneɛ ɛyɛ wo a. Nkɔmmɔ no, ɛnni o. Asantefoɔ a mowɔ ntam hɔfoɔ nyinaa. Tobo, makyerɛ makyerɛ mawie. Meba. Felicia. Feli. Sister. Seesei no, baabi a wɔbɛn wɔpɛ sɛ ne ho san wɔ Boaman kurom ne esrɛ mu nyinaa ne sɛ wobɛma wiase nyinaa ahu sɛ wonkaa no baabiara da sɛ wo ba no, ɔno na asɛe no na ɔ ne ho nsan. Te sɛ asɛm wei kɔmpa a ebia san akɔ kuru aba kɔmpɔ mu te aseɛ. Asɛm a yɛkaeɛ ɛnyɛ nnɛ. Ɛnyɛ nnɛ no God ɛna have asɛm no mercy upon yɛtwa us. so. Me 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 nsa nka nkyerɛ obi sɛ dua yɛ sei, dua yɛ sei. Ɛna ɛna ɛnne yi ara na mesan hu sɛ wɔsan pie asɛm wei kɔmpɔ no ayɛ me nwanwa koraa. Ɛɛ, efisɛ ɔse wɔnam baabi a ne yɛbɔ ne soboɔ sɛ ne koraba, ɔno na asɛe no, ɛnom ne adeɛ. Ɛhɔ ara kakra na mepɛ sɛ wosae ne ho wɔ afidikɛseɛ yi so. Felicia koraa di akyi yi a mese mako yi a mekɔtɔe a wɔɔka yi, meduru hɔ na m'adamfo bi kɔɔ sɛ, Maame, me deɛ mesrɛ wo sɛ wo na wasɛe akwadaa no, gyae, gyae akwadaa no ma ne ho ntɔ no. Na wɔn ho na na wɔbɔ no ansɔn sɛ, Ka kyerɛ w'adamfo no se wɔngyae Felicia ba no, adɛn nti na obiara wo baako pɛ na wopɛ sɛ wosɛe ne mma na wo deɛ wopɛ sɛ wo mma nni di yie? Adɛn nti na wɔnka nkyerɛ nkyerɛ ne? Ɛdeɛn pɔtee na akwadaa korɔ no a woka n'asɛm no mma nnipa nyina hu sɛ wasɛe? Me sister sɛ ɔyɛ arm robber motor nyinaa ɔmo tumi kɔ gyina kwan mu gyegye amanfoɔ Hey! nti ɔmo kɔ sesa ɔkokɔ na kɔ agu ɔmo kɔ yi sika na ɔmo bɛba ɔmo bɛba abɛbu dan ni ayi akɔ me me ba yɛ maame ne ka kyerɛ me sɛ sɛ me nim na sɛ yɛsɛ ɔmo bu ne kun a ɔmo nfa me ho nkyɛ me akwadaa no bɛ pie so hɔ nom sɛ me me nsu ma akwadaa no na me nsu ma firihyia Afei na mate me nsu ma firihyia o ɛfiri sɛ akwadaa no no ɔnim nyansa me deɛ maa maa dwene mu sɛ na akwadaa no nim nyansa. Enti ɛsɛ deɛ watwa sa no ɔnim sɛ n'akyi akyea. Menim sɛ akwadaa no sua no ɔnim nyansa. Mo na na ɛyɛ sɛ motene akwadaa no, na me no meka a, mo nso moaka me ahyɛ, na mode me ato ama wiase mma nyinaa sɛ me na menyɛ. Yɛ sɛ nkwadaa no wɔ bɛyɛ 27 sɛ 30 years. Me ba, to bo, to bo. Maame, enti me koraa me, me, meka kyerɛ akwadaa no na meka kyerɛ me kunu panin sɛ meba, ɛna wɔfrɛ wo tena ase na wo sɛ nipa baako pɛ na woka kyerɛ no na me sɛ Me me mfrɛ me papa. Lucia na ɛkae. Ae, meka kyerɛɛ me kunu kumaa no sɛ wɔnka nkyerɛ me na merekɔ aba ne yɛbɛsi nkonnwa na baabi a mekɔsɛe akwadaa no a wɔne me nam a wɔbɔ manson no na wɔnyi me wɔnyi me baabi a wɔkɔɛ a yɛsɛ me a no me deɛ mensuro ɛka no nyinaa mɛfa. Sɛ yɛkɔduru na yɛ me a na yɛbɛfa ne ba no ho bɛtɔ no me deɛ megye tom. Sɛ yɛkɔduru so na anyɛ me a wɔbɛdwane me. Wɔn bɛbusa wo, wɔn bɛbusa wo na wɔse, Nipa baako na wo deɛ woka kyerɛ no, wɔn koraa ka kyerɛ wo sɛ, Nipa baako, da bia me, me, me papa mo bɔɔ fie, ɔkɔ boro 3 times. Me ba tobo, tobo. Eh, Felicia. Madam. Deɛ ɔkae, wɔse, berɛ a wo kunu ketewa no ba bɛbisaa woɔ no, woka kyerɛɛ wɔn sɛ nipa baako pɛ na waka asɛm no akyerɛ no, ɛyɛ hwan a? Wɔse me, me, meka kyerɛ no sɛ nipa, nipa baako pɛ na maka kyerɛ. Ae. Sɛ wayɛ dɛn? Sɛ wobɔɔ no amaneɛ sɛ ɔbɛwo wasɛe wo ba no, wo ba no wɔyɛ anworɔba? Me ba no deɛ ɔnyɛ anworɔba. Korɔmfoɔ. Wɔn sɛ anworɔba yɛ nipa a obetumi akɔwia ade kɛseɛ. Tobo, mese ɔyɛ korɔmfoɔ, me ba Tobo. Ɛna wɔɔfa. Wɔyɛ korɔmfoɔ, ɔwia mpɔnkye nom ne adeɛ sɛdeɛ eh, bi ɛɛka yi. Felicia. Hello. Hello. Mese wo ba no wɔyɛ korɔmfoɔ, deɛn na ɛma wo nso wogye di sɛ wo ba no asɛe? Na hwan na wokɔbɔɔ no amaneɛ a ɔyɛ nipa baako pɛ a wose woaka asɛm no akyerɛ no, ɛyɛ hwan a? Ɔse me kunu ketewa bɛbusa me se ɔhwan na mekɔbɔɔ no amaneɛ a meka kyerɛ no sɛ nipa baako na mabɔ no amaneɛ. Twi na meka yi. Santase yɛn ara na woteɛ. Woyɛ aduane, Asante kasa wote paa. Meka bi a na woasan asi akyire abisa foforɔ. Mese, ɔse, asɛm no baeɛ no, wo kunu ketewa, wɔnom de kɔsii n'anim ma wɔn baa wo nkyɛn bɛbisaa wo sɛ hwan na waka akyerɛ no sɛ bi asɛe wo ba no na ɔno ne mma deɛ wayɛ wɔn yie na wo se o, ɛyɛ nipa baako pɛ ɛna wobɔɔ no amaneɛ na mebisa sɛ ɛyɛ hwan a? Hmm, ɛyɛ asɛm paa ne asɛm wei o. Ei. Ɛni akyinnye o. Adeɛ no, mo, ɛnyɛ saa na yɛdeɛ na mofrɛ me sɛ moba me akɔda ne dua na me maboro nkoraa ne dua. Menkɔbusa sɛ kɔ ɛkɔmfoɔ sɛ deɛ ɔbɛgye sɛn na mommra ne yɛnkɔda na monkaeɛ. Mo ara na mofrɛ nsrɛ mu hɔ ɛbɔɔ me amaneɛ sɛ mo se me yɛse me na maboro nnua nti menkɔbusa no meka kyerɛ mo sɛ menni time. Mo na ahia mo no, mo paa mommra na mommɛtene. Ɛyɛ fie no nti a, na nam sɛ mɛfrɛ me papa mo sɛ, na meka da biara Sɛ mama no woka asu no saa. tenteenten a, bisa no point point sɛ, Ɛ, asɛm yi a woreka yi, moasi ho nkonnwa anaa Felicia tem bi? Yɛ, mese ɛboro bɛyɛ four times, ɔno ahu sɛ ɔmo mpa makyɛw na meka a, na ɔmo nnim, afei deɛ ɔmo ahu sɛ ɛyɛ nokorɛ. Ok. Felicia, moasi nkonnwa wɔ asɛm wei ho? Asɛm wei a wɔka no, wɔn, asa asɛm wei a wɔka no, esirem. Ɔno ara kɔfaa ne pap ne ɔpapa no baae, ɛnna yɛatena ha aka asɛm no, na asɛm de ne nsɛm kɔ, ɛnna yɛtwaa so. Hɔ no, mokaa no sɛn ɛnna ɛmaa asɛm de n'asɛm kɔeɛ? Yɛkaeɛ sɛ, ɔmo, yɛka kyerɛɛ no sɛ, ɔno kɔmpɔ no kɔfrɛɛ ɔmo sɛ, Ɛyɛ nɔkorɛ sɛ me maka akyerɛ no sɛ ɔno na asɛe me ba no? Ɛnna papafoɔ no baae, ɛnna meka kyerɛɛ no sɛ, Me menkaa sɛ woasɛe me ba. Menhuu sɛ woasɛe akwadaa no. Akwadaa no deɛ, wɔrefa wo nneɛma. Nti wɔrefa wo nneɛma no, nna wokaeɛ. Nti wokaeɛ no, obi na ɛkaa sɛ wakɔ baabi na yɛsee wafa ɔmaame ketewa adeɛ na wɔyɛ ayi. Ɔkaa samama no. Ampa, wo papa mo baeɛ a mo yɛkaeɛ no, woma wɔn kɔsaa nsuo baeɛ. Ɛna wotu nsuo no guiɛ. Sɛ woaka asɛm no o, woanka o, woapuru agu asam biara de ne sampɔ. Ao, me kunu fie no o, ɛna yɛtenaa hɔ kaa saa asɛm no. Wotenaa ase kae ɛdi bɛyɛ sɛn? Yɛtenaa hɔ kaa saa, na ɛyɛ a me mentumi nkyɛke afe no, akyɛ paa. Ntwa ne ti ase, wonyinaa baabiara nkaa sɛ bii wɔsɛe wo mma. Samuel kɔmpɔ me meka sɛ me me menka akwadaa sɛ obi no a wɔte hɔ no bii nte asɛm ase. Bi bɛka sɛ maka asɛm, me nso menka asɛm no. Ɔse me masan akɔka akyerɛ obi sesei ne se me me damfo no wɔ Asilem. Ɛna mekɔɔ baabi na wɔn sesei ne se ɛna mebaeɛ ɛna meka kyerɛ me damfo no sɛ wei kɔmpa a wokɔ a wɔn se wafa obi deɛ na nipa kora aka asɛm akyerɛ no a ɛda so di akwadaa no a akwadaa no nkɔfa ade papa a ade bɔne nko a wɔrefa no. Ɛ seesei no Ɛ ɛ ɛ ɛ Felicia, asɛm wei wahu, yɛntwa no ti a, yɛafidie ɛkɔ akyiri paa, ɛdɔm nyinaa ɛhwɛ. San wo ho, sɛ menkaa biribiara saa, enti me kora bi, barima yi koraa ne ɛwa no, barima no wafiri mu, menkaa hwee nti asɛm mfa n'asɛm nkɔ, na ɛnkɔda deɛn? Ɛ? Sɛ ɛno na meka no. Ɛha nti twa me tia ma me sɛ ma bii nte ne ho ase sɛ bi menkaa no baabiara da sɛ bi a obi fa ho sɛ wɔreka biribi akyerɛ wo a deɛ wopɛ no yɛ no na mmom ɛmfiri me hɔ na asɛm no nkɔda din. Mate. Metie o, Adaroma. Nti ɛsam no me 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 danfo no ɛna me kɔ bɔɔ no ma ne sɛ makɔ baabi na ɔmo se sei ne sei nti Abɛyɛ me a dii ebia diisɛm no nti ayɛ sɛ dii no ara na yɛbɛfrɛ no na yɛpa no kyɛw na ɛyɛ saa a asam de ne sam kɔ na me me damfo no se yoo ɛna ɔyɛɛ dɛn ɔkɔɔɛ ɛna me se mebaa fie asɛm a mekaeɛ Felicia, nie. Deɛ woka kyerɛɛ w'adamfo no, na yɛn yɛnni hɔ. Ɛnnɛ yɛ nnɛ, ɛyɛ da foforɔ, asɛm no asan aba ha. Deɛ woka kyerɛɛ w'adamfo no na mekyerɛ wo sɛ, ka no foforɔ na san wo ho sɛ womfa nto bi so sɛ wɔresɛe wo ba, na boamanfoɔ a ɛrehwɛ yɛn nyinaa nte sɛ, oh, Felicia koraa sɛɛ wɔnkaa hwee. Na sɛ obi foforɔ si akyire ka kyerɛ bi a, bi bɛtumi abɔ no a wabɔ no, deɛ wɔpɛ sɛ wɔde no gyina mmara anim no, na wɔde no agyina mu, na asɛm de n'asɛm kɔ. Ma, mate. Nti ɛno na meretie wo bi Tobo, ɛno na meretie wo yi. Nti mpo mɛka akyerɛ wɔn, mɛfrɛ wɔn aka akyerɛ wɔn, na bɔ wɔn akɔn de. Honam mu te sɛn? Ɛno a na wo nnayɛɛ mu te sɛn? Adom bi abɔ adom so ama ɛnnɛ yi yɛte ase ma mogya di yɛn mu afurusane a, na deɛ yɛka nyinaa ne sɛ, Owura, yɛda wo ase wɔ nea woayɛ de ama yɛn no ho. Ɛba bosome no ne da ɛtɔ so 24 wɔ afe 2025 mu ne nnɛ da yi, na mema w'akwaaba mmra Nhyira 104.5 dwumadie no yɛato din Ɔbra na woagye aso sɛ ɛno ne deɛ w'ankasa woabɔ, na wohyɛ wo berɛ no a, sima no du na abɔ apa awia dɔnko ho. Ɛno nti yɛaba yi no, yɛda mu live, mepakyɛw, ɛwɔ Facebook, Facebook no, ɛyɛ Nhyira 104.5, abusuafoɔ, Facebook abusuafoɔ no nyinaa, mema mo akwaaba, na class captain, compound prefect, eh, ɛnnɛ names of talkatives no deɛ, mepamakyɛw paa, mommɔ mmɔden ara na montwerɛtwerɛ no, yɛbɛmake ama biribiara ayɛ yie, kyɛ ma no nso obi so. YouTube no nso so, ɛyɛ Nhyira TV. Wobɔ mmɔden ara na woduru YouTube bɔ Nhyira TV a, ɛbɛba. Yɛwɔ Annex, ɛno yɛ Nhyira eh, 104.5 FM Extra on Facebook. Enti yɛato apete baabiara. Wobɔ mmɔden ara na woduru hɔnom a, Yɛbɛ eh dwumadie no wo nso wobɛtumi aba abɛka ho ama biribiara akɔ yie paa. Mewɔ asɛm kakra bi a mede rema wo na wode abɔ wo kotokuo ano firi sɛ yɛba ne ama wo nsɛm no a na kyerɛ sɛ yɛanka hwee koraa. Na asɛm a mede rema wo nyinaa ne sɛ sometimes we need hard days to know who is family, who is a friend. Who is a partner and who is a passenger most importantly who is a snake in our lives Pakyɛ ɔbrɔfo no wa but ɛwɔ nkyerɛaseɛ Deɛ maka yi nyinaa ne sɛ tɔ mmerɛ bi a ɛsɛ sɛ haw ne amaneɛ bi ba ɛsɛ sɛ ahokyerɛ no ba ɛsɛ sɛ ntɔkwa no tumi si wɔ awadeɛ no mu na wohunu ɔbaa koro a woakɔfa no no wohunu barima koro a wo ne no rebɔ bra no ɛtɔ mmerɛ bi a ɛsɛ yɛtumi yi w'adi firi adwuma no mu ma ahokyerɛ ba na wohwɛ wɔnom a wɔnom ayɛ nnamfoɔ wɔ wo nkyɛn no Yɛnhwɛ sɛ wɔbɛtena anaa. Ɛtɔ mmere bi a, deɛ wɔse wɔyɛ yɔnko berɛboɔ paa a wɔne wo bɔ kosua tafere no, ɛsɛ sɛ nneɛma bi tumi si na wohunu nea ɔyɛ busuani ankasa. Obi yɛ busuani, nanso ɔnka ho wɔ abusua no mu. Na wohunu nea ɔyɛ adamfoɔ paa a wɔyɛ yɔnkoɔ berɛboɔ. Na wohunu nea wɔyɛ partner wɔka wo ho. Na ne nyinaa mu no, nea ɔbɛyɛ ne ho sasabonsam a ɔbɛdwane ntɛm no, na woahunu baabi a wɔfiri. Wate aseɛ? Ɛno nti, kakra yi a mede rema woɔ ɛnnɛ, ɛno no, fa bɔ wo kotokuo ano na fa nante, na de bɔ wo bra a, ɛbɛboa wo saa kwan no so. Feedback kakra yi a yɛwɔ ɛnnɛ yi a yɛpɛ sɛ yɛde ma mo yɛ nkɔmmɔ yi a yɛdiiɛ ɛfa SSNIT nsɛnsɛm a yɛkaa ho asɛm naano ada. Alberta gye too mu ka kyerɛɛ yɛ sɛ ɔbɛba nnɛ Na anka yɛatena fitia mu na yɛasiesie asɛm no na yɛne no aka. Anɔpa yi, ɔbaa Janet a ɔyɛ Atigiri nua no firi ɛyɛ Dunkwaw afo kaa aba Kumasi a yɛretwɛn Alberta wɔ fidua ɛɛ fitia mu na yɛne no asiesie asɛm no. Yɛtwɛn no, twɛn no, twɛn no, twɛn no kɔsi sɛ dɔnko abɔ apa ho yi, yɛfrɛ Alberta a wɔmfa no fon. Afei deɛ ɔbɛka nyinaa ne sɛ wawura dwom. But Alberta, ewiase a yɛn nyinaa yɛte mu ɛyɛ ketewaa bi. Nea nipa woyɛ biara wobɛkɔ akɔ akɔto. Sɛ deɛ woyɛ no ɛyɛ ma wo a, ɛyɛ. Sɛ ɛnyɛ mma wo na wonim sɛ nea wɔbrɛ pɛɛ ne fifire no koraa no, 6 feet wɔda mu ma ba saa bere wɔgye n'ahome, waduru baabi a ɔbɛduru a, deɛ woyɛ no ɛda w'anim retwɛn wo. Yɛnka biribiara mfa nkyerɛ wo, na mmom yɛma wo the benefit of the doubt, ebia Na ɔnam kwan so reba. Ɛno nti, abusua, yɛde ɛho nsɛm a aka no nyinaa bɛbrɛ wo saa kwan no so. Mema Adom TV ahwɛfoɔ nyinaa akwaaba. Yɛahyɛ dwumadie no ase ara ne sa, na yɛtete abeteɛ no nso na ne kyɛ ara ɛno no. Frɛ obi na ɔmmɛka wo ho ani ne dwumadie no mmom. Malik Adai, ɔbaa afidie mu ha nansa mu hɔ kakra ne yɛbɛbɔɔ nkɔmmɔ bi. Na wasan aba bio mfiri sɛ biribi foforɔ bi asan afifiri akyiri. Da biara yɛ a na metaa ka asɛm wei kyerɛ yɛ sɛ, kɔɔto di asɛm a, yɛtumi di afe koraa na yɛnka asɛm no nwieeɛ. Ɛwɔ mu a na danseni bi abɛka biribi foforɔ, ɛwɔ mu a wei se daabi me na me a na mekaeɛ mesan aboa. Kɔɔto bɛhwɛ na watie ne nyinaa kɔsi sɛ ɔbɛbua ama afanu a wɔde wɔn asɛm baeɛ asomdwoeɛ bɛba. Saa pɛpɛpɛ na yɛreyɛ no wɔ ha. Nti yɛnkɔ na yɛntie Malik sɛ ɛnnɛ ɛdeɛn na ɔde baeɛ. Malik. Na ɛte sɛn? But sɛ wo colour no atɔ so paa o. Ba me me wu. Wo wu, woayɛ fresh paa. Wo wo na wo kyɛ no wontumi wo hood no wontumi nyi mma me. Okay. Wode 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 ka ma ma nyɛ sei ama me anaa? Oh. Na nti sɛ wo baeɛ na me so mahwe hood na yɛn nyinaa ɛwɔ mu a. Deɛ onim me nim me ɔte aseɛ. Oh, okay. Deɛ onim me deɛ onim me. Deɛ obiara nim obiara nim. Baabi a na obi so bɛhu wo a yɛada wo how will you know? Oh, deɛ onim me deɛ onim me. Okay. Deɛ onim me deɛ hu me yɛ ohu me. Okay, Malik bɔ yɛn nkɔmmɔ ebia na ɛnnɛ ɛyɛ da a ɛdi kan a obi rehunu woɔ. Kyerɛ w'asɛm no mu nyinaa na deɛ afiri akyiri aba no afei yɛnkɔ hɔ. Ah, madam, ah, meda ase. Pacho, me, me din ne Malik Yusuf Ade. Pacho, me yɛ Denkyirani ba. Okay. Ba me no, yɛte me wɔ Brɛman Nkɔntwoma. Hɔ na me no, metena nyini at the age of 5. Pacho, ah, de, de te nyina ne sɛ, mekɔɔ Denkyira, that was uh, 2019. Okay. 2019. Sɛ, ampacho, ae. Okay. Mekɔɛ no, Ah, na mewɔ girl bi a me ne no yɛ dɛ ɛteɛ. Na ne fɛn sɛ Joyce. But but girl no otwi me di 4,000. Joyce. Joyce no etwi me di 4,000. Ɛyɛ dɛ na otwi wo di 4,000? Ɔbaa me ne no te afei de me kɔ hu afei de ɔse ɔnyɛ dɛ ɔmpɛ me biem. Wo nso no wagye 4,000 adi o. Nya aboterɛ o. Ɛyɛɛ dɛn na wohuu Joyce? Wohuu no no na ɔte sɛn? Wo ne no ka kɔsii sɛn? Na ɛyɛɛ dɛn na 4,000 Ghana, ɛnnɛ yi sika ho ɔden paa, Ah, ɛkɔdii ɛnokorɛ, hɔ? ɛnokorɛ, ah, mekɔ hɔ kɔyɛ adwuma kakra, ɛna gya meyɛ dɛ, mede kɔhyiaa no. Okay, wohyiaa no no woyɛ dɛn na asee no pɛ? Ebia Joyce, me, mehuu no no, ɔho, kyerɛ yɛ hɔ no kakra. Oh, Joyce ne deɛ, de, de, deɛ kyɛ ne sɛ, Mehyia no sɛ mepɛ ma ɛma me me ɛma me ne no kasa ma biribiara dɛ ɛfae. Okay. Akyire no ɔtumi di 4,000 na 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 ɔkɔ nti na me na na me no manya broken heart. Woanya deɛn? Na manya broken heart that time no. Okay. Ɛna me ɛna meyɛ dɛ ɛna mekɔ hyia gay bi fɛn sɛ Precious Magutɔ. Tobo, 4000 ɛnɛ yi mmerɛ yi mu paa girls girls yi bɛyɛ dɛn na 4000 akɔdi obi hɔ ɛyɛ dɛn na ɛkɔdi Madam no hɔ? ɛno deɛ wadi wo deɛ ɛma no nkɔ nti Wadi. Ɛno no mu no ana mede kɔhyia Malik Malik Patience Mawutɔ no Ma so ma Malik tie me tie me mese 4000 Deɛ nti a ɛma mebisa a mepɛ sɛ mehunu ne sɛ, ɛnnɛ yi sika ho ɔden. Ebia 4,000 mede maa no sɛ ɔmfa nkɔyɛ shopping. Wɔde gye dii. Ah okay, ɔgyee no nkakra nkakra. Wɔde gye dii. Afei na wokyerɛ mu. Nti ɛno no, na koraa sɛ na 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 koraa sɛ na manya broken heart paa serious paa na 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 me pass through pain paa. Saa time na wo feeli sɛn? Broken heart no ɛte sɛn? Yadeɛ bi a kyerɛ sɛ. Ehu. Ehu papapapapa. Obi hu sɛ bi a wuo ba na wo nso no wuwu wo bi di nsa mogya bi etu inside baako ayɛ sɛ obi de hu ɔnkɔ oh. Gaw de o ba na ba wo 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 no wo bi de te sɛ akɔyɛ sɛ ɛɛ your heart no. Yeah. Sɛ asɛ la obi scan de twɛ mmienu. Twɛ mmienu. Mogya ebi mm. inside. Wuwu paa in fact ɛyɛ ade bi a ɛyɛ serious. Okay. Ade bi a. Feeling ne te sɛn ɛyɛ dɛn na wuwu yɛ anaa wo feeling sɛ wo ho yɛ wo basabasa wo ho ayɛ hye anaa w'anum ato anaa ɛwɔ mu anaa yɛ wo sɛ pie pie ne wapie. Akoma yɛ wo ya te sɛ deɛ obi de abaa bɔ mu. Abom ouch. Enye enye en kyerɛ sɛ enye. Saa bere na wodi aduane bɛyɛ broken heart time no. Ɛno koraa mpo no kyerɛ sɛ wodi koraa mpo a na w'anum koraa mpo ato. Ɛda w'anum sɛ aboɔ bi koraa. Asɛ wodidi asɛ wonnidi. Aww. W'anum ato nti ɛno mu no ɛna mede bɛhyia pictures mawutɔ. Mawutɔ no. Ɛna gya ɔbɛ korɔkorɔ me na sana sana menim sɛ sana ɔnanana gya ɔbɛku me koraa. Eeii wei yɛfrɛ no from frampan To deɛ. Fire fire. Ah. O deɛ afire. Abusua, wo a wanya broken heart pɛn no mpakyɛ ma yɛhu sɛdeɛ feeling no si teɛ. Obi ɔse ne deɛ no te sɛ deɛ wode sekan. Atwa mmienu. Atwa akoma na wa wakoma atwa mmienu a ɛbɛbɔ deɛ. Ɛbɛyɛ dɛ. Ɛɛ. Na mogya etu saa. Etu wɔ inside no. Eti mehyia patients no, ɛgya kɔyɛ sɛ mene no like mene twa ne ho one pɛ. Nti saa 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 ntwaho one no ɛna me dɛ mehu sɛ saa ɔba no nso ɔmmoa me. Wo ne no twaa ho one wɔ hefa? Ntwaho sɛn deɛ Ntwaho ntwaho sɛ ɛkɔyɛ sɛ ntwaho a ntwaho sɛ ayi me ne Na me ɔba ne mu ntwaa ho. Me ne ɔba kura dɛm baako pɛ bi so Ɛno na ɛyɛ ntwaho Taste no. baako bi because one kɔyɛ sɛ one pɛ obi na ana dɛ wɔn kyerɛ wo werɛ a in fact wobɛyɛ ho Bɔne. bɔne saa nti sɛ meyɛ de pɛ obi na meyɛ dɛ ɔkyerɛ me werɛ. Alright. Nti ɛkɔyɛ sɛ meyɛ saa no Ana muhu sɛ ɔno no ɔmmoa me. Ana me no mebaa ha sei nti mebaa no bɛdii 4 months saa saa ntwaho one no akɔfa nyinsɛn. Ate free. Ate free. Me nso menim saa ate free saa nti mekɔɔ hɔ no. Na ntwaho one no mebaakyɛ o one no one no ɛwɔ mu sɛn because wohu sɛ yɛtumi ma wo 6 divided by 2 wate aseɛ nti one no. Ɛyɛ one deɛ but wo kɔɔ mu sɛn ɛwɔ one no? Ɛyɛ one is to one. Ntwaho no deɛ ntwaho no ara sɛ ɔtwa ho ayerɛ. Dabi wo kɔɔ baako anaa kɔɔ mmienu anaa kɔɔ mmiɛnsa? Oh mɔda ɔno deɛ. Wo mpɛ sɛ ɔbɛka. Mekɔɔ bɛyɛ four baako deɛ ɛyɛ. Hey! Ɛno nso akɔyɛ sɛ yɛ strong baako ayɛ sɛ wakɔ mi sɛ. Mɔda ɔyɛ dɛ yɛ ɔyɛ dɛ yɛ. Me no me no mɔda mi yɛ dɛ mi hu sɛ ɔmo wa me. Menyɛ dɛ metwe me ho saa na kɔfa nyinsɛn. Na wa 4 in 1 deɛ ɛmfa nyinsɛn sɛ sɛ. Ɔno nso nim me me number that time no. Nti me kɔɔ hɔ na meyɛ dɛ kɔtee sɛ girl na yɛ na na ɔne yɛ yi no girl no sɛ saa ɔnye mu nti metee no infact me kɔɔ fie hɔ sɛ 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 nka meyɛ dɛ mekɔ akɔhwehwɛ no. Na nka mede ɔne n'akwadaa no nyinaa dɛ, ɔne ɔne ne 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 nyinsɛn nyinaa dɛ aba. Aba wo baabi a nka wowɔ no. Abɛhwɛ m'adeɛ. Mekɔyɛɛ sɛ ɔne ne maame ɛde akɔma awareɛ. Ɔde ɔbaa no akɔma awareɛ. Ɔbaa a ɔnyɛ mo no, wode no akɔma awareɛ. Ama obi nso obi nso aba abɛtu ne ti nsa. Ei. Ɛde akɔma awareɛ. Nti me in fact meteɛ no. Infact ɛhyɛ me paa me ko ntokwa saa for almost bɛyɛ 2 years. Wo ne hwan na na ɛko saa ntɔkwa no? Me ne girl bi ne ne n'abusua sa kɔkɔ yɛ sɛ saa time no sɛ girl no hu me a na ɔkɔ hu me a na wayɛ dɛ ɔdwane. Ohu wo a na wadwane. Obi a wabɔ wo amaneɛ sɛ ɔne wo anyinsɛn no. Ɔno ne mo deɛ wanka obi na bɛka kyerɛ me nti. Okay. Nti akɔyɛ sɛ no infact metwe wo ma so a na mehwɛ hwɛ a nso wei ma me nyɛ dɛ. Ntwa so. Ɛna me no yɛ dɛ metwaa so. Okay. Pɛ mbɛ bi tena nti girl no wuiɛ no saa saa girl no kɔɔ awale no ase no 5 months ana ɔde kɔ wuiɛ nti in fact saa boy no ɛdeɛ na ɔyɛ dɛ wɔyɛ obi a ɔyɛ dɛ ɔnim nyansa paa ɔno no hunu sɛ ɔbaa ho 5 months na hɔ ayɛ sɛ ɔbɛtena me nkyɛn sisiɛ na wawo 5 months sisiɛ. Okay, nti bɛrima foforɔ no huu no no na ohuu sɛ 5 months pɛpɛpɛ ɔbaa no awo. Awo na ɔsi dɛbi no ɔbaa ho 5 months nti akɔyɛ sɛ ɔnyɛ dɛ ɔyɛ dɛ ɔkan sɛ ɔnfa akwadaa no apadeɛ nyɛ dɛ nkɔma no ɛma me kɔɔ hɔ nom no me kɔɔ hɔ no akɔyɛ sɛ according to abusuafoɔ no wɔn ka kyerɛ me sɛ boy no maame aba efie hɔ nom sɛ mma hyɛ ɔbaa no nyinsɛn ma me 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 dwane ɛna sɛ ah dɛbi aha. Na wo dwane ana? Woanwane? Me nwane. Okay. Nti one wɔn de m'adeɛ brɛ me saa me me first born no ɛno deɛ nsa ka m'adeɛ. Nti wɔn de akwadaa no brɛ wo, woyɛ dɛn? Woka dɛn? Oh, ɔbaa na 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 yɛ sɛ ɛɛ akɔfa fight ɛba ɛba boy no ɛne girl no ntɛm ɛma saa wɔn deɛ ɛde egu yɛ ti mihu ɔbaa no ayɛ sɛ ɔbaa no yɛ sɛ wayɛ basaa kyɛ sɛ ne ho tade nyinaa yɛ dɛ atete ma kyɛ sɛ sɛ mehwɛ mehwɛ how ana ɔbaa no si bi wɔ mu na ɛmmoa nti meyɛ no sɛ ɔho sɛ ɔho deɛ ɔyɛ sɛ ɔho ɔho deɛ wakɔfa aba ɔho deɛ wakɔfa aba ɔho maka kyɛ sɛ deɛ deɛ matu matu fo aa ade no wo nipa deɛ sɛ ade no nyɛ nipa no nyɛ sɛ hwan sɛ wɔde kɔma no eti meyɛɛ no mehwɛ so a na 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 data na kora no ɔbɛyɛ one year. Okay. Ohyia onim me nso. Ah, na sɛ wo se wɔwoo yɛ a na wokɔgyee no, ɛyɛ dɛn na one year no, ɔduru one year na ɔnim wo? Sɛ na meka sɛ manka sɛ woyɛ mekɔgyee nsa kɔyɛ sɛ metwom manso akyɛe. Okay, ansa na. Ana ɔmo kasa ɛde baeɛ sɛ akora like sɛ like ɔbaa ho 5 months. Okay. Nti ade ne deɛ me me menye me mba nti ɛba baeɛ no menya akora no ɔwɔ one year. Ah. Nti saa one year no na akora no yɛ dɛ onim me. Okay. Nti sɛ me nso a agya saa tam na me nso ne obi nso te ɛwɔ Mampɔn ase. Na wo ne obi te deɛ ɛyɛ dɛn na ɔbaa ɔno wakyerɛ wo kaafia sei. Matwe wo manso nti na na menyɛ dɛ menya akora no nti sɛ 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 meyɛ dɛ metwe ɔno no bɔ. Na wo fa foforɔ. Na mefa foforɔ. Okay. Nti mefa foforɔ no ɛna meyɛ dɛ menya ba no nti menya menya ba no na ayɛ sɛ ɔsɛ meyɛ dɛ mefa saa ɔbaa no a a ɔne me awoɔ no meyɛ dɛ mefa ɔno ka me ho. Ah na sɛnea wo nso wobɛma obi so broken heart because ɔno nso so wohyiaa no no woahyɛ no bɔ sɛ wo ne no bɛtena na obi a watwi w'adi akɔ na ɔde wo ba aba na wogyaa wo yere no akɔfa wo yere dadaa no. W'adwene sɛ wei no menye no nwoe na wei no na me de menye no nwoe ba wei nso na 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 kora nso osua. Okay. Ɛna ɛna kora yɛ sɛ ɛbi a wɔn kɔ no so no ɛhɔ nyɛ. Da bi a like ɛyɛ kama a a Ɛna wowɔ akoma papa o. A me mepɛ so. Woyɛ very good man. Nti akɔyɛ sɛ wei no a me ne no nwo no deɛ me akɔyɛ sɛ me de akora aba ewiase no ɔsɛ me yɛ dɛ mɛma akora no yɛ dɛ ɛbɛn me. Okay. Na metumi ayɛ dɛ ahwɛ no yie so. Okay. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔnkɔsɛe. Okay nti wogye ɛɛ Patience Mawutɔ back. Yeah. Ɛne ne ba no. Nti deɛ asɛm na aka kyerɛ girl baako no. Sɛ mede no baeɛ no nka meyɛ dɛ nka me solve issue no sɛ sei na aba. Ɛyɛ adeɛ a. Wofrɛ wɔn mmienu nyinaa ka asɛm. Ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ adeɛ a ne nka sɛ sɛ nka yɛ dɛ ɛba. Bɛyɛ sɛ akɔyɛ sɛ ɛba no nso ayɛ dɛ ɛnya aba. Obi nso ɛmpo akora no nso. Okay. So nti si akɔyɛ sɛ ɔno nso no yɛ dɛ ɔba yi nso ɛnyɛ na awoɔ akora no nso onim me. Nti deɛ ɛbɛyɛ a yɛ dɛ yɛnyɛ wɔn saa gɛn sɛ nkyina nkyina ɔnyɛ dɛ ɔnte aseɛ. Na wo anka wobɛte aseɛ. Sɛ deɛ me no na meyare sɛ ɔnyɛ sɛ ɔnyɛ. Nti wohyɛ da sɛ wobɛgyaa no. Oh dabi ɔno ankasa na ɛkɔɛ. Na sɛ wo anka wobɛtena. Wowɔ hɔ ara na ɔbaa no aba sɛ, Ɔbarima no a me ne no woeɛ no, makɔhu no koraa, ne singlet mu nyinaa tutu tokuro. Wei deɛ, me wura, mesrɛ wo, ɛɛ, ɔde me ba no aba nti no, yɛnnye no na wobɛte aseɛ? Maleke, Me no, toa so ɛ. ka megye akwadaa no de no aba na ka wei no ahwɛ no. Akwadaa no nso, ɔnnim me. Na sɛ ne nkurɔfo kɔgye wɔn mma de wɔn mma brɛ wɔn yerenom ma wɔhwɛ wɔn. A Bakra no korakora no like wɔnyɛ obi a na onim me nti ɔsɛ sɛ sɛ meyɛ dɛ mede wei no ba na ɔno no bɛtena ne ba ho so na ɔhwɛ ne ba so ayɛ sɛ ɔsɛ ɔno no bɛhwɛ ne ba na me nyinaa yɛ dɛ yɛ dɛ ɛka bom yɛ dɛ ne hwɛ akora no nti ɛnɛ ɛnɛ na ɔsɛ wei no a ɔnwoeɛ no ɔsɛ ɔyɛ dɛ ɔkɔ na gya deɛ deɛ me na wo yɛ dɛ Sɛ ɛka sɛ mmarima tirim ɔden. Wo tirim ɔden papapapapa. Na wanya breaking heart na wanya obi a ɔbɛgye wo deɛ toa so yɛnkɔ. Nti ɛyɛ dɛn? Eti mede wei no baeɛ na bɛtena asomdwoeɛ mu for almost bɛyɛ 6 years. Bɛtena mu no baako nso di kan baeɛ. Ɛno no ɛbaeɛ no saa sɛ wei no baeɛ afei deɛ kyɛ sɛ mene fie a Na yɛde yɛse ɛɛ boys nso kwan kwan na yɛde wɔn de no ɛkɔ. Eh! Wogyee Patience bio mu no. Mede no back afei de kwan kwan yɛ sɛ ɔbɛsɛ nneɛma bebree ama me. Wohu ne fie a na sɛ wɔtwi fam saa. Wɔfam ati saa. Wɔfa ya saa. Hey! Ɛma ho ohu o. Nyinsɛn baako baeɛ ɛma meyɛ mehwɛɛ. Ɔsan nyinsɛn foforɔ? Ɔnyinsɛn second one no. Okay. Ɛno no ɔkɔwo premature. Mm-hmm. Me tii krampo no sɛ sɛ girl no girl no maame no yɛ dɛ ɛma no aduro like ɔde duro kan like. Patience maame. No maame no ɛna ɛyɛ saa ade no ma no. Hey. Okay, nti sɛ sɛ wo ne Patience wo sɛn mo asa time na ɛɛ ɔwo wo second one no wo na mo awo sɛn mmienu no no. Ayi bɛyɛ sɛ deɛ ɛnyɛ no awo three. Mo awo mmiɛnsa okay ɛdeɛn na asie. Sisiɛ no deɛ ɛsɛ ne sɛ me third born a sisiɛ sika wɔn deɛ ɔno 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 no owuiɛ. Oh okay. Owuiɛ nti sisiɛ no me third me third born no sisiɛ no me na ɔte mampɔn ase yɛ sukuu mampɔn yɛ a. Wodi sɛ nyinaa no wowɔ me nkyɛn me na me me no me yɛ dɛ mehwɛ me nyinsɛn. Okay. Efie hɔ fo maa no akɔyɛ sɛ wɔn na wɔyɛ na wɔn taa ko ko ɛfa ayi bi ho nti um, akɔyɛ sɛ ɛhɔ no ɛhɔ no akora bi kɔtɔɔ manhole mu wui ɛwɔ ɛhɔ no ɛhɔ nom nti no na manhole a na ɛwɔ efie hɔ no wɔsɛ dɛ yɛsi no nti wɔsɛ dɛ yɛde waste egu mu na yɛsi no nti yɛhyɛ mu waste nti me Me yere no kɔeɛ no na ayɛ ma wɔ nti ɔsɛ kɔyɛ de ma bɔla kaa na nka ɔde kɔ ana ɔno nso de si nkyɛn nti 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 fefo ma kohu yɛ no ana ɔmo ne kunu nti na kɔsɛ na ehehe me me no na mo dɛ nti mbaa na ɔmo ne ne kunu ɔba ɔba pemfo ɔmo ne ne kunu me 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 bɛgye ɔno to ayɛ dɛ ɛkɔ ma no ama me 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 kɔ dɛ for one week. Nti me baeɛ no, na kyerɛ sɛ ɔde me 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 Sɛ deɛ wokyerɛ mu yi yɛ deɛ ɛyɛeɛ a wɔde tu firii Asokore Mampong ha kɔeɛ, ntɔkwa ne ho. Ntɔkwa ne ho. Saa time no wɔnyem no wɔnya bɛyɛ sɛn? Na ɔwɔ bɛyɛ 4 months. Meba. Abusua, ebia na afei ara na wɔabɛto nkɔmmɔ yi a yɛredi yi a, menkyerɛkyerɛ asɛm yi mu na te aseɛ. Malik, nkɔmmɔ a wɔredie no nyinaa ne sɛ ɔyɛ abarimaa a wasi soɔ. Ɛna ɔkɔhyiaa ɔbaa bi. Mmaa ne broken heart mma no, ɛnnɛ yɛakyerɛkyerɛ mu. Yɛbisa sɛ what is broken heart? Wɔsi a broken heart is a process whereby your heart is being. Cut by. Yes. Wate aseɛ? When your heart is being cut by somebody, ɛyɛ broken heart. Wate aseɛ? Ɛna ɔnyaa bie. Nti ɔnyaa bie no na ɔde bɛhyia ɔbaa bi a ɛfrɛ no Patience Mawutɔ. Ɛna Patience ɛne ne ɛfɛɛfrɛ, ɔse ɔkɔɔ one, nti ɛyɛ four in one. Wate aseɛ? One pɛ no ɔkɔɔ mu four. Ɛna nyinsɛn baeɛ. Afei wɔnhunu Patience biom sɛ ɛyɛ dɛn. Ɔkɔbisaeɛ sɛ yɛde Patience ama awadeɛ. Na ɔse ɛhe ne ha? Me me ne no anyinsɛn na ɛyɛ dɛn na yɛde no ma awadeɛ? Ɔtwee ho manso ara na Patience de ne ba no brɛɛ no back. Na akwadaa no anya one year. Ɛno no ɛbaeɛ na ɔno nso ne ɔbaa foforɔ bi na ɛteɛ. Ɛna woyɛɛ no dɛn? Womaa no broken heart. Mpɛ sɛ ɛno na woka? Ɔbaa bɛn na ɛkɔeɛ? Ɛna ɔmaa ɔbaa no broken heart ɛna ɔsan faa Patience ne no tenaeɛ. Wɔne no awo nkwadaa no mmiɛnsa. Patience no akwadaa no ɔse baako afiri mu ma aka mienu na third born yi ho aba asɛm ɔbaa no de nkwadaa no dwanee ɛno na ɔdii kan baa ha yɛ a yɛkaa asɛm no maa ne yɛhwɛ se yɛbɛnya patience akyire yi na biribi foforɔ asi a ɔgu so bɔ nkyerɛmu yɛɛ enti sɛdeɛ wohu sɛ ɔreka n'asɛm no saa pɛpɛɛpɛ na mamoa no te sɛ ɛtɔ a yɛamoa mede ama wo no yɛnkɔ. Enti fight no baeɛ no, me me kɔ dan mu mampɔn ya wɔn kye me tum for one week. Mm-hmm. Tama me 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 like wɔn ma me bail no me tua 2000 ɛwɔ ase. Okay. Ɛyɛ dɛn na wokɔ dan mu? Ɛno no girl na a na wɔne me yere kunu na girl no kasa kasa mu mu ɛde me me ka ana ana me kasa ana na obi a wɔde me ka deɛ a ana na ɔsan so bɛ de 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 si. Yeah. Ɛhɔ ara na girl no gyina me nsam asum vom sɛ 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 me kɔ ti a mɛka ma obi ayɛ dɛ. Ate. Ate bi sɛ ɔde me ka. Ɔna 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 abo abobo m'asom san san so sesa nneɛma de brɛ me. Na woguaa no. Me no ka me no nka me pie because one ɔman yi mu no yɛn mo ɔbaa. Ɛno de in fact ɛyɛ mmara a ɛdada hɔ sɛ ɔbaa de nkɔ sɛ sɛ ɔbɔ no ka me no ka me me yɛ dɛ me pie akɔ na gɛrɛ san so twa me ɛde ɛbɔ kɛseɛ bi paa me yam tum. Ee adɛn na adan ya. Sɛ mekɔ. Na bo deɛ ɔyɛ dɛ de bɔɔ yɛ. Gate no ha ɛhɔ no ɛhɔ ɛna ɛsi nti me me fa ɛɛ kan sɛ back door ɛna ɔno fa front door nti ɔno bɛ hyɛ mi ɔwɔ gate n'ano. Sɛ na ɔno mo wɔ ne mu kyɛn mi. Nti na me ne fesi sei. Saa na kuta boɔ. Ah na ogeegyee wo yam. Me nso mo gyina kan sɛ ɛɛ me pɔpi car no akyi. Okay. Nti no ɔto yɛ no ɛbɔ no bɔ me nsa ɛfra me yam. Oh kafra. Nti ɔna kɔ sɛ me yɛ dɛ me de abufuhyɛ yɛ dɛ kɔ bɔ asom baako ɛna ɔyɛ dɛ. Ɔma wo hwan dan ma wo dɛ. Ɔno ɔno no tete ɔyɛ na gya me kɔ adwuma. Okay. Mbaɛ na ɔmo kye me tum sɛ. Waboro ɔbaa. Waboro ɔbaa. Okay yɛn hwɛ ne sei ɛɛ Patience. Ɛfiri Asɔkɔre Mampɔn kɔeɛ no, deɛn na asi? Wonim baabi a ɔwɔ? Wotu anammɔn kɔhwehwɛ no, ɔkra wo sɛ wɔrekɔ he? Deɛn na asi? Mepakyɛw, yɛkye me tum no a ɔkɔeɛ no, ana saa. Enti yɛkye wo tum no, wammɛbeeli wo? Wɛ, wɛ, kyerɛ sɛ, wansi hɔ mpo. Ɔno ne ntɔkwa a wogye ko maa no no? Ɔno akɔfa bɔe foforɔ koraa. Hey! Ɔde nyinsɛn asan akɔfa bɔe foforɔ. Ade Patience ɔwɔ mental problem. Me deɛ menim sɛ gyimi sɛ nkwadaa sɛ monkɔ fie menim deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ. Ah! Ɔde me wo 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 fight na a me no makɔ ama wo no a a a da mu no wansi hɔ for one week ma fɔ sɛ sɛ ka kyerɛ abusuafoɔ na ɔmo bɛli me wanka wammɔ ankyɛ wo yɛ nso ɔnso de nyinsɛn na san san so akɔfa bi foforɔ. Nti tama me no me no me no kɔyɛ sɛ ɛbaa a me kɔ ɔmo fie hɔ no me hwɛ no. Ah, me manhu no. Okay. Enti sesei no, wokɔ wɔn fie hɔ na ɔnni hɔ. Na ɔnni hɔ. Wonnim baabi a wɔwɔ. Mennim baabi a wɔwɔ. Nti no, akyi na ɔbaeɛ. Ɔbaeɛ no, me ne no asɔlvo awie. Na wo deɛ wɔkɔba thousand times wo ne no bɛsɔlve. Akwa deɛ sɛ, Sɛdeɛ nnɛ me kɔ ba, ɔbaa wo ne no bɛsɔlve. akwa deɛ sɛ, me ba hyɛ ne yam. Wo, moagye mogya fra anaa? Oh, dabi, dabi, dabi. But wodɔ no, woyada no. Medɔ me, me mma, ɛnyɛ ɔno. Na wo mma deɛ sɛdeɛ nka wo mma deɛ wodɔ wɔn a wo mma nko. Akora sɛ deɛ mma no bɛdi me nkyɛn yɛ akora ɛka sɛ fɛ fɛto ano no no ho ma so no a meyɛ de menya akora no ɛna ma nya chance ɛwɔ me me ho nsa nsa na nkɔnya chance biara. Okay nti wɔkɔ san baa biem. Saa. Aha na ɔse sɛ. Ɔbaeɛ no ɛna meyɛ dɛ me ne no ɛka me ne kan ma bia kɔda din ɛna yɛn nso ɛto a. Yɛ a na wo ne no ka ne sɛn na ɛtumi kɔda din saa no. Kɛkyɛ ɔbae no ɛna me no me kaa sɛ deɛ asie no ma no nsi nkɔ one because one me ne wo anyim deɛ wobɛyɛ biara Woyɛ G, woyɛ G, mempɛ woyɛ sɛ nigga in fact. me me no mempɛ sɛ. Bɛyɛ bi ɛto de sɛ wode wode deɛ asi mutumi ka ho biribi ama nkɔfoɔ apɛ baabi ama to deɛ deɛ asi no ma ne si nkɔ okay ana ɔno kwan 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 bɔ ɛpɛ ma kyɛ sɛ wode wate wonyɛ bi mana si wonyɛ bi ma wode mate wode yɛnhwɛ akora no a sɛ da bi a wobɛtumi awo afa ho ɛne wo ba mpɛ issue biara bio mete wo nkyɛn nyɛ na mehwɛ wo wowoeɛ no ɛka wobɛnya no nyɛ na me Metuaeɛ, wote me nkyɛn, woawo, woanya 8 months. Me makɔyɛ sɛ me ba de nkyerɛ bɛtena wo nkyɛn just because sɛ sɛ woawo nti sɛ sɛ meyɛ dɛ ma m'ani ɛkɔ ho wo ne akwadaa no. Nti nti a a a a wo ne akwadaa no wowɔ wɔn pictures? Mewɔ mewɔ akwadaa no picture but me me nni picture. Wonni patience picture but wowɔ akwadaa no picture? Ah picture ae. Okay stylish ma yɛnhwɛ sɛ pictures no bi wɔ hɔ na yɛbɛhu because asɛm a ɔreka no Erm emu ɔwerɛm ɔbaa etwi kyerɛ sɛ ɔtwi wo di wei yɛ condemn. Condemn koraa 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 o ne ɔkɔ na waba na ɔba a ɔse hɛ me me ana me dɔ o me ɛ ɛ nkɔ baabi a nti wo ne wo ba ne ni. Mpakyɛ ae. Oh abusua brɛ brɛ Nhyira 104.5 live on Facebook YouTube ne Nhyira TV ɛda mu ɛwɔ Adom TV bɛɛma yi a wohu no yi Malik Wei ɛnyɛ Basintale, wei yɛ Malik eh, Adai ɛne ne ba ɛna kyerɛ sɛ wɔnom da so kama kama nti wei yɛ eh, deɛ he no no, second born anaa? Wei yɛ last one no. Mo ka akyire ni no? Last born no nie. Wei na ɔde no kɔɔ ɛsan baeɛ no, wei na na ɔnyem na ɔkɔ baeɛ no. Mpakyɛ ae. Nti wo ba yi wo too ne din sɛn? Mpakyɛ na kyerɛ sɛ ɔwo yɛ no sɛ kɔyɛ sɛ me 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 no deɛ me no menim ne sɛ deɛ ɔyɛ no ɔnyɛ n'adwene ɛyɛ ɛyɛ ɔno no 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 family no ɛna ɛyɛ dɛ ɛma no pressure sɛ ɔnyɛ saa. Okay. Because nansi ya me de panyinfo akɔ efie hɔ akɔ ɔmo fie hɔ nom me kɔ yɛn gɛn gɛn no maame no sɛ me ne ne ba ɛnwoe. Girl ne maame. Maame sɛ me ne ne ba nwoe tama mo de atu na sika bɔn no no fɛn sɛ akwan kɔ hyɛ machine for 3 months no me na bɔn ka nyinaa. Okay wei yɛ dɛ receipt bɛn. Wei sɛ ni yɛ akwan akwan hospital ɛyɛ no no. Na kyerɛ sɛ woyɛ responsible o. Saa akora no mede no kɔ hospital. Na adɛn na maame no se akora no nyɛ wo ba? Na mpakyɛ wo deɛ ɔmo nfa efie no a ɔmo fi mu no nto so na wo deɛ obiara hu. Obiara hu. The kind of Okay, eh, nyabotrɛ, nyabotrɛ. Eh, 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 aha no, eh, ansa na ambulance bɛba yɛde wo bɛkɔ no, emu bɛyɛ den, nti wo kakra nsa. Eh, abusua, Mesrɛ mo, stylish wɔse efie bi, menim so wɔde fie no kaa mo ho a. Ɛwɔ nom. Ɛɛ mo dɛ momfa fie no ɛɛ fi koro a wɔka no ɛnto so na yɛnhwɛ. Abusua bi sɛ yɛ mi yɛ mi sei. Na wo wo wɔ sika kakra? Oh sika deɛ sika deɛ oh fie deɛ oh papa papa. Okay efie yɛ. Fie deɛ yɛ paa because kwan yɛ sɛ like me papa mu ne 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 ɛne nka my brothers no ankasa biribi ankasa na ɛwɔ outside. Okay. US Canada ne UK wɔn nyinaa gu hɔ nom. But wo deɛ wo deɛ wo deɛ ɔmfa for the last time amba no. Yeah. Meka sɛ nka ɔmfa efie no nto so because ebia na obi nim saa saa nkurɔfokuo no a yɛde a a yɛka ho asɛm no. Girl no me na ka sɛ last 4 days yi a ɔse nka ɔde nkwadaa no bɛba. Ɔka kyerɛ me sɛ wo deɛ me sɛ ne sika na na ɔmfa nkwadaa no. Wo ne no kasa 4 days ago ɛna ɔse sɛnde no sika na ɔmfa nkwadaa no mmra. Ɔmfa nkwadaa no mmra. Ɛna me san so san so san so sɛnde no 500 Ghana cedis. Because one mapɛ no akyɛ because ɛka ma bɔ mabɔ ka almost bɛyɛ 2005. Afɛn sɛ afɛn sɛ akɔnfo agyi afɛn sɛ asɔ ha. Wɔkɔ asɔfoɔ hɔ nyinaa kɔ. Asɔfoɔ nyinaa malamfoɔ sɛ nka yɛbɛkyɛ baabi a a ɔwɔ no kaba dɛm ne no one mehia nkora no. Na ka deɛ wodeɛ wodeɛ ɔnkɔ ne baabi mayɛ makyini biara fa baabiara wate sɛ deɛ ma me ɛbɛ nyame Na sɛ ɔmaame de sɛn? Eh, stylish yɛbɛtumi eh, eh, yɛbɛtumi anya ah, ɔmaame no na efie no yɛne no maka sɛ akasa nka a. ɔmfa nto so ba me meyɛ a ɔso ɔmfa nto so. Dabi ɔnkaa sɛ ɔmfa nto so ɔse eh, eh, ɔmo gu so a wɔn yɛ. Okay, wo wonim Naomi? Naomi ae. Okay, ma menkɔ Naomi hɔ na me ne Naomi nkasa. Nao! Maame. Mema waha o, ma wakɔ aba ɛba ɔbrɛ dwumadie so. Ɛ, yɛ ma mama. Na wo te sɛn? Nyame adom, me ho yɛ pa. Mpakyɛ wo nim Malik? Mepakyɛ, ae. Yo, ɛɛ Patience Mawuto a wɔrebɔ ne din, wo deɛn no no? Mepakyɛ, me nua kumaa no no. Nkɔmmɔ a wɔbɔ yɛ nyinaa ne sɛ Patience wafa no, wɔne no awo baako, mmienu, mmiɛnsa. Na mmiɛnsa no awoɔ no, baako, akwadaa baako afiri mu. Mmiɛnsa no awoɔ no mu no, ɛwɔ mu ara na wadwane afiri ne nkyɛn na wɔkɔ, ɛwɔ mu ara na waba. Seesei wabɔ ka 2500 Ghana. Asɔfoɔ agye bi, akɔmfoɔ agye bi. Ɔpɛ sɛ ɔhunu baabi a Patience ne ne mma no wɔ. Wo na wo nua no no, bɔ yɛn nkyerɛmu. Patience wɔ he? Mepakyɛw, sɛ ɛyi, Patience wɔ ne me nkyɛn. Yɛn nyinaa yɛnni kuro baako so, ɔwɔ kuro foforɔ so. Wo wo se sɛn? Onim baabi a ɔwɔ, onim. Mese Onim baabi yɛn a nyinaa ɔwɔ, yɛnni baabi a kuro ɔwɔ. baako Wei so. na ɔne di Patience nkɔmmɔ. no wɔ Wei kuro na foforɔ wei so. na ɔma no idea. Wo deɛ to bo, ma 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 ne ma ne nkyerɛkyerɛ me mu kakra. Now. Maame. Asɛm no, wo deɛn na wonim fa Malik ne Patience asɛm yi ho? Bɔ yɛn nkyerɛmu. Mepakyɛw, kakra a minim ne sɛ, Malik no, yɛn nyinaa yɛte kuro baako so. Na wɔne me nua no twe mpena. Na wɔn mpenatweɛ mu no, wɔankɔ me maame anim anaasɛ me papa anim ankɔgye Patience amfiri me maame mo nsam. Wɔtwe mpena wɔ nkyɛn a me maame nim ho hwee, me papa nim ho hwee. Na akyire yi no, Malek no de no tuu kwan kɔɔ Kumasi, wɔkɔdii hɔnom mmerɛ kakra. Na ɛborɔ ne ateetee a Malek de me nua no faa mu no maa me ɛnyɛ bɛtɛɛ. Ɛno n'akyi no, Wose sɛ Malek ne ɔboro me no? ayi, me ne Patience nyinsɛnee. Nyinsɛn baeɛ no, wɔboo no ara ma Patience nyaa bosome nsia, naawɔtwe mmienu na wɔwooeɛ. Wɔde akwadaa no kɔhyɛɛ machine mu nso ne nyinaa akyi no, anyɛ yie. Abɔfra no. Me ba o, me me mebisa wo sɛ, wo se Malik yi na wɔboro Patience, wɔbo no anaa? Mepakyɛ aane wɔbo no pa baako mpo deɛ m'anim wɔbo no ade abaa bobɔ ne yam nyinaa me meteatea ma obi amma meyɛɛ sɛ mehyɛ mu no na baa kaa me na baa no. Ɛfɛ no sɛ wei no wonim akɔyɛ sɛ ɔmo yɛ ntɔ family wonim wo no wote bɛnkyia o fa ka mo wode ka mo momfa efiri momfa wode momfa mo fie wabo wabo wode abaa boro patience ɛberɛ a wɔnyem. Ɛno no oh dabi ha ha dabi Did you beat dabi her? dabi no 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 Na ɔyɛ dɛn? no I didn't. What did you Ɔbaa do? wei no wonte Kumasi ase bi ɔwɔ to de nkyia ɛsɛ dɛ ho sɛ bia me no a. Wɔse na wɔwɔ hɔ bi ma ɔteatea mu a nipa amma wode Ɛno abaa no boro no. ɛno no ɛno no akɔyɛ sɛ um ɔtam me 1005 a me no na mapira me nan mapira Okay. ɔtam me 1005 ɛde kɔntwe mpena wɔ saa ekuro no so ɛwɔ saa de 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 gya ɔnom obi a me no Mapira. Watumi asɔ me nsa. Nti ɛno na ɛmaa woboo no? Watumi asɔ me nsa de me wode me kɔhyɛɛ washroom sɛ menware. Wo na wode me kɔɔe. Meyɛ dɛ metwɛn sɛ nka wo san so bɛba san so abɛfa me. So mekɔeɛ a wata me 1005 mekɔeɛ a na obi san so ɛdɛ ɛsɛn wo so. Wokɔtoo so sɛ obi Mekɔtoo so. Ɛwɔ he? Ɛwɔ ɛwɔ dan ɛwɔ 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 dan no a wɔda mu no ɛwɔ degya no me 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 mekɔtoo so. Ɛ me ba o Naomi me ba o me Naomi me ba ɛ wo no wɔde wo kɔ adwaeɛ no a na waka adwaeɛ hɔ no a wontumi mma no hwan na ɛbɛfaa wo baeɛ? Me wia bɛtɔ so because na makye hɔ nom. Wɔn na de me kɔɛ na na me na me na me expect sɛ wɔn nso bɛba abɛfafa me matwɛn saa. Ɛyɛ asɛm o. Ɔbaeɛ a girl no bag ne akora no ne ne biribiara sika a me no ma me me meyɛ wɔn sɛ fa yɛ adwuma because me no mepira mepira. Okay. Me ti nkɔ ma nti ka wo de wo de yɛ kakra kakra na ɔtɔn mpaboa ɛwɔ ma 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 pɔn ase. Nti saa berɛ no a na wɔpira no woyɛ dɛn na wokɔ kɔ kyee no so wɔhyɛ bɛrima bi dɛm? Nti hɔ na woboro no? Me aha me friends ɛna yɛ dɛ ɛbaeɛ bɛboa me hwɛ me ara nti tam a me ho tɔɔ me no ɛna me yɛ dɛ mekɔɔ hɔ nom sɛ mekɔ na na me nan de akɔka because one menyɛ bɔne a sɛ bi na sa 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 Nti wokɔ ɛhɔ na mepɛ sɛ mepɛ sɛ me ne na wo mekɔɔyɛ no na ayɛ sɛ me mekɔɔyɛ kɔbɔ ɛpono mu. Ɔyɛ dɛ na hu baabi ɔwɔ. Sɛ me me no sɛdeɛ ɔkekae no me no me no kɔsɛ bi yɛ dɛ ekuro no me me no yɛ na me kɔ hɔ me kɔtena hɔ bi. Okay okay nti wonim baabi ɔwɔ. Me baabi ɔwɔ biara. Okay. Nti me kɔ me kɔ yɛ kɔ bɔ ɛpono na na yɛ sɛ obi nso ɛsɛ ɛsɛn ne so a. Wode w'ani hu yɛ. M'ani hu yɛ bakɔ sɛ gɛn yɛ fast bɛ ɛbɛto ɛbɛto ɛpono akyi. Na ɔmo yɛ style bɛn? Mummy, saa na na akoma no ɛte too much. Ɛte, me nso mempɛ sɛ ɛbɛte, enti na mede agorɔ ɛgyegye wɔ aba no. Meba. Naomi, asɛm a wɔka yi, wote, wɔse Deɛ ɛboro yi ho asɛm no deɛ wɔgye tom na ampa sɛ ne wapira ma eh, Patience ɛtam ne 1005 adi dwanee. Mepakyɛw, ɛno deɛ menim. Sɛ wonim, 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 wei, wonim biribiara. Wodi oyi, owu yie, wo, woyɛ awerɛ sɛ me nana meyɛ dɛ, me, mehwɛ wo nua baa no. Huh, me ba. Wo woyɛ awerɛ. Na, na, Naomi. Wo dɛ nka ɔmfa yɛ, na, na sɛ, ɔmo fie no. Tobo, tobo, wode Ɛnti so, tobo. na mo. Na, Naomi. Amen. Seesei no, mepɛ sɛ mibisa wo nsɛmpɔ mmiɛnsa. Woaka sɛ wɔbɛfaa bɛm ɛɛ ɛɛ Patience de no bɛtenaa Kumasi ɛɛ wɔ abere a na wo maame ne wo papa ɛɛ wo maame nom nnim. Wɔn nim. Eti wo maame anhunu da sɛ Patience Wɔn wafiri nim. hɔ abɛtena bɛrima so? Wanhunu da? For 6 years, wɔn nim. Tobo. Mepakyɛw, na wɔdii kan fa no de no kɔɔ Kumasi ansa na me maame ne me papa huu sɛ ɔwɔ Kumasi hɔnom. Sɛ wɔn hunu yɛn deɛ, na afei na ɛ ɛ ekuro no ani awae sɛ wɔne barima na ɛte, anaa meboa? Hello? Nao? Naomi e? Awa Naomi e, Naomi e, Nao? Stylish, hwɛ ahoma no ɛ, why? In fact, akɔyɛ sɛ ɔmo kuta adwembɔne, ɔmo wɔ bad mentality paa, Eti 500 serious. wo sɛnde maa no dabɛn? Last 4 days yi aa, sa that was Sunday yi. Okay. Because na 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 me frɛ no a, ogyina so. Onim bɔne a ɔne na Na wo ɔdi hu egu no. sɛ gay yi ɔ wɔ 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 wa exhaust wo so much ah? Me no, Meba, meba. Eh, alright, alright. Evangelist Degraft Adair. Hello. Evangelist Degraft Adair. Ɔmmɔ bi ɛho. Okay, Big Mama. Yɛnkɔ ɛ na baabi yɛduru deɛ yɛduru bunu mu. Maame. Asɛm no ɛɛden. Ɛni enyan. Ɛni enyan. Eti esi ha no, bere yɛ sei no, ne nsɛm na dɔɔso. Wusi wusi wom. Nti ɔsɛ ɔma n'akoma ba fam. Ɛsɛ adwuma yi ɛdwo no nso ɛnwo. Ɛdwo no ɛnwo. Aboterɛ na ɔsɛ ɔnya. Because ɔbaa no adeɛ a wɔyɛ no ɛyɛ ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ anidaho o, wahyɛ da. Ɛya. Wahyɛ da, yeah. Ɛno deɛ ɛya paa. Because 4 days yi ara no, Ma send wo 5 million. watumi agye 500 5 asan million. adaadaa no. Wowie yɛ wa wowie nso a me nso a mefrɛ wo a mfa bi. Na deɛ na ɛhyɛ wo nkuran ma wo send five One hundred? thing sɛ mepɛ nkora no nti wɔkaa sɛ me sɛ me sika no mfa nkora no mmra no mfa mfa because wɔka sɛ wotumi ayɛ dɛ atena ase adwen because yɛn no yɛyɛ nipa nti ɔsɛ. Ɔhu sɛ deɛ ne case no ayɛ ayɛ sɛ obi ɛ ɛ akorɔmfoɔ awia wo phone na obi afa akyire wɔ sɛ ah mahu obi a phone no wɔ sɛ 100 cedis na mekɔgye ma wo wobɛpo ama wasɛnde 100 cedis no na ɛno nso ayɛ sete waa saa pɛpɛpɛ na ɔde adi no. Maame. Berɛ yi nsɛm a ɔka yi sɛdeɛ woka yi mu yɛ werɛ mu na na me nso menka me in a way no mo ne ne nua ɔbaa no in question ne sister no akasa na nka yɛnya ɔbaa no so na nka yɛtie n'ano asɛm kakra. Ɔbaa yi yɛfrɛ no a yɛfrɛ no a wɔmfa. Deɛ nti a ma meka saa no sɛ berɛ a yɛ obiara de n'asɛm ba foforɔ a wo a wode w'asɛm aba no deɛ woka ɛɛ sɛ yɛbɛfa no sɛ ɛɛdɛ. Meba. Wagye sɛ yɛnya ɔbaa no so na anka yɛhwɛ ɔno nso n'ano asɛm na afei yɛhwɛ how a yɛbɛsi ayɛ nneɛma ama no akɔsi yie. Okay, my evangelist akɔ aba ma me sɛ ofiri England bae, mema no akɔ aba sɛ wo deɛ. Ɔkɔ South Africa. Naomi. England bae kwan so. Hello. Hello. Stylish, Naomi no ɔnni ahoma no so hɔ baabi a, mennim baabi a wafa. Patience, wo so ɔde sɛn? Maruto. Naomi. Hello. Hello, maame. Na wa mama pan Naomi, Naomi, awia bɔ na me kyerɛ Naomi. Na wei, me se, Patience ne mma no, ɛyɛ Malik mma anaa nyɛ ne mma? Mpakyɛw, deɛ menim ne sɛ ɛnyɛ ne mma. Deɛ ɔne no nyem yɛ, ɛna ɔboo na ɔbɔn. Eti Patience ɔne Malik ni ba? Mpakyɛw, daabi. Adɛn nti na woka saa? Kyerɛ mu. Na wo wawo sɛn? Mpakyɛw, menwoe. Ɔnsɛ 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 obia mpɛw ɔnsɛ obia mpɛw musu sɛ un masɛn de ɔmo fie no ama mo kò nfa nto so na mo hwɛ the kind of family a ɔmo ne me edili saa na na obia hu wo wo tu a obia mpɛw. Me ba eh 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 oh gracious God Naomi. Amen. Deɛn nti na wogyina so a woka sɛ Malik Ne ba biara nni Patience Mawutɔ hɔ. Ma yɛnkyerɛ mu. Mepaakyɛw, me me ba baako no, akwadaa baako a ɔte ne ba a yɛfrɛ no Jessica no, ne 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 papa ɔbɛtu patient ti nsa ansa na nyinsɛn ba. Ɔbɛtu ne ne ti nsa wɔ me papa mo nkyɛn. Yɛfrɛ no okay ansa na ɔmo ba nti ɔno no ne papa wɔ hɔ. Ka ɔno ne papa o. Aha ɛna deɛ ebiem metie wɔse nkwadaa no yɛ miɛnsa. Mepakyɛw nkwadaa mienu. Nti last one yi a wɔbɔ ne kɔn ho wɔma yɛ picture wɔma yɛ receipt a wɔno ara ɛkɔ tua ho ka no ɔno nso nyɛ Malik ba. Mepakyɛw daabi ne papa wɔ Accra. Nyɛ ya. O se sɛ ka bi. Awɔ di nyɛ ya. Ate ase akwa. Wɔn ho tuo no in fact akwa ayɛ sɛ ɛɛ fɔ de sɛ tama wɔn mu first no wonya no sɛ wɔkɔ a sɛ yana wɔn nyinaa kɔ sɛ yana sɛ ɔbɛ bɛda sɛ yana wɔn nyinaa yana yana bɛda yɛ adwen wate na wɔ adwen yɛ afa adwen. Nyabotrɛ to break tia so me ba. Eh Naomi. Maame. Patience ɔwɔ hene fa? Ɔyɛ wo nkuraseni saa na wo gyimi saa. Pakyɛ wɔ ne me. Ɛ wɔ ne wo nkyɛn. Wone baabi a wɔte a ne gya no. Wawu anaa? Patience ɔnwuiɛ wɔte ase. Ɛyɛ dɛ ne a woyɛ nua yi ɛna wo maame te aseɛ deɛ wo mobɛhunu baabi a ɔwɔ. Ɔtu ɔne nua yi no nua na metɔ no. Ɛnɛ nan yi ara barima yi se wasɛnde no 500 cedis sɛ ɔde nkwadaa no reba. Adɛn na Kwasi Abuo wɔ ɔmaa bi afa saa? Wɔwɔ yi. Mpakyɛ wɔwɔ ne kunu nkyɛn. Nkyɛn wɔ fa he? Ɔwɔ ne kunu nkyɛn. Me ba wode to bo. Wɔwɔ ne kunu nkyɛn wɔ fa he? Yɛfrɛ no a wɔmfa. Yɛmpɛ sɛ yɛde ne mfonini no so bɛto so. Enti mo a moyɛ abusua yi, mo dehyeɛ no, ɛyɛ den a monim baabi a ɔwɔ. Wɔwɔ he? Naomi. Maame, Hey, Patience wɔ wɔ yi. Patience, mepakyɛ me ne ne ni kuro baako so. Kuro deɛ he so na wɔwɔ, he fa na wɔwɔ? Hello? Hello. Metie wo o, me dɔfo. Ebia wo nua barima ni, me ba, me ba, to Malik, wo deɛ me ba. Wo nua barima ni na ebia obi de saa adeɛ wei ɛreyɛ no a, ɛnyɛ wo dɛ. Na wo Wote in fact, aseɛ? wo Ɛno nti kyerɛ baabi a Patience wɔ, wɔmfa nkɔdaa no mmra. Malik nie, barima koro a wɔka no, yɛyɛ Malik deɛ, na sɛ wɔse nkɔdaa no nyɛ Malik ba deɛ na ɛprovi a, wɔmfa ne ho adi. Simple. Me nsa wɔ ne Wo nso fa, wo ntumi nyɛ. ɛwɔ mu a na wafrɛ no, Momfa nkwadaa no mmra, na nyɛ DNA. Adɛn? Ɛna sɛ nea ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ. Na ayɛ sɛ wo wo no mo monim pɔtee sɛ nkwa no yɛ me me dea ɛna mo mode me adi me one wei ɛyɛ test test nso me na me me no me no meyɛ. Hwan na bɛyɛ? Oh sɛ doctors na ɛyɛ. Ah sɛ doctors bɛyɛ ba wobɛtua ka o. Oh sɛ mi deɛ o deɛ o deɛ o deɛ o deɛ o deɛ Cool lie. Wo deɛ ɔnfa nkwa no mmra kɛkɛ. Okay. Wo na wo a a wotu wei wo kyɛn wo yɛn. Wo deɛ to bo ma me ne Naomi nwie Naomi. Maame. Malik, ɔba ha, waba ha, wei ka ho a, mprɛnsa soɔ ni. Yɛde buo ne nidie to yɛn bo ase hwehwɛ nsɛm mu firi sɛ, obi tu mmirika ba ha a, yɛnnye n'asɛm no nni prɛko pɛ. But pɛmpɛnsoɔ a yɛahwehwɛ asɛm no mu abɛduru no deɛ, ɛyɛ patience ma wotɔ boapayɔ sɛ barima yi, wɔbɛhyɛ da abu no kwasea. Yɛ a wo maame nim ho bi. Wo akora a wokasa yi, wo deɛ to bo. Wo akora a wokasa yi, sɛdeɛ wosi kasa yi, me ne wo nni kuro baako so, me ne no nni kuro baako so. Kyerɛ baabi a ɔwɔ. Hmm? Naomi. Naomi. Malik, obetumi ayɛ wo nua barima bi o. Tumi ayɛ wo dehyeɛ bi o. Sɛ nkwadaa no nyɛ ne mma a, ɛyɛ simple Malik, nkwadaa no nyɛ wo mma, tetena na yi w'ani firi nkwadaa no so. Sɛ da biara na waduru ha na wabɛka, ɔbaa yi frɛ no nso pɛ, wɔntumi nka ne ho nhyɛ na wasan asan de sika de ama no. Ɛyɛ nsisisɛm. Mm, sister. Wei na wei na na sɛ na na sɛ na na sɛ mekyɛ mu ma. Bɛsi yɛ bi. Cause one, mepɛ sɛ mɛyɛ adeɛ biara bɛyɛ assault biara tɛm yɛ de because one, aba no one two three. Me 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 ma yɛ me in fact me me yɛ. Maame ntie Naomi me ba. Naomi wo ka biribi me tie o. Mepakyɛw me nua no, woyɛ panyin bebree, mentumi nni atorɔ nkyerɛ wo. Me nua no, mefrɛ no a, me fon wa. Wadum ne la a na menya no ɛna ɔse no. Meba meba mɛnsa ndane no ose ɔwɔ ne kunu nkyɛn mese ɛwɔ fa he. Mefrɛ no na nka ɔɔka a ɛna nka ɔbɛkyerɛ me sɛ mewɔ kuro wei so. Kunu bɛn na woka n'asɛm sɛ ɔwɔ ne kunu nkyɛn no kunu bɛn a na no ɔwɔ he? Ah Naomi. Maame. Mesrɛ wo, me, mede, mede gyidie rema wo, maka, me, meka wei akyerɛ wo. Yɛayɛ bi pɛn, obi ba ha sɛ ne ba ayera, yɛyɛɛ deɛ yɛbɛyɛ hunu baabi ɔwɔ. Naomi no, yɛbɛtumi ahu baabi ɔwɔ simple. Enti, mede, ɛ, ɛ, fɛn sɛ, Patience asɛm na meka yi. Mede nidie rema wo, bɔ wo maame amaneɛ sɛ barima no, n'ani abere sɛ ɔpɛ sɛ ɔhunu sɛ nkwadaa no, ɛnyɛ ne mma a. Momproduce Naomi. Yɛama mo saa berɛ kɔsi Dwoada. Mo produce Patience. Naomi, monkɔfa Patience mmra na asɛm wei ntwa tia na asisi nyɛ. Wai? Nti bɔ wo maame amaneɛ ma me, wai? Wai? Naomi, bɔ maame amaneɛ ma me, wate? Na ɔyɛ between anaa. Dabi sɛ akɔyɛ sɛ ɔwoyɛ no wei mu na na man man de no kɔ hospital nyinaa. Okay. So ayɛ sɛ. Okay. Ɛɛ wo deɛ nya aboterɛ na yɛnhwɛ wate yɛ yɛ ɛkwan bi a yɛbɛfa so yɛbɛhu na wɔn yɛbɛhu. Ɔgye Yɛbɛhu sika gye sie patience. saa so na mɛfa kwabɔ kwabɔ akasa ɛmu yaa. Girl no san frɛ wo ne yɛ. Ɛmu yaa. Nɔɔse sɛn? Ɛnna ɔfrɛ wo na ɔse sɛn? Me ne no kasa a, wotumi sɛ deɛ wɔyɛ nyinaa kyerɛ sɛ wɔnya a nka wɔde nkwa no bɛba. But wei mu na kɔyɛ agent a a wɔn yɛ dɛ ɛstɔpo no. Na wo patience wo ba ɔba a wobɛsan agye no biom? Mengye no ba me one ne sɛ nkwa na meyɛ dɛ pɛ sɛ yɛ dɛ mete no koraa de efi ne ho ne ho koraa na me Na na wamma na biom. me ne no ɛyɛ dɛ etwa because one wayɛ the first one second one wei ne the fifth time mentwa ma wo nku me o. Dabi dabi ewu Ansa deɛ na ansa owu. na me maba Wo bɛyɛ deɛ sei. nya aboterɛ wate nya aboterɛ na yɛntwɛn ɛɛ nkosi bɛyɛ anwummerɛ ne ne kyena so na yɛnhwɛ deɛ Naomi ne ne maame ba bɛka wate. Wate. Ɔmo no mede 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 ekurom hɔ nom Gyasehene akɔ hɔ nom. Maame no de didi n'atɛm tenam. Mede kɔ nom hɔ nom hɔ nom asɛm ma akɔ hɔ nom. Yakɔ hɔ nom first one second one. Don't worry. Kɔ hɔ nom na maame no pɛ sɛ ɔbɛma no bɛ bɛ kɔ hɔ nom pɛ sɛ ɔbɛma no so so. Kyerɛ oh Malik me bɔ m'ani kyerɛ wo ah woyɛ G me yɛ G why I say yɛn nyinaa yɛ G's ne yɛhyia ah Maame Gboza. Ɛnyɛ lie biara sɛ ɔma ne haw saa. Wate aseɛ? Abusua, wei yɛ skins, wate aseɛ? Ɛyɛ kamakama paa. Sɛ nsansa ɛhaw, pimples no ɛhaw, anaa nso sɛ ɛyɛ razor bumps, woashave awie no anka ɛsɛ hɔ yɛ smooth, na anka baby de ne nsa fa hɔ, ɔnya ahomka bi no, ɔbɛfa no, na ayɛ abosea nko ara. Mesrɛ, ɛba saa wonyɛ romantic. Wate aseɛ? Ɔbaa pimples no ɛwɔ w'anim, ɛbɛhaw. Wei yɛ skins, ɛyɛ lotion. Ɛhye no na ɛto aseɛ, ɛbɛyi dark spots no de afiri hɔ. Acne ankasa, mese tɔ bi. Tɔ bi na hwɛ o, ɛno ara na ɛsɛ ɛbɛtumi ama mo nyinaa ayɛ wɔnom anim kama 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 paa. Ɛyɛ lotion no de asaawa bɔ mu a, fa fefa baabi a ɛwɔ no, nsaa no wɔ no. Nawɔtwe no ara mu, ɛbɛhye de afiri hɔ. Anim nie, Anim nie, akyiri nie, mede akyerɛ wo, enti pɛ bi wɔ dwa so, pharmacy shop biara no, wobɛnya bi. Ɔbaa yi su, barima nso so yi su bi. Woduru NA Pharmacy wɔ Patase a, wobɛnya bi wɔ hɔ. Saa nso na Love Life Pharmacy wɔ Santase Runabout, Babiani, Graca Pharmacy ne Kinako Pharmacy wobɛnya bi. Sunyani wobɛnya bi wɔ hɔnom. Kyerɛ sɛ yɛato apete Ghana ha baabiara. Wotɔ a, yɛ atɔ mmienu. Wode, woyɛ ɔbaa a, wode baako ama wo kunu, na woyɛ barima nso a, wode baako ama wo yere, na monyi so, na wodeɛ mommɛdi ho adanseɛ. Number a wopɛ no dodoɔ atu anaa wopɛ nkyerɛmu foforɔ bi a wobɛfrɛ yɛ si soɔ no, ɛyɛ 0241 820270. Wobɛtumi nso afrɛ 0504 485 984. Pakyɛw ma menti last number no mu, 0504 485 984. Pɛ bi ɛ na ɛmmoa wo. Maka akyerɛ wo sɛ menstrual hygiene deɛ wɔ baa, ɛyɛ adeɛ a ɛho hia papapapapa. Sɛ wobu afikyikorɔ berɛ no mu na woansiesie wo ho yie, infections tɛɛlɛ tɛɛlɛ abɔlɔbɔ paa, wobɛnya bi. Afei ɛbɛtumi koraa ama woanya cancer. Woate aseɛ? Ɛno nti no, efi no boaboa ano a infections no ba no a woantu aseɛ no a, na ɛde wo rekɔ. Ɛno ara nie. Madi akyerɛ wo a, adɛn na wontɔ bi still a? Mesrɛ wo. Ɛyɛ Pretty Lady sanitary pad. Kama kama paa. Na wei no, yɛwɔ pink no, yɛwɔ green no. Pink no deɛ, ɛyɛ for heavy flow. Green no, ɛba fam kakrakra no, na agya wo de ato wɔn asen mu asiesie ho kama. Deɛ ɛma wei da soronko no ne sɛ, ɛwɔ motherwort herb bi wɔ mu a, ɛyɛ kama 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 paa. Ɛma wo smelly good. Na afei, ɛno na ɛgye infections no nyinaa de ama wo. Woafiri afikyire na woreba fie no, mepakyɛw, deɛ wohia nie, saa adane, fa kyɛ me. Ɛyɛ Pretty Lady Panty Liner. Wogye baako a, Marcot Surgicals nsa ano. Wɔ so wɔdwene mmaa ho paa. 30 na ɛwɔ mu. Gye baako na fa twa ɛyɛ bosome no nyinaa. Da biara no, wode baako siesie wo ho a, ɛbɛboa wo yie. Mepakyɛw, ɛnyɛ ɛno nko. Yɛwɔ Marcot Outdoor Diaper, yɛato ne din Ɔbaatampa, gloves no nsia hyɛ mu. Strips no, ɛbae nti, sɛdeɛ wo kɛseɛ si teɛ biara no, wobɛtumi de abɔ no a ɛnte, ɛnyɛ hwee. N'akɛseɛ ne ne nketewa, dosopuo, ɛwɔ baabiara. Saa ara nso na ɛyɛ Marcot Outdoor Pant no nso so nie. Wei nso, yɛwɔ ne nketewa ne n'akɛseɛ. Wonim sɛ ɛnyɛ ɛno nko o, yɛwɔ nneɛma bebree ɛwɔ ɛyɛ yasoɛyɛ hɔ nom, yɛwɔ Marcot cotton wool, yɛwɔ baby diapers, yɛwɔ Marcot pull-ups, ɛdɔɔso pii. Ɛno nti wowɔ Nkran a, fa w'ani kyerɛ mu wɔ Kanshi Drug Lane, gye bi gu wo susuo no mu kamakama na ɛmmoa wo. Saa ara nso na Kumasefoɔ mmra Amɛkom traffic light, frɛ yɛn, yɛn number no yɛ 0242 770304 anaa nso sɛ 0553 291477 na ɛmmoa wo. Evangelist Degraft Adeh, Malik. N'asɛm yi. Girl no ɔyɛ vampire. Ɔyɛ deɛn? Ɔyɛ vampire. Girl no wodi agorɔ ɔbɛnom wo mogya. Ɔyɛ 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 nipa a wei ni sei no ɛna Proverbs chapter 7 verse 21 ɔsɛ ni sɛ owu no na wakum mmarima 20. Okay. Proverbs ɔno wonim hɔ. Ɛnokorɛ saa wonim Wayɛ like wakum bi. Yes. Wama ebi nso ayɛ apakye. Yes. Ɛna ɛna bi nso ɛna enya fura. Exactly. Saa na meyɛ dɛ menim sɛ saa na wa. Saa na ɔteɛ. Ɛna ɔno no awo tere ansa na meyɛ dɛ mekɔ hyɛ no o. Ne su. Obiara nso ne suban. Ɔma ɔma polisi ni bi nom aduro wu. Ebi ma yɛ apakye. Ɔma polisi ni bi nom aduro wu. Nti sɛ sɛ nti sɛ nti sɛ me deɛ keka ho a saa wawo six. That's right. Hey! Me deɛ ka ho a ba onyini o. That's right. Ɔwɔ bɛyɛ ɔwɔ bɛyɛ 30 years. Yes. Abotire Wawo wɔ. six. Ɔyɛ vampire. Ɛnyɛ me nko na ɔdɔ bi mi o. Ɔno ɔyɛ fɛ no man killer. Ɔfɛn dɛ. Man killer. Sisi a a a. Deɛ. Yɛfrɛ no man killer. Man deɛ. Man killer obeku oku mɛma. Man killer yɛ dɛ. Man killer. Aha. Sɛ like oku Wate. mɛmɛma. Ɔno no ɔka ayi Dutch English mi mi nka eschatology English. Sa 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 sa. Ɔwɔ Ee ɔwɔ ɔn asɛ mi sere. Ba mi kɔ a. Na infact. But na ɔbaa bi se n'ani gye wo ho o. Ɛfrɛ no ɛfrɛ no Nana Ama Bat. Infact. W'ani nnye ɔbaa bi ho ne sɛ. Infact mi ka mi ka mi hu mi mwana. Any person the broken heart go inside. Ka ɔmo tura nka dwa mi hu. Mi fa gbɔn ɔsɛ mi kyɛw obiara. Nana Ahema ahu sɛ bɛrima ɔpɛ sɛ ɔhwɛ ne ba no. Ɔmo ɔmo fa ɔnya. Deɛ wɔn pɛ sɛ ɔhwɛ ba. Wɔn pɛ sɛ ɔbɛhwɛ ba. Ɛna de ba ne taataa. Ne first born no ɔsɛ papapapa. Ɛma ɛma bebree suban no no o. Nkura yi ɔmo nyina kora mpo. Ɛma bebree suban no no. Na sɛ sɛ ɛpɛ sɛ bisa sɛ bɛrima na ɔbɛyɛ ɔho adeɛ first no 5 months wanyem na yɛwale ɛwo 5 months. O ti ma se o ne male male ki na ɛte hɔ ana wo ne na anyem ana ɔde akɔma bɛrima na ɔde ba n'aba na abusua no ɔmo yɛ abusua bi a o study the way a ne nua no esi kasa na ɔmo yɛ abusua bi a o o o ɔmo yi sɛ wuni sika a kwan a ɔmo pɛ sɛ ɔmo de fa so no no sɛ yɛ amale ketewa na ne V8 bɛyɛ three four a ɔho meka nto to tɛ sɛ nkwa na ɔmaame no nyinaa sa line ɛne ne gate. Ɛbɛyɛ sɛ ɛyɛ spiritual thing because onya because mi no cars mo bi pa bi kɔɔ mpa Any person the broken heart go inside. Ɔmo nya cash gay yi gay yi ayɛ sɛ ɔdɔ nkwa ti timi yi 3,000 ma ɛkyerɛ sɛ gye fa yɛ adwuma cash ni nie paa nso na awe Ɔkɔ. Ade no ɛbɛyɛ spiritual thing ɛnyɛ physical sɛ sɛ mi hu no no. Okay me ma wo one minute hwɛ camera wei sei mu ka deɛ wopɛ sɛ woka kyerɛ Patience ne n'abusuafoɔ ɛyɛ just a minute na menkɔ. Mpakyɛw wiase nyinaa mpakyɛw aba wonim um nka ɔmo tumi de ɔmo fie no ɛne ɔno no mewɔ ɔno no pɔpii. Deɛ nti a yɛreyɛ saa no nyinaa ne sɛ, yɛmpɛ sɛ yɛde biribi abɛto so seesei. Wo deɛ twɛn. Yɛnim deɛ yɛreyɛ. Woate? Nya aboterɛ. Wo deɛ hwɛ, ɛhefa na maame no wɔ? Maame no wɔ he? Mpakyɛw ɔde kyɛ mpakyɛw girl no ɔwɔ Accra Accra no location a me a me suspect ɛyɛ ɛɛ circle Achimota Amasaman ɛna Kutunse. Okay. Saa 4 areas no ɛhɔ ara na ɔhyɛ. Okay. Nti nka wotumi de nkwadaa pictures no to so yie a, anya no nka obi bɛhu nkwadaa no. Nkwadaa no ɔmo nnii bɔne biara and mmara no kyerɛ sɛ akwadaa a ɔnni bɔne no yɛntumi mproject ne picture. Wei ɛyɛ waa wo ba ɛno nti na ɛma. Ɛmfa sɛ like ɔmo ayera ɛna me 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 me. Nti sɛ saa deɛ neɛ wonim yɛwie yɛ ara no yɛbɛma obi ne wo akɔgye so. Kɔyɛ police case na gye police report sɛ me mma, me yere de wɔn adwane, mehwehwɛ wɔn. Woba a, yɛnim sɛdeɛ yɛbɛyɛ no. Woate aseɛ? Enti ka w'akoma to yam. Abusua nkɔmmɔ a ɛtɔ so mmienu wɔ hɔ. Na anka Naomi se ɔreka biribi, na mennim deɛ na anka ɔreka. Afei sɛ n'adwene asesa a, eh, twa me, twa me to ma mehwɛ sɛ ɔda so wɔ so a. Hello? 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 Naomi? Amen. Na anka wo se woka biribi, deɛn na na woka? Pastor m'asɛm a na meka ara ne sɛ, na late no, ɛfie hɔ no yɛsuro no pata ɛfiri sɛ me maame aberewa wɔdi n'asɛm wɔ badwa mu bu n'anim ase. Wɔkɔ maame no ɔfie koro no, me nua ɔyɛ wɔabɔ me nua no ama me nua no yɛ mmerɛ. Naomi, te meba meba Malik meba meba Naomi mepakyɛw o eh, baabi a nka maka asie no di ho dwuma tu ho anamɔn yaba mu bie no yɛnka no once and for all na ɛntwa wo deɛ bɔ wo maame amaneɛ na deɛ wo maame bɛka no momma Patience mfa nkɔdaa no mmra na yɛnyɛ DNA no na asɛm mfa n'asɛm nkɔ wai wate aseɛ. Medase. Yɛkɔ nkɔmmɔ a ɛtɔ so mienu na wonim sɛ nnora na Obedepɔn bede saa ɔkɔdeɛ no nie, ɔkɔdeɛ, saa akɔdeɛ, Evangelist wonim to? Ɔkɔdeɛ no nie, ɔkɔdeɛ, saa akɔdeɛ. Ɔno ne nnwom a ayi. Deɛ he na wo wonim to no? Ayi, ayi, ha, ha, yi, wara. Na ɛno ɛho anwowa. Sɛ akɔ deɛ. Ɔtoo no sɛn? Ɔyɛ a ɔsɛ kui warab ha. Okay. Ne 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 terms no no. Yo mpakyɛw me nso me nwom a me deɛ me nim ɛno no. Na yɛ wɔ ha ɛɛ yɛ nyinaa nim sɛ sɛ akɔ deɛ aba Kumasi rapaholic yɛ repe live mpakyɛw wate aseɛ me mene da ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛno a wɔ ba fidua mu ha ɛnɛ yɛ wɔ ha bɛɛma bi aba sɛ Me, metumi to sakɔdeɛ nnwom, na mepɛ sɛ mehu sakɔdeɛ. Mesrɛ mo, moamma me kwan a, ɛnyɛ adeɛ a mɛte aseɛ. Ka me ho na yɛmma no akwaaba. Bɔsi, na wo te sɛn? Okay, yɛso yɛ ho yɛ paa. Na ɛno a wotumi, woanya akwanya ne sakɔdeɛ ahyia pɛn? Oh, as a long time, 20, oh, 2012. Okay. Na ɛmi sɛ eh, akwanya kakra baa ɛwɔ Kontenas Lake. Okay. Na nti ɔne Toto Lapatu ne uh -huh. eh, Kofori. Okay. Um, ɛna All Stars no ma wɔn ara baeɛ. Okay, nti hɔ deɛ wotumi ne no hyiaeɛ? Ɛɛ, hɔ no me ba stage but na meyɛ young. Ahaa. Ɛma wɔn kyɛ sika bi, 50 cedis ne nantwie ti ɛyɛ alcohol but mennim alcohol. Wontwa bi, wohye? Oh, mennim saa nneɛma no yɛ. Mese wohye? Ɛna meka sɛ mennim saa adeɛ no yɛ. Ah, wonim yɛ, wonyɛ biribiara. Okay. Ɛɛ, yɛkasa kɔ deɛ, abusua bra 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 bra, fa wo fidie no to Adom TV sisi a. Guy no ankasa wode bɛyɛ physical ɛfrɛ no sɛn DNA physical deɛ Physical philosophy. Physical philosophy ma yɛnhwɛ sɛ ɔsɛ sɛ akɔdeɛ anaa wɔnsɛ no yes Malik nso sɛ psychology wate aseɛ ɛnɛ no sɛ gya nto ha a ahwɛ a yɛntumi mpɔn nti to bo na bɛhwɛ bi sɛ papa yi ɔsɛ sɛ akɔdeɛ a Wo deɛ twerɛ, sɛ wo nsɛ no nso a, twerɛ. Saakɔ deɛ, wo, wo ankasa wo din de sɛn? Mpakyɛ yɛfrɛ me Emmanuel Saakɔ deɛ. Wo nso de Saakɔ deɛ? Mpakyɛ ae. Hɛ! Ɛnwom a meto, wonim to? Ok, Saakɔ deɛ nnwom bɛn na wo bɛtumi Menim to paa. Ok. Me nnwom biara nni hɔ a mentumi nto. Ma me bɛɛ tre na Ok. yɛnkɔ. First one, ma me ne yɛnkɔ. Mede me rap ma mo shock Mede me style no bae hwɛ me ɛna exalt Ma clap fo mepɛ sika kla wɔ pot Hammer gye champagne anom matenka no dɔ zɔ gye Maame sign ne check 20,000 Ghana gye fa kɔ produce stress Maame fa punch no hyɛ first Last two are back from me but you can press no From the executioner. To be my sɔfɛ na it's a coup d'etat. Afei sɛ na mebɔ show wɔ Jupiter. Last two asɛm bi kyerɛ m'adwene na wontie wo nipa. Hɛn ɔsɛ saa kɔ dɛ nyɛ titan see. Wonte ase the difference between fight and peace. Mempɛ kasa nti ayɛ a me claim 9 and see. But membu ade koraa trust me you can see. Mehu bi pɛn ɛnyɛ me first time. Wo werɛ fi saa kɔ deɛ a kae me first rhyme. Pae mu ka is the best of all time. Obi no mu pitoo that be my best rhymes. Yɛse mo rap nye neat opa na yɛte ne nkasa gyama no hwɛ tae weak wonni flow wode ho bɛwɔ 6 feet hammer chale this is mo sick beat. Oh okay yeah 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 na wo de me kɔ asɛ wɔ ma wɔ me temperature e rise e rise e rise. Ɛnyɛ obia na enya me ho aboterɛ ba na me ne bi amansan po me no wanto me antwene ɛkɔm ande me wanhwɛ sɛde na meyɛ bia te no wogye me dii sɛ meyɛ ɔbrempɔn wantwɛn sɛ me hate ansa nti no hammer gye wase da na wabrɛ fifire a wobɛte no atamfo ee gya nhye no Brafoɔ baa yɛɛ tan ne bɛpie mu kɔbena kɔbena KK so bɛsoo mu ɔkra ne kwata dogo But yɛle. wonim me ba me ba eh MC a ɔte hɔ rap saa no mma Sarkodie flow no you know we are not getting the vibe ɛno a Sarkodie ba fie ha yɛ yɛ feeli vibe no ne heat no enti sɔre sɔre gyina hɔ na ma me ma me rap foforɔ sɛ wonim fa adeɛ wei sei no fa kita aha wode fa hyɛ obotom Malik yɛbɛfa w'adwuma wɔ ha wonim sɛdeɛ yɛyɛ bia aha enti flow ne nkɔ. Time no dey waste for nobody wote faako a na wote w'adeɛ so dey waste time everybody dey on blessing akyekyɛ amena so obia so why the aid ma but ɛtema mo ni so bɛte me na madu amono na matema na mbom baseline mepɛ sɛ meyi mo he nti mekye nkosua ahomakye a metu agu the day time na mo sɛ modɔ mo hɔ the love eh nti na mofrɛ ma no dɔ kɔ bɛ afei na mehu sɛ fame no be all there me ho kye mpɛ nobody go for bɛ countryside Countryside chorus no na wo nim chorus no countryside na ma me chorus na ɛsɛ deɛ ne yɛ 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 oh yɛ remix ana no I won't say remix ne yɛ feature ɔne Black Sherif ah ah countryside oh okay yankɔ flow flow make we go. Okay time no dey waste for nobody wote faako a na wote w'adeɛ so dey waste time everybody dey on blessing akyekyɛ amena so wɔ obiara so why the hate ma but ɛtema mo ni so but me ne madu amono ne matema na mbom baseline mepɛ sɛ medi mo ho nti metwe nkosua ahomakyea metu agu the day time na mo sɛ mo dɔ me hɔ the love eh nti na mo fɛ ma no dɔ kɔ bɛ afei na mehu sɛ fame no be all there na wokye mpɛ nobody go fall bɛ but the good time come yɛde ba no mpa yɛ wɔ the country side Ayɛ ne nyinaa piaw ayɛyɛyɛ bɛ tena ase tena ase oh abɛyɛfo mo mmɔ mo nsam na adɛ mo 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 yɛ dɛ ah big mama rap ɛnyɛ nti sɛ gospel o obi a rap deɛ kyerɛ sɛ o ti ɔrebɔ nsam a mesi bɔ nsam ma rap no hwan nti wo deɛ bɔ nsam ma no. Aha okay nti no um, wohyɛ aseɛ no wa wa rekɔde nnwom bi da anaa? Oh mayɛ nnwom koraa a Untouchable a mede ama no fame ɛyɛ Shatta Wale track a ɔyɛeɛ Okay. Bandana from Ghana ooh bandana ɔn saa style no a ɔyɛɛ. Ɔde yɛ ɔda ma ɔda so ago Ee, Adepa ɔmo atɔn adwuma no okay okay nti no what mepɛ sɛ mehu sɛ berɛ a woka sɛ na wosu a wohuu sɛ akɔdeɛ no woma mpanyimfoɔ a wɔhu sɛ okay mepɛ sɛ mehu sɛ akɔdeɛ ɛna bi ama wo kwan anaa nso sɛ wohu no woanyene no ama. Oh it's like that. Okay. Ma focus so ma try na ma brɛ paa yie. Okay. Ɔbɛ Kumasi ma o meyɛ sɛ mekɔ ne ade adeɛ a ebi wɔ hɔ a akorɔmfoɔ tumi wia me phone a mepɛ sɛ mede yɛ dɛn ɛyɛ movement ne ade adeɛ Woba nyinaa. he fa? Meba Kuma. Ana wowɔ ne sɛ? Me mpakyɛ mewɔ Hyɛ Besiase. Hyɛ Besiase okay okay nti woba Kumasi na wofiri hɛ kɔ a na ayɛ dɛn? Like ɔhu sɛ ɔno ne ba a ɔba program biara me fɔ so sɛ mɛyɛ dɛn mehu no but me kɔ a soldiers foɔ ne ade ade no ne ade ɔmo mma me kwan ahaa but me tumi yɛ me bi kyerɛ ɔmo sɛ ee sei ɛna me tumi yɛ okay like me pɛ sɛ me hu no ɔmo sɛ oh another chance next time ahaa nti ma fɔ so a ma yɛ biaa but ɛnsɛ sɛ akɔ deɛ no ɛyɛ obi a mɛka sɛ ɛɛ sɛ wɔnyɛ panyin bi anaasɛ adeade a ɛnyɛ easy sɛ wontumi nhu no. Okay. Ɔbɛ deɛ dangerous. Okay. Enti enti no mpakyɛ o o o vision paa yɛ sɛn? Me vision sɛ like mɛto dwom. Mepɛ sɛ meyɛ big musician. But rap no sɛdeɛ ɔbɛdeɛ ɔbɛde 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 asɛ. Mɛtumi ayɛ more, mɛtumi ayɛ more but asɛ akɔyɛ sɛ wɔamma me chance no a mentumi mfa me pɛ nyɛ deɛ ɛwɔ sɛ meyɛ. Okay, mɛma wo chance no, me meba. Abusua, wonim sɛ yɛdi sakɔdeɛ nkɔmmɔ yi ara yi, ɛnnɛ, ɛnnɛ, ɛyɛ ɔberempɔn kɛseɛ bi na woda paa. Ɛyɛ Ashanti Regional Minister, Doctor Frank Amoakohene, ɛnnɛ ɛyɛ ne birthday. Sɛ yɛ yɛ celebrate wo na yɛaka sɛ happy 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 birthday. Nyankopɔn wɔnhyira wo, ɔnyɛ wo kɛseɛ, wama Gen Zs no yɛayɛ kama kama paa. Doctor Frank Amoakohene, ɔyɛ Ashanti Regional Minister. Wonim papa yi? Ɛnɛ yɛ ne birthday. Sɛ ɔna ɛyɛ Ashanti regional minister. Aye. Okay. Eti wei efiri ɛyɛ yɛ programs director multimedia nyinaa ɛna yɛyɛ Asante ha no Nhyira FM nyinaa ɛne yɛ programs director nkyɛn wɔse yɛnka nkyerɛ wo sɛ happy Happy birthday program director no rap no afa no ama yɛsi ɔwɔ office na ɔrape fam ɛyɛ Benjamin Okran Mister yɛfrɛ no Kuku Seku ɛɛ yɛn nyinaa yɛ wohye ɛyɛ regional minister happy birthday mebɛma wayɛ wa rattle kakra bi wate aseɛ Pamadzido Ghana wate aseɛ wɔn mo de ɛyɛ Twisco energy food drink aba ɛyɛ kama Wo deɛ wonya two Ghana cedis a, wo ne wo mma ne abusua nyinaa bɛtumi atwa ɛyɛ Twisco energy food drink no kama kama paa. Yɛwɔ 20 gram sachet no, 400 gram sachet no, nea ɛwɔ 400 gram a ɛno ɛwɔ tin ɛno nso so ɛmu. Mepakyɛw a, Food and Drugs Authority ahyɛnsodeɛ ɛbɔ ho. Supermarket bi a wowura mu biara no, wobɛbɔ mmɔden ara na woabisa ɛyɛ Twisco energy food drink, wobɛnya bi na afei wo nso ne abusua no nyinaa atwa. Ɛyɛ kama kama paa nti pɛ bi na wo ne wo mma no Mfa mpa mo anum. Production ɔbra production team no ɛbɔ adwuma gidigidigidi sɛ yɛbɛnya ɔbɛdepɔn bede na yɛne no akasa sɛ ɔwɔ miss call ɛwɔ ha sei nti meba na Bonva stores wɔse menka nkyerɛ wo sɛ eh, wopɛ sɛ wotu kwan na wɔn wɔ nhyehyɛeɛ bi wɔn wɔ program bi a yɛfrɛ no awasa ɛno no Wopɛ sɛ wokɔyɛ adwuma anaa wopɛ sɛ wokɔsua adeɛ, wotoa w'adesua so wɔ aburokyire a, wɔnom de wo bɛkɔ. Afei nso so, akwanya pii abɛda hɔ, USA, UK, Canada, China, Japan, Germany, France, Italy na afei Turkey nso so, akwanya deda hɔnom a kyerɛ sɛ wopɛ sɛ wokɔbɔ bra a, yɛbɛboa wo. Deɛ yɛde reboa wo yɛ wo visa application no, wo nkrataasɛm nyinaa yɛbɛhwɛ sɛ fake biara nnim. Na afei sɛ ɛsɛ sɛ woda hotel koraa yɛbɛhwɛ, wo flight no nso yɛmma wo deɛ ɛbɛkɔ akɔte ahwe deɛ ɛde wo bɛduru bɔkɔɔ. Mepakyɛw, akwantuo ho nsɛnkaeɛ biara no wohwehwɛ yɛkyerɛ kwan a, yɛwɔ Kumasi, yɛwɔ Ecocent Road a ɛwɔ Ayigya Kumasi, yɛbɛn ɛyɛ Victory Baptist asɔredan no. Yɛn number no. Ɛyɛ 0531 085 235. Wobɛtumi nso afrɛ wɔ 0261 671 686 na wo nso woaba na wo daakye nti woabɛpere. Mese twi wo se na wode wo badwa mu a woatumi asere afei ɛse no nyinaa ama yɛahu sɛ yes you laugh out wide. Na afei na yɛbɛyɛ yi na party ase koraa wo nso wode saa ɛyɛ saa ɛmmoa. Mesrɛ wo apɔse papa na mede rema wo. Ɛyɛ Omer's Original Lemonade Charcoal Toothpaste. Wei yɛ original peppermint no. Ne mmienu nie. Mesrɛ wo, mede rekyerɛ wo a na mede rekyerɛ wo sɛ ɛbɛyɛ a yɛmfa sokwaa nnane w'akyenkyena. Bidie wom, akakaduro wom, lemon wom, yɛde nnuanennuro pii nso ahyɛ mu ma. Ntokorotokoro da wo se no mu a, mese twi anɔpa ne anwummerɛ. Saa na Omer's ama yɛaso ate. Wei no nso so, mint ahaban no ka ho. Bidie ka ho, nnuanennuro wom. Ɛbɛma se no ayɛ fitaa abɔ wo se no ho ban. Sɛ kaka koraa teetee wo a, fa na wode atwi na wo ne abusua no nyinaa momfa ntwi mo se. Mesrɛ wo Ada, wodu Kumasi a, yɛwɔ Adair Cutlass dan no mu. Yɛne Solid FM na ɛdi nhwɛane mu. Kejetia Dubai nso, wobɛnya bi wɔ hɔ atɔ. Yɛn nɔmba no yɛ 0244 710306. Wobɛtumi nso afrɛ wɔ 0243 814 661 na afei wo nso woagye bi. Abusua nkyɛ mfa. Daakye nti ɛyɛ a ma wo sukuu ho hia wo. Ghana Baptist University College, wɔse na nka wopɛ Greenwich University, wopɛ sɛ wokɔ sukuu wɔ ɛyɛ Greece, wokɔ he he anyɛ yie. Aha! Yɛwɔ sukuu papa a yɛne aburokyire standard no nyinaa ɛyɛ pɛ. Ɛyɛ Ghana Baptist University. Programs no, ɛgu mu asɔɔto asɔɔto asɔɔto. Deɛ ɛbɛboa wo na yɛde rema woɔ. Yɛn lecture sections no nso yɛ very flexible. Yɛwɔ day, yɛwɔ evening, na afei yɛwɔ weekend sections no nso so. Wonya nya a ɛfiri mfeɛ 25 de rekoro a, wontumi mma yɛn sukuu no bi. Programs no nyinaa runne firi January de kɔsi December. Mepakyɛw, bɔ mmɔden a School of Arts and Science, Social Sciences Education programs no wɔ hɔ, Business School programs no wɔ hɔ, School of Theology and Ministry programs no nso wɔ hɔ, School of Health and Allied Sciences programs no, ɛno nso so wɔ hɔ. Woduru Kumasi a, campus no bi wɔ Amakom na ebi nso wɔ Abuakwa. Yɛn namba no nie, ɛyɛ 0549 062092. Wobɛtumi nso afrɛ wɔ 0202 773 344 na afei wo nso woabɛpere wo daakye. Flora Kids Diaper, abaatan no sɛ ɛyɛ kama. Obi redi ho adanse. Wunnya nyee bi a, mesrɛ wo gye bi. Ɛbɔ abofra no a ne to nyɛ wesee kosi ne nnɔnhwere no dumienu. Ɛbɔ abofra no to ho nso so ban firi nsansaa ahodoɔ no nyinaa ho. Floral tissue deɛ wonim sɛ ɛyɛ kama, ɛkye nsuo pa ara. Wobɛtumi ayi su na wokɔ ayie, wokɔ baabi a nketewa no woagye bi ahyɛ wo pɛɛse mu. Supermarket biara wobɛnya bi wɔ hɔnom atɔ. Wopɛ no dodoɔ tu a, na neɛ woafrɛ Delta Paper Mill wɔ 0243 033 033 na afei wo nso woagye wo deɛ. Bɔso rattle one minute na yɛnkɔ ɛ. Me ne mɛsɛ mepɛ sɛ mepia me na metɔ fam sɛ megyina hɔ sɛ stand and fight sɛ mokare kɛva kɛva kwaw ɔbɛdi ɛne ɛdɛm hama kora mom captors man fi sɛ Ghana fo ne fili me Africa fo gye me di sɛ ɔbɛdi ame the fastest one mede pa ne bɛda ne bɛda gyene kasa hare na ma mene ɔbɛdi me fita kustu swan me nipa me nipa menyɛ kanana kanana fi sɛ megyega magyega pɛ baabi da pɛ baabi da woyɛ village village ne wabɛtena wo live wode bɛsi bɛku nipa full stop gyina gyina Ei nigga nigga bɔne te sɛ nika nika nso mede bɛgye me sika wɔ abere mpo producer mede m'ano bɛgye visa mede mirika kɔtwe kenya m'anwom nnɛ gyina hɔ pentea kofi killer ɛnyɛ gidigidi kɛkɛ metumi yɛ ma no yɛ fɛ na sɛ wobɛyɛ bi na sɛ wobɛhwɛ na bosom pɛ bra bɛgye bɔne fakyɛ na wode gyimi na ɛkasa ha de wɔ bede pɛ na tumi yɛ ma no yɛ fɛ fidi fidi gidigidi wobɛgyimi wobɛmuni no gyae hwidi hwidi one time for yɛ ɔbede me na mawini meyɛ winner meyɛ winner one time for yɛ mo anaa fɔdɔ fɔdɔ kyɛ ma French ni bɛ sɛ wala. Ɔpanyin no ɔsɛ ɔgyina hɔ no frɛ no ma me ma na mehwɛ adeɛ. Rap baako ne nkɔ. Me time no. Ne sɛ wo rap wo deɛ. Yeah. Mefiri so a me nam baa no maanyɛ na mɛtena no maanyɛ 5 years time na mesi mama big mama, Big Mama ne Mama Kosa ɛne Big Mama Gold a yɛkɔ Nhyira FM na Nhyira FM program bi a ne yɛyɛ na aberanteɛ bi ɔbaa twi no adi na wɔhu deɛ ɔnyɛ na yɛba fie a wɔtwi no adi. Straight up, man. Straight up, man. Asɛ, asɛ. Me me ma me fa akonya wei so. Ɛtu me bɛyi fo. Nipa bebree wɔ adom kɛseɛ ɛhyehyɛ nkuraseɛ but sɛ adom no bɛpie no ɛɛden. Na deɛ mesrɛ wo ne sɛ deɛ ɛwɔ wo mu no ebi nnim. Wo personality no a wode nam hɔ no wokae biribi sɛ ɔmo mma wo kwan ma wonkɔ. Woahu sɛ sɛ woansiesie wo ho yie a honam mu obi hu kɔ ɔbɛka sɛ oh n'adwene nyɛ. Nokwasɛm. Wate aseɛ? Ɛsɛ wotie wo nsɔ o. Wode tae bi agugu wo nsa, rings bebree hyehyɛ wo. Enti n'adwene no, deɛ ɔdi sɛ akɔdeɛ akyi no, ɔbɛ brush wo off. Ba wokɔ, wodware, wahyɛ wo up and down neat, watwa wo cut. Wo ne no rekasa ɔbɛ value wo ama wakwanya. Me meto gospel. Time a yɛkɔɔ convention a na obiara nnim sɛ meto nnwom no, mekɔɛ na mesɛ menim nnwom to o, bra momma mento bi. The way a na masiesie me ho nti ɔmaa me kwan. But sɛ woyɛ wo ho basaa, ɛnyɛ sika o. Hwɛ, railway si hɔ, ɛyi, wokɔ Roman Hill hɔ a, shirt no gugu fam bi 20 cedis, 30. Wate aseɛ? Watu so na wahyɛ wo down bi, wapɛ wo slippers bi. Wobɛn sɛ akɔ deɛ a, wɔn a wɔdi n'akyi no, wɔn a wɔdi n'akyi no bɛma wo kwan ama wakɔ. Nti hwɛ w'ahosiesie yie. Nyɛ sɛ obi bɔ w'ani, n'ani bɔɔ so a, n'adwene yɛ sɛ sɛbe w'adwene koraa nyɛ adwuma. But na adom bi wɔ wo mu. Wɔtɔn Abidjan Blue da? Abidjan Blue deɛ yɛde Ɛda ntaadeɛ fitaa ma no yɛ blue. Watɔn bi da? Bàtchɔ mi ntɔn bi da. Ɛyi, ɔsɛ obi ɔtɔn bi. Obi twerɛ. Obi twerɛ. Okay, stylish. Ɛntɔ mu. Mepɛ sɛ mekyerɛ m'adwene kakra fa ho. Na meyɛ obi a mebɔ life. Meyɛ obi a mehyɛ hyɛdɛs paa. Okay. Me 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 top koraa ɛhyɛ me sei baako sei 5 million. Okay. Ɛwɔ hɔ ɔkɔ deɛ top paa collect original one. Yeah. Yeah. Na ɛyi ɛka nsɛn. Wɔde bi kɔ Agyapa TV. Okay. Saa time me kɔɔ nom me me hyehyɛ ntaadeɛ kɔɔ nom kɔɔ by judges foɔ na ɔmo nka nokorɛ. Ah wokɔ competition no bi. Yeah me kɔɔ bi. Oh yeah kɔ Adum TV sɛ kɔ mo yɛ competition bi wɔ ɛka mo paa. Ah oh sisi a nea me pɛ sɛ mo boa me na me master no. Wotumi hyia no. Wotumi hyia no. Na nka yɛ frɛ no but yɛ frɛ yɛ no yɛ se ɔwɔ baabi kakra so wahu ahaa ɛno nti no. Na me ɛnwom no a mabɔ no nso koraa no mepɛ sɛ mebɔ kyerɛ no ahaa cause wei sei no mepɛ sɛ hmm sɛ metumi bɛgyina stage na meto dwom Okay no. Saturday ɔho ɛyɛ abra wate Saturday. Saturday ae efisɛ ɔbɛde bɛba ha Okay. ɔbɛba show bi so a ɛfrɛ no Ɛnde ampa DJ ae paa. DJ Frankis Mpakyɛ eh, mate. program no yɛfrɛ no Kasahare Kasahare. ɔbɛba so Mpakyɛ wate mate. aseɛ Mpakyɛ mate. na masane aba wate saa nnwom no da? Masane aba. Ae. Asɛm ato me, obi nka bi ma me, ɔkyea me, ato me, me ni, ah, me a me didi, ɛyɛ o, marahye ati, obɛtwe m'aso wɔ bɛɛ ni, twa me 30, wei kura deɛ me se, me hwene fa me ba, ne suban ma nante a magyae, Mɛtumi abaake a, mentumi nte. Wobɛbaake wei no, wayɛ sɛ, wosa saa nwom woammɛto da, wobɛnya bɛtumi asa nto wa, masana aba da. Ɛna wo kasɛt no si a wotumi yi na ade pɛn awura mu wanwa ne sɛ ɛna ɔsan de ahyɛ mu. Bɔ atie nya afutusɛm mu. Yɛ sɛ easy. Eti Saturday na ba wate. Ha na biribiara so ayɛ kama. Ba sɛdeɛ wo ne Malik vibe no yɛbɛ yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi yɛn mmiɛnsa bɛtumi ayɛ nnwom koraa fine. Oh nice. Oh. Dancer na te kɔ. Biribiara bɛyɛ fine. Okay. Okay, abokyɛ bɛma na ɛma duro anyi. Ah, saa futuo na ɔde ama wo no. Ɛnɛ deɛ stylish wayɛ adwuma in fact the best producer wabɔ adwuma papapapapa ɛno nti no piwak me ne ne bɛyɛ rap. Baby nti sɛ wo fa makyi koraa ma me gye so o na ɛnyɛ sɛ ne wo nto aduru no. Me dɔ wo nti me de bɛka w'amafo Okay doc oh my ɛnan mmom deɛ nnɛ yɛ nnɛ doc yɛn kɔ a bɔ yɛn nkɔmmɔ ɛyɛ. Maame nkyia w'atiefoɔ ne w'ahwɛfoɔ nyinaa awiei. Ɛyɛ 3P garlic mixture ɛfiri Piwak Natural Health. Garlic korɔgyenn na yɛde ayɛ aduro no. Yɛmfa nka agya mfa nsuo biara mfra mu. Ɛno nti mo ahoɔden no gyina ne nan so. Ɛyɛ ntinim, akomam, ɛna mogya mu adwuma. Wohwɛ me, wotie me, wowɔ yadeɛ bi wɔ wo ntini mu, akoma ne wo mogya nim no deɛ aduro a merekamfo de ama wo yɛ 3P Garlic Mixture. Sɛ wonya nnom bi a, mesrɛ wo bɔ wura pharmacy shop biara a ɛbɛn woɔ na kɔgye wo deɛ na ne abusuafoɔ no nyinaa nkyɛ nnom na ɛmmoa mma mo apɔmuden pa. Na ɛnnɛ yɛrehwɛ yadeɛ a yɛfrɛ no sɛ high blood pressure. Ɛku nnipa paa. Ɛdeɛn na ɛde saa yadeɛ yi ba? Nsunsuanso bɔne bɛn na ɛnya wɔ nipadua no so? Na ansa na no, mede dɔkta number rema wo. Ebia wopɛ sɛ wofrɛ no ne no twetwe nkɔmmɔ kyerɛkyerɛ wo yadeɛ no a atena wo so akyɛ no mu kyerɛ no. Wayɛ krado. Wofrɛ no sisi a ɔbɛgye wo so na waboa wo. Number no yɛ 0248. 0248. 92. 92. 88. 88. 24. 24. 0248. 0248. 92. 92. 88. 88. 24. 24. Sɛdeɛ daa yɛ a na meka sɛ mogya a ɛdi afurusiane wɔ nipadua mu no, ɛyɛ adeɛ a mfasoɔ kɛseɛ wɔ so paa. Wakɔyɛ nipa yi, Ɛsɛ sɛ aberɛ ne aberɛ nyinaa mogya tumi di afurusiane wɔ wo mu. Sɛ mogya antumi anni afurusiane yie wɔ wo mu a, ɛyɛ a na akɔfa yadeɛ ahodoɔ pii de abrɛ wo. Yadeɛ bi a ɛtumi kɔtwe ba yɛ high blood pressure. Pressure no a woakɔ hospital no a yɛse ɛwɔ sorosorosoro no, kane no na na pressure yadeɛ no mpanimfoɔ pa ara no na na ɛnya wɔn. Ɛnnɛ obi wɔ 22 years, 23 years ɔwɔ pressure. Ɛdeɛn na ɛde ba? Ɛkwan a yɛfa so didi no, Ɛmmoa yɛn. Yɛn nnuane no a yɛdi, anwa aduane bebree, sradenam bebree ne anadwo didie no, ɛmmoa. Abɔdɔ nkodu mmienu, aduane bi a yɛde bɛbrɛ wo biara wobɛdi. Wodi wie a, woakyea wo ho ato hɔ na woada. Aduane no ntumi ndaegyɛste nti mogya no nso ntumi nni afurusane yie. Ɛba saa a, Ɛmmoa. Sradenam ne anwa aduane bebree no nso no a wodi kɔ wo mu no, ɛno nso sisi wo ntini no mu. Ɛda wɔ ntini no mu. Ɛmma ntini no mu mmue na mogya atumi adi afrisane sɛdeɛ ɛsɛ wɔ wo nipadua no mu. Ɛba saa a, ɛtumi kɔfa yadeɛ pressure yi bi de ba. Ɛno nti metu wo fo sɛ wohwɛ w'adidie mu yie no na wopɛ adu pa nso de asi w'akyi na ade abɔ wo ho ban. Ɛno ara ne 3P Garlic Mixture. Woyɛ obi a wotaa nom nsa den a, da biara metu fo sɛ nsa den nom bebree no mmoa yɛn. Ɛwɔ nsunsuanso bɔne paa wɔ yɛn nipadua no so. Ɛwura nipadua no mu a, ɛfɔn wo ntini, ɛtwontwom ntini no, ɛmma mu mmue, ɛmu nna hɔ na mogya no atumi afa mu adi afurusane sɛdeɛ ɛsɛ. Ɛba saa na akɔfa ɔhaw ahodoɔ pii de aba. Wogyae no abɔ wo ho ban no, na wode aduro koro pɛ na ɛbɔ wo ho ban. Ɛno ara ne 3P Garlic Mixture. Afei obi a ɔpɛ nsuo a ɛnwunu pii, nsuonwunu bebree no nso mmoa. Sɛdeɛ ngo renwunu anaa ada, wode si awia mu a na anane na ani ayɛ fɛfɛɛfɛ. Saa na nsuonwunu bebree no a wode wura nipadua no mu no reyɛ mogya no. Ɛmmoa wo nti mesrɛ wo, ɛyɛ a na woate so. Wote so a na woapɛ adupa nso anonom na aboa abɔ nipadua no ho ban ako atia yadeɛ de ama wo. Woyɛ obi a wotaa di nkyene pii nso a, ɛyɛ a na yɛka sɛ ɛno nso te so. Nkyene bebree no, ɛnyɛ pressure-foɔ nko ara na ɛnyɛ ma wɔn. Wonni pressure o, wowɔ pressure o, susu di nkyene. Adeɛ bi wɔ nipadua no mu a yɛfrɛ no sɛ sodium, na kyerɛ sɛ nkyene no, ebi wɔ nipadua no mu dada. The more no a woredi nkyene no, na ɛreyɛ mmorosoɔ. Ɛboro so wɔ nipadua no mu a, agye sɛ nipadua no san twe nsuo foforɔ, na atumi aflashe nkyene no bi de aba abɔnten. Saa extra water no a wo nipadua no twe de flashe nkyene no bi pieeɛ no, wobɛhu sɛ na ama walls a asosɔ wo mogya no mu no nso, pressure aba so. Nti yɛ a na yɛtu fo sɛ nkyene bebree no mmoa. Wode wura w'anum na ɛtɔ tɛkyerɛma so a, ɛyɛ wo dɛdɛɛdɛ, nanso ɛwura wo yam a, the more no a ɛredɔɔso no, ɛwɔ nsunsuanso bɔne a ɛnya wɔ nipadua no so. Metu wo fo sei na woahwɛ wo ho so yie no, na woapɛ 3P garlic mixture dupa no bi de abɔ wo ho ban sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛko atia pressure yadeɛ no a ate atese no de ama wo. Ɛnam pressure yadeɛ nti, agya wo tipaeɛ. Wonhu adeɛ bi a woayɛ, da biara wo ti yɛ wo ya, wo ti tumi dwa wo saa, wodwene ho a wonte aseɛ. Ɛyɛ yadeɛ no so nsunsuansoɔ no bi na wohu wɔ nipadua no so no. Ɔse me honam nyinaa ɛyɛ me mmerɛ. Wonhu adeɛ bi a wɔyɛeɛ nanso mmerɛwyɛ no aba nipadua no so. Ɛyɛ pressure yadeɛ no ɛso nsunsuansoɔ no bi na woahunu no. Agya wo anisobidie, woyɛ biribi kakraa bi a wofaa ha sii ha na worete ahwe. Pressure yadeɛ no ɛba wo so a saa na ɛteɛ. Aduro a wode bɛbɔ wo ho ban yɛ 3P garlic mixture. Ɔse ne bo yɛ ne ya, ɔ ɔbrɛ ahome ho, ɔhome a ɛnsisi so yie. Afei n'akoma bɔ ntɛmntɛm paa. Yɛn nyinaa na yɛreyɛ adwuma, yɛn nyinaa na yɛrebɔ bepɔ no. Sɛdeɛ ɔno nko ara ne home no rekɔ no, ɛkɔ ntɛmntɛm dodo na asɛ wabrɛ aboro so. Ɛyɛ pressure yadeɛ no ɛna ama wanya saa ahome ntɛmntɛm no. Aduro no yɛ 3P garlic mixture. Ɛbɛboa na ayi wo afiri saa ɔhaw no nyinaa mu. Nipadua no nso, ɛbrɛ a na wama no ahome. Adwuma bebree no a woyɛ no dendeenden saa no, ɛwɔ sɛ wunya ahome ma nipadua no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a dwumadie bi a nipadua no akwaa ɛsɛ sɛ ɛdi no, ɛbɛtumi adi, na mogya nso atumi adi afusane yie wɔ wo nipadua no mu. Ɛyɛ a na adwendwen no nso woate so. Yɛka sɛ adwendwen no, ɛyɛ a fa bi yɛ sedeɛ mogya no ɛredi afusane ɛkɔ nipadua no akwaa baabiara nti w'adwene a ɛda wo tirim no nso, ɛhia mogya na ɛde adi dwuma. Sɛ mogya antumi anni afurusane ankɔ nkwammoa a ɛwɔ w'adwene ho a yɛfrɛ no cells no a, yadeɛ a ɛkɔfa brɛ wo yɛ stroke yadeɛ. Ɛno nti mesrɛ wo, hyɛ wo nipadua no so yie pa ara na ɛbɔ wo ho ban firi yadeɛ ho. Na mmom fa 3P garlic mixture nso bɔ wo ho ban firi yadeɛ ho. Ɛyɛ a na ɛnyɛ aduro no tɔ ne ne nom no nko ara na ɛhia, sɛdeɛ daa ɛyɛ a na meba a meka no. Sɛ home remedy bi wɔ hɔ, adeɛ bi wɔ hɔ na woyɛ wɔ fie ka ho na ɛboa ayaresa no ma ɛkɔ anim a, dɔkta ma yɛde to dwa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛfa na wo nso woadi so na aboa. Ɛno nti woretie me, worehwɛ me, wonim ɛyɛ bitter leaf, wɔnwono ahahan a dɔkta se menka nkyerɛ wo sɛ fa bitter leaf na fa dandelion fra, akakaduro kakraa bi fra na blende no nom no nkakrakakra saa nnawɔtwe mmiɛnsa ntam no nsakyeraeɛ papa bɛba nipadua no so. Sɛ wonnya nneɛma a mabobɔ so yi bi deɛ a, mesrɛ wo, pharmacy shop bi a ɛbɛn wo no, 3P Garlic Mixture no, wo nsa bɛtumi aka bi. Ɛreboa ɔbaa atu afikyikuro mu yaw de afiri ne so no, na ɛhwɛ sɛ wo barima, wo prostate no nso, ahobammɔ kɛseɛ bɛba mu. Ɛno na ɛrehwɛ ayɛ nsuo no a ɛrekɔ ɔbaa no ho aberɛ a wo ne no redi nna mu nhyiamu no, na akɔdane ɛba aba abɔnten. Nti kyematew bi ba ho pɛ na akɔyɛ nsɛm pii. Wompɛ sɛ ɔhaw ba wo prostate ho deɛ a, pɛ 3P Garlic Mixture duro fa nom na bɔ prostate no ho ban fa ma w'ankasa. Wo deɛ yɛ general body pains, weather no ano yɛ nwunu sei a na wowu, ahotutuo no nnyaa wo, wontumi mpue mpo na woakɔ adwuma, wo se ne honam nyinaa ɛyɛ ne ya. Vitamin C no, ebi nni nipadua no mu kɛse a ɛna ɛkɔfa saa yaw no. de ba. Sɛ wopɛ vitamin C aduro kɛseɛ nso a, ɛno ara ne 3P Garlic Mixture. Esiane sɛ ɛyɛ garlic ne nnuanennuro no na yɛatwe no direct de agu toa mu ayɛ saa aduro no, ɛbɛboa wo abɔ wo ho ban ako atia yaw ahodoɔ no a wote wɔ wo nipadua no so no. Diabetes, asikyire yadeɛ no nso, ɛte ne tɛ. Ɛnyɛ asikyire ne dɔkɔdɔkɔ nneɛma no a wodi no na ɛkɔfaa saa yadeɛ no baeɛ, na mmom nipadua no a ɛntumi mproduce enough insulin mma wo no nti, wo glucose no nnya baabiara mfa na afra wo mogya no na akɔfa saa yadeɛ no de aba. 3P Garlic Mixture bɛboa ako atia asikyire yadeɛ no a ɛte wo so, asthma, ntehye yadeɛ, ne nyinaa ɛbɛkɔ. Adeɛ bi a ɛfa wo general well-being ho deɛ, hwehwɛ 3P Garlic Mixture akyiri kwan. Na mmom wokɔtɔ aduro no a, yɛ ahyɛ no nso sɛ ɛwɔ toa a ɛhye hɔ a ɛbɔ mu. Garlic a ɛda ho no, ɛyɛ kɔkɔɔ. Aduro no ti no nso yɛ kɔkɔɔ. No nti wokɔ na obi de aduro foforɔ bi kyerɛ wo, ɛyɛ garlic mixture. Ɛsan yadeɛ a wobɔ din no bi a, mesrɛ wo, nsom. Wotee garlic mixture no, ɛma ne nnaadaa wo. Kɔ w'anim ara kɔpem sɛ wobɛnya deɛ mabobɔ so yi nyinaa bi ansa na woatɔ. W'adwene yɛ wo ntanta. Wode abibiduro bi so, aborɔfo duro, wobɛyɛ dɛn anom 3P? Ɛma ne nha wo. Wode tɔ aduro no na nom. Wonom wie a, 15 minutes, w'aduro korɔ no a wowɔ no, wobɛtumi asan anom a ɛnkɔfa ɔhaw biara mmrɛ w'apɔmuden. Ɔbaa nom, barima nso nom. Na mmom wopɛ ne dodoɔ mu atu na wɔ Accra a, Okainhyi deɛ a, fa w'ani kyerɛ Kingswalk, Kofi Sam ɛna Angel Herbal, Ashaiman kɔ Weatherma Pharmacy, Tema Community 5 ɛyɛ Little George, Madina kɔ Health Alert Clinic ɛne Post Office no na ɛdi anim. Hwɛ, Kumase kɔ Linac Herbal, Dani Herbal ɛna Chriskay na ɛbɛma obi atɔ. Ho ɛyɛ Albert Sam Herbal, Takoradi AA Mensah, Koforidua Gapson Pharmacy, Wa Momuniawe Enterprise ɛne Cathedral no na ɛdi anim. Hwɛ, ɛyɛ UDS deɛ a wobɛkɔ Charles Herbal, Saa nso na Tamale yɛ wɔ Fa Kojo Herbal ɛbɛn Electromat no. Kɔ mmeaeɛ wei nyinaa ne pharmacy shop bi a ɛbɛn wo, kɔgye adupa, ɛne abusua no nyinaa nkyɛ nom, na mmoa mmɔ mo ho ban mfiri yadeɛ ho. Mede m'ano resi deɛ a, ɛyɛ doctor number na mede retwa toɔ. Obi wɔ hɔ a ɔfrɛ a ɛyɛ a na ɔfɛre, mesrɛ wo gyae fɛdeɛ no. Woantɔn yadeɛ no a, wonnya ano aduro. Kyerɛkyerɛ mu sɛdeɛ ɛteɛ biara, doctor bɛtie wo na waboa wo. Sɛ mpo aduro wei ntumi nsa wo yadeɛ no a, ɔyɛ doctor panyini, ɔwɔ ho nimdeɛ. Ɔbɛkyerɛ wo kwan a wode refa so. Frɛ no wɔ 0248. 0248. 92. 92. 88. 88. 24. 24. 0248. 0248. 92. 92. 88. 88. 24. 24. Ɛyɛ 3P Garlic Mixture. Adu papa paa nso ɔse paa so wɔde bi bɛbrɛ wɔ studio ha deɛ ɛnsi da. Yɛn nso yɛnyɛ yɛn adwene kɔsi sɛ ɛbɛba no. Yɛtwɛn sɛ ɛbɛba. Right, abusua, eh, baabi a yɛaduru yi, yɛbɛtwa yɛn ho kakraa bi na yɛkɔba a, abadwafoɔ bɛtena ase na yɛagye wo nso w'adwenkyerɛ no. Yɛntwa yɛn ho mmra sese ara. Nhyira. 104.5 FM. Akosua, na wowɔ rap bi a wobɛ rap? Sɛ wohu sɛ na ɔwɔ rape na me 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 sa wɔ akyire wahu. Dabi na nyɛ asa me se wowɔ obi a wode bɛsɔ so deɛ ɛyɛ adeɛ dada yi yɛn kɔ ɛ. Abusua berɛ no aduru yɛbɛdi dwa ɛno nti mesrɛ wo ka me ho baabi a wɔ biara ne yɛndi dwa ntɛntɛm. Hello, welcome to Bomba Stores. Are you planning a trip abroad but feel overwhelmed by the visa process? Our services include ground handling, air ticketing and reservation, car rentals, tour guiding, and all year round excursion Ready for an adventure? With Bomba Stores, explore the world and create memories that last a lifetime. Your journey begins with us. For all your relocation needs, we've got you covered. Be it study abroad, work abroad, internships, seminars, conferences, and what have you. We are here to make your dream a reality. So with our experienced team and professional service, you can travel with ease and peace of mind. Contact us today to learn about our services and start planning your next adventure. Bomba Stores, the joy of tourism. Yɛfrɛ me Master Amoah anaa Asɔfo Amoah. Yɛfrɛ hanom Amoah Automobile Service anaa Enterprise. Adwuma a yɛyɛ no ha no ara no, yɛ spray car, yɛyɛ body works, yɛ spray car. Yɛyɛ inside line no nyinaa kama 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 kama. Wo car bɛwura ha na yɛ spray car, ɛyɛ kama kama paa. Yɛnyɛ adwuma basabasa. Meyɛ adwuma, sua adwuma wɔ me master hɔ nom 7 years. Mewie a mepɔn me ho no, meyɛ adwuma no wɔ Alhaji Salia hɔ, Asafo Market. Hɔ na na meyɛ adwuma no. Nyame adom, ɛhɔ deɛ na yɛbobɔ ntaaboɔ na na yɛde yɛ adwuma no. Nti Nyame adom a, wiase nneɛma ɛsesa no, yɛtɔ ɛba wiase nyinaa no, na wɔsɛ yɛnya machine bi a yɛfrɛ no oven, na yɛde bi so ba ha. Nti Nyame adom yɛatra ahyiam wɔ apem so a, a yɛyɛ adwuma no wɔ ha a, wɔde cars mmaako mmaako 100 koraa ba a, wɔnya baabi de asi. Yɛyɛ adwuma kama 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 paa wɔ ha no. Ɛɛ, mewie sukuu no, na menya sukuu a anka mɛkɔ. But saa tam no efie emu wɔ den. Nti Nyame nam adom so ma me wɔfa kɔpuee Amonane ɛna wɔn de me bɛtoo adwuma mu ma me bɛsua adwuma no. Mesuaa adwuma no nso wieɛ no, wɔanyɛ me aborɔ. Wɔbɛtɔɔ afidie ma me bɛbue shop no yɛ dɛ de maa me. Nti adwuma no ara na makura mu ara wɔ Asafo Market ne nnɛ Nyame adom a matumi aba abɛyɛ adwuma no kakraka sei. Me startee adwuma no deɛ, me pɔn me ho no, me pɔn mo master hɔ nom 7 years. Na me boa me master 2 years. Nti me boa master 2 years na Nyame adom, me so me nyaa baabi a ɔkɔ bɔɔ mpaeɛ maa me a me startee adwuma no. Nti me startee adwuma no, me ankasa no me yɛɛ me dwuma no 24 years ni, ansa na Nyame adom a metumi san bɛ bue company wei kɛseɛ sei no. Nti nyɛ sɛ ahaseɛ no ara na metumi kɔ yɛ sei. Yɛwɔ machine a yɛde twa fela. Nti adwuma no ba ho sɛ fɛ ba ne yɛde yɛn nsa nko ara na ɛtwa fela no. Ba na ade Nyame adom yɛwɔ machine yɛde twa fela. Yɛwɔ machine yɛde buro ayi no. Nti sisi a no wogu 4 plus 1 no ara na ayɛ sɛ watumi asan de car no ntɛm, biribi adry dry na watumi de akɔhyɛ oven no mu ayɛ. Challenges ɛwɔ mu ne sɛ, Woahu sɛ adeɛ biara a wobɛha aseɛ biara no womfa no easy. Ekurom yi a na ɛyɛ KTI nko ara na na yɛwɔ oven. Ansa na 1999 seconds ɛso bɛbie bi wɔ adum. Ansa na nnipa mmaako mmaako bi so bie bi. Nti na ɛyɛ m'anigyeɛ kɛse sɛ mepɛ sɛ mekɔ aburokyire koraa kɔkɔtena hɔ kɔyɛ adwuma no na nka metumi bɛtɔ machine no bi. But me try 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 me try bɛyɛ sɛ 5 times mannya visa. Na Awurade adom, mpaebɔ ara, mpaebɔ ara na Awurade nyansa mu no nimdeɛ mu, obue kwan maa me a, ɛnneɛ mɛtumi anya machine a me ankasa mɛhu sɛ metumi de yɛ adwuma ma adwuma no yɛ sɛdeɛ na mepɛ no ankasa no. Yɛn machine nso yɛuse no kurom yi ano. The whole Kumasi, machine biara nni hɔ a ɛto yɛn machine wei. Ɛyɛ quality machine a kyerɛ sɛ wode kaa wura mu na wo spray a, biribiara yɛ kamakama. Wobɛyi wo kaa bɛpue no, wobɛka sɛ ɛdi firi aburokyire na ɛyɛ dɛn? Ɛbaeɛ. Woahu sɛ adwuma biara wɔ ne nnɛnso wɔ hɔ. Customers no bi wɔ hɔ ɔba a, ɔse me deɛ mepɛ no sei a, kyerɛ ne mu. Yɛn adwuma no yɛwɔ nneɛma papa a yɛde yɛ adwuma no. Paint papa wɔ hɔ. Yɛwɔ first class ɛna yɛwɔ second class. Nti wokyerɛ ne mu. Other ones no a aka no deɛ mɛka kyerɛ wo sɛ ɛno deɛ mentumi nyɛ. Nti mekyerɛ wo ma wohu sɛ car wei paint sei na ɛbɛtumi ayɛ dɛ ayɛ. Nti me workmanship no koraa a na mefeel sɛ ɛbɛha adwene a mɛte so ayɛ dɛ ama sɛ yɛbɛyɛ adwuma no quality. na ɛkɔ a ɛtumi aba because yɛwɔ cars no bi wɔ a wo painti a car no ɛntumi nkyɛ wɔn nsam koraa na wɔsɛ nka ɛtumi nya bɛyɛ 7 years for 8 years, but obi wɔ painti car one year pɛpɛpɛ na car no ayɛ basaa. Ɛfa bɛbɔ yi na car ewurafoɔ no so na ɛma saa nneɛma wɔn nyinaa yɛ dɛ ɛtumi ba. But yɛn ka hyɛ Nyame animuonyam sɛ yɛ adwuma yɛyɛ na ha no yɛ adwuma a wɔn ade car no kɔ a yɛbɛtumi aguarantee ama wo atwerɛ letter ato so sɛ adwuma yɛayɛ ama no bɔne bi ansi. Woba a time sɛ car no ɛyɛ 2 weeks a, 2 weeks no wobɛba na ayɛ ready. Ɛyɛ one month a, one month no wobɛba na aka no ayɛ ready. Obi wɔ koraa metumi ne ka sɛ wo car no yɛ 2 weeks, ebi koraa no ebi a one week na ne yɛwie no mafrɛ wo sɛ bra bɛfa wo car. Ɛdi nokorɛ ɛwɔ adwuma na yɛyɛ dɛ yɛyɛ ho nti yɛma wɔ biara ma ne yɛnyɛ program yɛ dɛ ɛwɔ ha. Yɛyɛ ha adwuma no deɛ yɛnyɛ adwuma fitifitii biara. Yɛyɛ adwuma a woa wode kɔ a ɛsɛ ade adwuma foforɔ yɛ dɛ ɛbrɛ yɛ. Ɛnyɛ spray ne spray. Yɛwɔ kaa bi wɔ a kaa wura bɛba na ɔsɛ bi a ɔbɛgye ɛɛ 100 cedis. Obi nso ɔbɛgye 5 cedis anaasɛ 2 cedis ayɛ dɛ ayɛ. Paint na ɔkɔ akɔtɔ de aba bɛyɛ adwuma ama no. Ɛmmoa wo. Akyɛ ara 6 months, 1 year na yɛ basaa. Yɛ ha no yɛyɛ adwuma no wie a yɛsan polish kaa no. Buroni ka no biribi sɛ wax. Wo wax kaa no ma kaa no yɛ dɛ ɛyɛ kama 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 kama. Na wo nso wode wo kaa no bɛkɔ no na ɛsɛ ɛde nkunimdie ayɛ dɛ aba. Oven no a yɛde kaa no nso kɔkɔhyɛ mu. Gye nkratoɔ kakra na yɛakɔ aba sɛ yie no na moadaroma mo comments a mode brɛ yɛn no yɛpɛ sɛ yɛkenkan mu kakra na afei yɛkɔ yɛanim firi hɔnom saa ɛno nti no Meekɔ comment section na menfa mfiri Facebook na menkɔ deɛ a ɛɛm Kwaku King Solo ɔse yee patience mm wobɛtumi ɛne Prophet Evangelist Doctor Professor Mama Pat ayɛ adwuma ɛɛ ɔno n'adwenkyerɛ ɛno no ɛɛ Pato Laundry ɔse ee Maame Golden Allah Kyerɛ sɛ menim deɛ pato na pato reka o pato Lady Gold asɛm na waka ana okay Afi Kiki ɔbɔ ba ɔse ɔdɔ ɔbaa no but ɔbaa no nnɔ no hmm Nana Afia Frema ɔse wo yale menim nipa koraa a wɔse ɔyale no deɛ comment no yɛ na ebi a mo ntiatia break kakra oh Linda Swain ɔse good advice big mama wotu bɛrima no fo paa ama no ayɛ yie Rowena Baa ɔse Malik deɛ ne ho anika o wama masere saa Ɛɛ ɛyɛ asɛm. Ok Linda Swain ɔse na adɛn yɛnfa patient picture ɛnto so na yɛnhunu nipa ban a wɔyɛ ɛduru hɔ a yɛde no ɛbɛto so saa ɛɛm ok ok Pam Ɔsɛe ɔse Malik jacket no ɛne akonnwa no kɔ papapapapapa ɛɛ Akɔm Bright Ɔse Shatta Wale wɛ? Menim baabi a na Shatta Wale deɛ ɔbɛpɛ deɛ wɔ ha. Humble Nhyira Vigasti ɔse Ɔhemaa Bene wa wo yɛ adwuma no nyinaa yɛdase sɛ wabɔ yaba so saa. Comfort Dakwa akyea yɛ yagye no so ehm ok ok. Nana Ama Bat wɔse Malik deɛ paa na wobɛtumi aka akyerɛ ama ahu sɛ akɔdaa no Ok ok deɛn na yɛbɛtumi aka akyerɛ wo ama woahu sɛ akwadaa no nyɛ wo ba firi sɛ deɛ ɛka kɔ no deɛ saa na ɛteɛ Ɔsɛe Junior ɔse Malik eh, deɛ woka no koraa kyerɛ sɛ akwadaa no ɛm sɛ ɛnyɛ wo dea ok ɔno nso n'adwenkyerɛ ɛno no eh, abadwafoɔ tena ase mɛma wɔn makɔ aba sisi a na meka bi gya bi a na kyerɛ sɛ manyɛ adeɛ nti mɛkɔ YouTube nso na sima baako ntam makenkan ɛhɔ comments no nso so kakra Na mo adwenkyerɛ no ho hia yɛ paa. Eh Aishatu ɔse hi Aishatu yɛgye wo so. Afia Little ɔse ɔhemaa mekyea mo paa yɛgye wo so. Mrs has not been ɔse asɛm o hmm. DJ Bash Global wɔn deɛ wasere saa na ɔse deɛ koraa na bɛrima yi ka ho asɛm yi eh ok Doctor Nea Mobila Laheba eh. Ok ok baabi a wonam no deɛ ɛhɔ nyɛ hɔ na menam. Katabs ɔse good afternoon ɔhemaa wo ne wabadwafoɔ menim sɛ mo ho yɛ na Nyankopɔn nhyira mo paa yɛda ase Ann Mary wɔse asɛm oo Kyeame Agyei wɔse wɔkyeakyea adɔfoɔ nyinaa ne ɔbra atiefoɔ nyinaa Vida Vidash wɔse bɛrima yi paa hmm deɛ woyɛ yi deɛ gyae na nkwadaa no ɛm sɛ wɔn nyɛ wo dea Helena Staba, ɔse ɛma nyae suban bɔne yi na ɛyɛ adɔɔso koraa dodo, deɛ asɛm ni? Simply D, ɔse Nana Ama Nana Ama Bate deɛ ɔno no obi a wanya breaking heart biara no ɔno nso n'ani gye ne ho. Doris Mensah nso so akyea yɛn. Mema abadwafoɔ akɔ aba na yɛnkɔ. Eh, lady, ɛnɛ ma memfa mfiri wo hɔ na memfa Akwaaba yi ma ɛyɛ Lady Cindy Mensah a ne kunu afiri mu a ɔfiri Germany, Hamburg waba yɛ a wɔbɛhwɛ na wayɛ ayie no ntotoeɛ nyinaa. Nana Ɔpamgo Brago Dansoa wɔ Ayɛduase. Nana na agya ɔte ayi pa so a ne ba na ɛfiri ɛyɛ Hamburg yɛ a waba yi. Lady Cindy Mensah Ofiri Germany waba yɛ a wɔbɛhwɛ atoto ayie no. Adom ahwɛfoɔ mema mo akwaaba yɛtwa yɛn ho gye nkratoɔ kakra saa berɛ yi yɛaba yɛkɔ abadwafoɔ so lady eh yɛnkɔ ɛnɛ wo na wo nkasaɛ. Yɛn nua bɛrima yi yɛ bɔkɔɔ deɛ kakra mebisa wo Ma ma ɛyɛ bɔkɔɔ mentumi yɛn nua nkyerɛ mu bɛrima yi mentumi nkyerɛ mu kɔ ɛɛ sɛ ne akyire. nsɛm ka yɛ na ɛdɔɔso deɛ nanso sɛ mehwɛ Kɔɔ yɛ a yɛyɛ yi a yɛ ababaawa yi nua yi a ɔkasa no ɔse wobo ne nua baa no. Ɔse wobo no paa ɔno ara n'ani nyɛ sɛ ɔyɛ se ɔse ɔno ara gyina hɔ bi na wobo no. Na me feel sɛ bi ɔbɛka sɛ ɛnyɛ nokorɛ but ɔkasa no mu a ɛnsɛ ne werɛ fi ne ho ɔno ara bue n'ano kan bɛrima no afei obue n'ano kan sɛ wo time a woyɛ ɔse na me ba sɛ me bɛ bo mu a na kyerɛ sɛ woyɛ adeɛ a woyɛ ɛborɔ no ɛno ɛbɛsi mu sɛi sɛbi wo so wohwehwɛ wo mma a wo ne ɔbaa tena na wo ne no awo na sɛ ɔbaa yi koraa sɛdeɛ wokeka ne nsɛm sisi so yi Me aberanteɛ ne nsɛm infact me me nya maame n'ano asɛm a nka mepɛ ɛɛ me me nya maame n'asɛm because wo tie ɔno nko ara ne ne nsɛm nya sɛ wadane ɛɛ ɛɛ rapaholic nya yi a wɔn tie wɔn wei rapi ɔno so sɛ ɔno so so yɛ dansa nsɛ ɛno mmom bɛboa but ne nsɛm kan me nsisi so ma me me mmom deɛ nsisi so ma me nti mepɛ sɛ nka yɛnya anti patience na mete ɔno so because ne nua no nsɛm a ɔka no ɔno koraa so n'asɛm a ɔka no nhyɛ da mfa kwan mu nti yɛnya ɔbaa no ankasa n'anum asɛm deɛ a mɛtumi agyina so de ama ɔmo mmuaeɛ kakra nti menya patience n'ano asɛm a mɛwie me deɛ. Okay. Uh, evangelist. Nana Hema. Rap no a worapeeɛ no, wonim sɛ nkra bi firi ahemfie baabi aba sɛ yɛmma wo nkɔ fie? Oh, na sɛ me rapo kama. Wo rapo kama, ɛnsi so baako koraa sei. Oh, dabi sɛ wama me beat. Deɛ na wode bɛyɛ raps. Ah! Wama me beat. Wo de beat to ase anka wode nsa esi so. Na beat sɛ wantumi bɔ. Ah, na na wantumi mmɔ no wɔ tirim. Wo sɛ nka sɛ wobɔ beat na wei abɔ chorus no na me mafa ayi pina no. Wafa de adeɛ. Pina no. Pina no yɛ. Sɛ yɛ beat chorus and pina. Yɛn kɔ yi. Why? Na ɛnɛ deɛ sɛdeɛ mo ayɛ a na mo ayɛ no. Nana Ama. Papa. Wei adansedie bɛn bio na yɛhia? Yɛhia maame no ano asɛm atie. Okay. Yɛhia ɔbaa no nso ano asɛm bi atie. Bɛrima no ɔte ano sɛ ɛnɛ ne sɛ three days sɛ ayi four days sɛ one week. Wagye no 5 million. Yeah. Na kyerɛ sɛ wɔayɛ w'adwene sɛ wode ho bɔ torɔtorɔ. Ɔbaa no bɛrima yi kyerɛ sɛ wawo seven. Ɛso ɔdi kan ne obi awo. Yes. Ansa na ɔno kɔ hu no, na ɔno nso faa no, ɔne no awo mmiɛnsa. Asɛm a ɛni adanseɛ no, yɛtwa ho yɛ adanseɛ. Okay. Hwɛ, ne nua no wankasa koraa nkɛyɛ. Ogu ne ho anim ase agu ne family n'anim ase. Sɛ me nua no wɔ ne kunu hɔ, number one. Ne kunu bɛyɛ wo sɛ mehwɛ na menya no, ne sɛ kura nsɛ me sɛ ɔmo yɛ 419 family. Abusua sɛ ɔwɔ ne mu yeye. Ɔmo de ɔmo ho na didi. Nkwadaa no ɔmo de no ama mmarima mmiɛnsa, ɔmo gye ha gye ha gye ha gye ha. Enti na ɔmo yɛ bɔɛ ne saa. Na wei na ɔte si fie ɔna ɔbɔ mu a ɔse yɛwɔ suban bi wɔ hɔ a yɛhu yɛ ooo na borɔ ni wa nyame wa mmɔ borɔ nyame bɔ borɔ obi wɔ hɔ sɛ borɔ tie yɛwɔ physical deliverance and spiritual deliverance. Okay. Deliver uh, spiritual no come on out. Wabɔ fam. Na no ano no ɛkɔ. Na wo tie no matter the anointing on you. Yeah. Ní ɛdi sɛ ɔte wa di mu ɔnfa ne mu kɔ ehu. Nna di mu afa ne mu. Obebubu nkonnwa no abobɔ ayi mu. Ɔpɛ ɔma ɔpɛ ama me kwan. Mɛ mɛbɔ ne deliverance ɔbɛba apa TV ne nyina. Wei. Eti Dakota mafo. Yɛn spiritual deliverance no ɛno no yɛn ka nipa no. Otiam out. Ɛsɛ spiritual no yɛ honhom no yɛ dɛn spirit no pie. Na out no ada gye sɛ onya special tone bi ma no. Oh yes. Na sɛ aborɔfo nyɛ out. Nyɛ out. Aborɔfo honhom no ɔmo aso ɔmmerɛ. Ode ne sɛ oh ahohom na ɛwɔ mmorɔfo no mu ɔmo ho ɔmmerɛ ɔmo ho ɔmo brɛ ɔmo ho ase. Ei na Ghana. Ghana deɛ no. Hey ɛno ɔno Dwiba dwiba kuro de se atwam akayɔ adwaman ɛkorɔ no wankyɛm come out wankye. Wonim yɛ adwuma mu a. Physical ne deɛ gye sɛ ɔhwe no deɛ mu yɛ bɔ yi ɔbɔ mu a wode bɔ adi nti na wo ne na wo tere. Fa akwadaa no bra. Yɛde yiri kɔkɔ a yɛdi n'aba. Ɔfe nsuo ɛnyɛ ɛno abia na ɛde noa ne nsuo. Adi nti na wo ne no awo tere first one wode n'aba ɔne ne dɛn na ɛteɛ woayɛ ama no asan agya aga yi ɛno koraa wohia aborɔ because woabma no broken heart first broken heart na ɔse n'akoma no mu tumi kyɛ mmienu ɛno koraa de wokɔ court a ɛno koraa yɛ offense sɛ wotumi ma bɛrima akoma mu kyɛ mmienu. Home me ba wate twɛn me me ba big mama yɛnkɔ na menkɔ ahoma no so sisi a. Meda wo ase. Wahu sɛ ɛduru mmerɛ bi na footballers ɔmo yɛ DNA saa ɛnyɛ ɔmo mma. Hwɛ wo ho na fa ɔbaa a wobɛfa no. Ɔbaa bi wɔ menim ɔbaa no deɛ but ɔbaa bi wɔ hɔ a ka ehu sɛ ɛnyɛ wo class no no o. Nti wo nso ɔsɛ onua mo nyinaa gu aburokyire. Nti ɛm sɛ ɔmo de sika no ba na ɔde ama ɔbaa no deɛ ɔbaa no ɔmpɛ wo. Ɔbaa bi wɔ hɔ a na ɔmpɛ wo. Odidi ho wɔ deɛ ɔbɛnya nti. Deɛ ɔbɛnya nti. Nti wohwɛ wo body ne wo figure ne wo nneɛma a woyɛ na wohwɛ ɔbaa no a, sɛ wo so nam no no. Nti ɔde bɛdi wo. Nti mmarima worefa ɔbaa a, kyɛnsee biara ne ne mu asoɔ. Ɔbaa no ɔmpɛ wo a, ɛnha wo ho wɔ ne ho. Wei koraa Dokiat wei koraa ɔde ama no atufoɔ bɔ. Saa. Ba girl no bɔ ɔbɛsan agye no. Ah, wohwɛ sɛdeɛ ɔsi yɛ no a, nti wotumi hu sɛ gyimi kakra wɔ hɔ. Okay. Wate aseɛ? Ɛne ɔdɔ no adi afra. Ɛba saa na ayɛ sɛ gari a wode nsuo ahyɛ ama ade ahye no. Saa nsuo no, ɔho, saa gari a yɛde nsuo no. Ɔho sɛ gari sɛ wompɛ sɛ ɛbɛtu bebree a, wodi kan de asikyire gu mu. Okay. Nti wei no, wamfa hwee angu mu nti atu agye mu. Aba soro. Bɛrima dɔ ɔbaa a, bɛrima dɔ ɔbaa a, symptoms a yɛ a na yɛtaa hu no, as if sɛ bɛrima dɔ ɔbaa a, yɛse bɛrima no asɛ ɔnyɛ obi a, Ɛnyɛ ne saa deɛ ɛka. Wose kyɛnse biara no so nni asoɔ. You made a statement here. Wose kyɛnse biara no so nni asoɔ. Kyɛnse no ɛmfa koraa wode kata so ɛyɛ yie ɛma nwansi. Ɛboa. Ɔteɛ. Ɔboa. Bɛrima no. Na aseɛ no ketekete na ade kyɛnse no kata. Bɛrima no Anka nkyɛm sɛ evangelist awie na wokɔ fon so. Dabi bɔ wei tia no ɔnyɛ fucking boy o. Me me ba. Me kasa ba mo hɔ. Ɔba wotumi bɔ obi 30 million fa yɛ adwuma. Tie the statement tie the wa 30 million. Wote ma se wɔn na wa ɔbaa wɔ suban a ɔbaa wɔ suban a ɔbaa wɔ suban a eh bɛrima wo mpɛ no yɛ nyini sika di. Dabi tie ma meka sɛ nkyɛ mempɛ sɛ menka sɛ deɛ bi ɔbaa no yɛ no nyɛ ɔbaa no ahu sɛ wagye mi. Ɔbaa bi wɔ hɔ a ɔno ɔmfa ho sɛ ɔwɔ suban sɛ ɔnni suban. Ɔdidi wo ho. Ɔdidi wo ho because ɔmpɛ wo. Ɔhu sɛ ɔwɔ deɛ ɔpɛ na ɔse ɔsɛ ne nua no se waware a ɔwɔ ne Ɔnya sika bi a na waba. Ɔmo nyinaa saa na ɔmo teɛ saa adɛn nti na ne nua panin no ɔnwale yɛ saa na ɔteɛ ɔno nso Ɛno nti na ɛsɛ wokɔ aware abisa sɛ saa na woka no a. Order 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 in court. Ne maame nso kora wagya awadeɛ saa na ɔmo teɛ. Ɛnɛ Willis me nsa benkum Ne maame bɛka kyerɛ wo sɛ wagya Order in court. Me nsa benkum ɛha paa. Order mɛfa mo. Okay. 03220 835 8182 83 Mpakyɛw woba so a kyerɛ w'adwene tiawa na wo nua bi nso mmra so bi. Meti number no mu biom 03220 835 8182 83 Hello. Ɔwoo me ma ɛ. Yɛ agya o. Ɔwoo me ɔfa kwatani masom wɔ Asante Mampɔn Kofi ase no Takot. Ɔwoo me abranteɛ no ankasa no ɔwoo me ne dɔ akɔdie papapapa na ɔbaa no na metu ne fo na n'abusuafoɔ nso tie yei a wɔn nhwɛ yie na wahu waba baako mmienu mmiɛnsa ebia nea ɛbɛtɔ so na wamfa amma nhyia badwafoɔ anim ne kɔ baabi a wɔn hu yɛ a nanso na aka akyi nti ɛsrɛ ɔbaa no abusuafoɔ Sɛ ɔte wo nsa baako hwɛ obi so a, kae sɛ ɛnan no a aka no nyinaa hwɛ wo so. Meda ase wɔwoo me. Yɛn nso yɛda ase. Hello. Hello. Me dɔfo me pakyɛ wo din baabi a frɛ yɛ fi. Pakyɛ yɛfrɛ me Jacob kasa firi Kwaso. Yoo Jacob yɛn kɔ. Maame na cases no bi wɔ hɔ nom a yɛ a mo ntumi mmɔ mmaa anaa? Ɛɛ abaa no ɛnkyɛ yɛde bɛba abɛbɔ. Aa seesei ɛwɔ sɛ mo start bɔ mmaa nka case yi nka abrantɛ nka mo de no to hɔ na nka tɛn na mode ama no na so ɔden na wɔba a wama wo broken heart deɛ ɛdeɛ na adɛn nti na ɔkɔba ma ɔsan agye no obi a wanya ɔnyɛ ɔba a wɔne ne te yɛde akora no abrɛ wo anyɛ no anso wagye wo ba na wo ne wo ne wo yere no a wanya no foforɔ no mobɔ mo bla wɔ sɛ me ne no wɔ ba nti me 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 saa me me de ne bɔne akyɛ na apam ɔba no a me ne ne tene saa ne no atena asɛm wei deɛ ɔno a na ɛpɛ ne yɛabu no kwasea Me nna nkɔɔ sɛ mo bɔ n'akyi mmaa. Meda mo ase. Ɔyɛ bra bɛtwa wo mma yɛ hello. Me maame ɔhema berewa papa yay. Nigeria papa paa yɛnkɔ. Asomdwie nka wo ɛnka Evangelist De Graft, Mama Biggie ɛne Mama Gold sei bebram. Mama mo maso batom ne wakra. Mehwɛ mo wɔ Facebook ndɛ nkrasɛm na Mama Biggie ne Evangelist ne wɔ CBT mfimfini ne Mama Gold no mo ho ayɛ fɛ papaapa mesrɛ mo adwuma wura nso ɔnto mo akatua na menim seesei a me nua baa Berewa sɛ odware vortic nsuo ɔkala atɔ so papapapapa ma menkyia mea me boss Padeɛ Hotel ɛwɔ kyɛm mebɔ ne tɛw ɛkyɛ mpɔ bɛfo na papa Wobɛkyia bɛwie no na wo time no asa. Ankasa ɛfidɛ ni abrɛ ho o ansa ne yɛnya Berewa hɛ Ɛɛ, me nua bɛrima, sɛbi wo dwumadie yɛ adesua ne adekyerɛ. Na bɛrima, ɔno ankasa ɛmmrɛ. Ebia meka biribi sɛ Nigeria, wodua aburo na ɛbɛbɔ akɛseɛ a, sɛseɛ bɛho. Ɔbaa no ɔkɔ. Na wakɔgye na waba. Na wabɛgyam ara, ɔse ɛnyɛ hwee. Na sɛ bi mpo aduasa, ɔbaa no akosua kumaa no, ɛdwonsɔ pɛtro anaa diesel. Deɛ ɛba ade nko, wo na apɛ nea ɛde ayɛ wo. Wei deɛ ɔka yi ne maame, meka de gyam, deɛ ɛbɛtumi aboa bɛrima yi sɛ deɛ ɛyɛ DNA test yi. Nti mɛsrɛ sɛ mommoa no na ɛyɛ nwanwa sɛ nnɛ nkwadaa no a aba no, mese wɔn asoɔden te sɛ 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 papa baako kasa kyerɛ nkwadaa no a wɔntie. Gye sɛ nnipa bɛyɛ mmiɛnsa ɛka sɛ Akwasi, Kwame gyae o ansa na wɔagyae. Nti momma no mmɛ Diesel na sɛ akɔdeɛ bi deɛ, mɛsrɛ Twɛnfo Brɔfo ne Pato na wɔabɛfa sɛ akɔdeɛ Sintra de abrɛ no, wate? Meda Oh, ase pii. yɛte, yɛte. Okay, hello. Hello, Ahima, good afternoon. Good afternoon, me dɔfo. Mpakyɛ wo din, baabi afrɛ yɛ fi. Mpakyɛ fam no deɛ no life, me firi sɛ danse akɔkyerɛ. Oh, me dɔfo yɛn kɔ. Yɛbɔ mo aba so paa, yɛbɔ mo aba so. Nyankopɔn nkɔ so no nhyira mo, na ɔmpagya mo. The graph deɛ ofiri a ɔde ɛsrɛ, wo pushi no borɔfo no a, ɛbɛbɛde gye. Ne nana bi wɔ ha nso saa, ɔtumi sere saa. Yɛda mo ase, Nyame nhyira wo. Bye bye. Okay, yɛso yɛda se. Hello. Hello, ɔbaa mi ne wa papa bi. Patɔ ɔne ana? Ah, wo wa wɔn fɛ nti wo nsɛe da. Aw. Oo, ɛsɛ na mi ni sɛ ɔsan yɛ rapper koraa. Ɛsɛ deɛ ayɛ ne deɛ, sɛ akɔ deɛ ansa na ɔbɛ perform na ɛsɛ wodi kan bɛtu o. Ɛprapra kwan mu. Aha, ɛsɛ ɔbɛto bɛ, maame mu aba so ne dwuma di a. Wodi da biara na mehwɛ numbers no adeɛ akyi biara so increase so nti nyame nhyira wo nti ɔbaa bi no a me me nua no ɔbɛtena hɔ no ɛbɛyɛ da biara ka kyerɛ sɛ wo nua baa gyimi a obiara frɛ wo akonta so ate aseɛ sɛ wo nua baa n'adwene wɔ fam a obi biara bɛtumi afrɛ wo akonta bɔyɛ no ɔbɛtena hɔ no so owuiɛ a ɛdi so owu ne nsɛm a ɔnka no nyinaa no me me pato menni sympathy biara ma no I'm telling you, menni sympathy biara ma no, ana me ne obi te, ana ɔbaayɛ, ana ana ɛna me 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 gyaa no, ɛna ɔma obi koraa so nyaa stroke, ɛna broki. Hɛ! Ɔdwene. Lumba se, sɛ woma ɔbaa baako eku a, mmaa mpempem ɛna ɛbɛkɔ akɔsie wo. Ɔmfa saa asɛm no nto ne tirim. Meda ase. So yɛda ase paa. Abusua, sɛdeɛ wonim no sɛ daa yɛyɛ no no, nnɔnmiɛnsa ɛbɔ kɛn a na yɛfiri Adom TV ma dwumadie a ɛtoa soɔ no aba. Adom TV deɛ yɛwɔ adze oye, wate aseɛ, enti nyi w'afidie no mfa mfiri hɔ. Ɛkyena, Twedeɛmpɔn ɔde yɛn nkwa bɛkyɛ yɛn. Ɛyɛ a bɔ obi amaneɛ sɛ wɔbrɛ dwumadie, wɔmmra na yɛsua adeɛ na yɛaboaboa nsɛm no ano apa ano poma siberɛ. Me din de Ɔhemaa Benewaa. Yɛda mo ase adagye a mosɛe no wɔ yɛn ho no. Yɛda mo ase, da mo ase, da mo ase a ɛnsa. Yɛda mo ase pii. Yɛakra mo nanso yɛretena mu wɔ ha kɔsi sɛ nnɔnmiɛnsa bɛbɔ apaamu. Ma mensan nkɔ ahoma no so. Hello? Pakyɛw kafra. Hello? Hello? Mesrɛ wo momfa ɔfoforɔ ɛme sɛ eh, m'ani nni me ho so. Hello? Yɛda ase paa ne dwuma paa a wodi. Piaw, me dɔfo wo din baabi afrɛ afi. Mefrɛ wo firi Ɛbɔkɔr Zungu. Mesrɛ wo a bɛrima no monka bi ma no ae. Aka bɛrima no obi bene no a nsɛm no wodeɛ nsɛm ha. Meda mo ase. Yoo yɛn nso yɛda ase ɛkyɛ Abuakwafoɔ nyinaa. Hello. Hello, ɔba papa bie. Me dɔfo papa bie, mpakyɛ wo din, baabi a frɛ yɛ fi. Yɛn nua bɛrima yi deɛ yɛ ma no hyɛ ne yɛ akɔ paa. Ah, wogyegya ho ampofo gye wogyegya ho ama ɛyi ɔna fie ɛyɛ huhuhu ɔde ɛde ayɛ o. DVLA no ara sɛnea yɛn original ɛka ɛ DVLA no ara na gya ɛbɛboa na sɛ nyɛ ne mma a wahu. Waa yɛde adeɛ di wo di wo di wo di waa woatumi anka dada ɛnɛ wahu na aka kakra bi na ɛyɛ akɔ tirim wobɛtena hɔ yi deɛ ɔyɛ nyinaa kakraa bi mepatɔ mo hwɛ mma no wana akɔra ne nsa nka ne ma nyɛ saa yɛbɛhu ano waworɔ no ho nam kurom mɛkɔ mo bi aba bye bye. Ase paa ma me nfa ɔfoforɔ hello. Hello. Ɔba mi wa ma ha o. Ɛ ma me me twa asuo akɔ ɛ nohoa ɛ ɛgya boaten. Ah evangelist borɔfo no deɛ metwerɛ gu hɔ. Kyerɛkyerɛ nea ɛde bɛyɛ book. Na girl no deɛ no ɔn sɛ ayɛ sɛ azumi bi no a mama efe ka ne ho asɛm no a ɔbɛgye animguaseɛ bebree wɔ hɔ no ɛdeɛ koraa na yɛ ne ma yɛ wɔn pɛ wɔ wiase seesei bɛrima a wɔne ne teɛ no sɛ wɔhunu sɛ suban wei na wowɔ mu a wokɔ ha na waba ha wokɔ na waba ha mmarima mmienu nyinaa yɛ mmɔ wo. Na aberanteɛ no sɛm sɛ n'abusua panyin awu anaa? Wɔnkɔ no ɔnkɔgye afotuo. Yɛ a na ɔmfi sɛ ɔmo ne mmaa no rebɛtena a, yɛ a na ɛyɛ abɔnten ne nam no ne yɛnkɔtɔ aduane ne abrabɔ ɛyɛ nyansa ne adwene na yɛde bɔ brɛ o. Deɛ waduru ase a wobɛtena do na megyaa wei na mefaa wei nyansa bɛn na wɔ mu? Mama montu no fo na monkyene ntena ase na sɛ ɔnim abrabɔ ni so a momfa no mfa kwan no mu na deɛ ɔyɛ no anyɛ ɔbɛwu ntɛm. Mo ne Nyame nyɛ adwuma. Yɛn nso yɛda ase paa ne wadwenkyerɛ okay hello kafra me pakyɛw hello. Hello ɔhema aberewa. Me dɔfo papa bi mpakyɛw wo din baabi a wofrɛ yɛ fi. Mpakyɛw me din ane Joel me du aduru ɔhenema kɔkɔben. Oh bɛma Joel yɛnkɔ. Ah aberanteɛ yi ɛsɛm a ɔka yi ɛyɛ sorry paa o but wanhwɛ ne yie paa wonsɛre anhu but deɛ meka ne sɛ yɛmbɔ mmɔden na yɛhu ababaawa no na yɛntie ɔno nso n'ano asɛm sɔre aseɛ nsa yɛtumi agyagye sɛ ɛsɛ nokorɛ deɛ a yɛbɛhu deɛ yɛbɛka Nyame nka ho na dwumadie a modi. Paa hello. Hello ɔhema Benawa. Me dɔfo wo din baabi a wofrɛ yɛ fi. Yeah Balebo Akwakyi Paris Amfo Adua. Oh Balebo yɛnkɔ. Yeah in fact yɛbɛsrɛ patience baabi a patience wɔ biaa ɔmfa nkwadaa no mmra na deɛ Malik yɛ yi deɛ Malik yɛ yi deɛ broken heart paa na ɛkyɛn saa kyɛm asɛm a ɛfɛn sɛ Malik ka deɛ ɔboa ɔnya abaa na ɔpɛ na the way a Junior sɛ akɔdeɛ rapo a ɔno nso akyinkyim ne ne ti yi ase n'ani gye ho o meda ase ɔhema wo ne nyame nyɛ mekyia Ɛkɔ sɛ n'ani gye ho aho ɛne gye yɛ fɛnsɛn ɔne gye wo ho o. Owura studio ha wo se hey ame ho fo meda ase okay hello. Hello ɔhema. Me dɔfo papa bi, mpakyɛ wo din, baabi a wofrɛ yɛ fi? Yaa ne KYB. Kwabena Yeboah. Oh papa yɛ tie o. Ayima, Nyame nhyira wo. Amen. Wo ho nso ɔfɛ. Meda ase. Sɛ daa. Na sɛ menim sɛ ɔrap saa o. Ah, sɛ baabi aduru deɛ wɔmfa ho anhyɛ mu ɛnyɛ yie o. Sɛ sɛ deɛ sitie deɛ ɛdeɛ sɛ sɛ yɛ kooko abrɛ wie. Sɛ yɛbɛdu akyire agya yɛde wakɔyɛ no. Ei, na aberanteɛ no monka nkyerɛ no, monkasa nkyerɛ no. Wɔ sɛ sɛdeɛ panin no kaeɛ no sɛ panin ɔni abusua panin wɔ ne fie a, monkasa nkyerɛ no. A wakoma da ayi ɔbaa nsɛm te sɛ kosua na adɛ wo nso ɔde bɛhwe wamena abɔ. A ɛnɛ yi na wodi hɔ na wodi ɔbaa baako akyi. Nyame aboa ma onya kɔ atete mu a, na wasan akɔ akɔyɛ bi akɔfa a, na wasan apam wɔ ba wɔ no asan akɔfa wɔ ba wɔ ba dada no. Na wo nka sɛ deɛ na ɔbɛyɛ wo. Wɔn ti wɔ sɛ bi wagye bi. Nti deɛ ɛbɛyɛ nso ɔbɛ ɔbɛ ɔbɛgoro ho saa. Monto mbo asɛm kasa nkyɛn na afei yɛnya ɔbaa no nso anim asɛm tie a, na afei yɛto agyina so aka biribi akyerɛ akyerɛ wɔn mmienu nyinaa. Meda mo ase. So yɛ dase me fa me last call a hello. Wɔfa se. Wɔfa e. Ma hi. Dajo. Mo wo wɔ fɛ champon brɔfe kwamu highways. Ah me a me wɔ fa se akɔhyɛ pokua daily opuni wɔ America me mu firi Asante Achima amazing grace my market funso kɔ bra me kyano ate ah we gyina gyina ba kapato na wɔfa se Ah yɛn nua bɛrima no yɛnka nkyerɛ no plain sɛ sɛbi sɛbi wagye mi. Yɛnka nkyerɛ no plain wei nyɛ yɛn fɛ nwanwa. Nyansa paa efe de nyansa ebi ne tirim. So wahu? Hwɛ. Ao ao eh mentumi mfa ɔfrɛfoɔ biara ebiem meba mo so na 22 minutes eh yɛkɔ ano no Afotu a yɛfa firi nsɛm mu, nsɛm no deɛ yɛredi o, nanso sɛ ɛbɛyɛ a kyena ɛnkɔyɛ wo ma wo nso wo nkɔtɔ mu. Asɛm wɔ firi Amponsah hunu ka no dadaada, ɔdɔ ma nipa gyimi aah, yɛtie saa nnwom no ara nso still, still. Nnipa gu so yɛ wei sei. Adɔfoɔ binom redi wɔnom awoda nti menyɛ birthdays wei mfiri mu na afei menkɔ abadwafoɔ for the second round na yɛnkɔ yɛn anim. Maa Maabena anaa Maabena wɔ Virginia, USA. Maabena. Redi ne birthday sɛ nso Maabena sɛdeɛ ɛteɛ biara maa no di kan deɛ ɛbɛtumi ayɛ Maabena anaasɛ Maabena ɛwɔ Virginia USA mepakyɛw ɛnnɛ yɛ wawoda na ɛfiri Queen Eleanor mama efi hɔ wɔse yɛmfa ɛɛ akwanya yi so ne yɛn wish wo happy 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 birthday Nyankopɔn wɔnhyira wo na wɔnyɛ wo yie paa saa nso ɛna yɛn nyinaa yɛnim mese Ashanti region heh we are topping all wate aseɛ ɛfiri sɛ Gen Zs no ani agye. Ne nyinaa yɛ Honourable Doctor Frank Amoakohene. Kyerɛ sɛ baabi a wɔbɛwura ɛnnɛ yɛ Doc awoda. Nti yɛgyina Multimedia ananmu, Nhyira FM, yɛwɔ Kumasi deɛ. Doc, yɛ wish wo birthday deɛ nɛ da koro yi a ne watwa fa ha. Nyɛ da ko, ɛnnɛ na wɔ sɛ ɔtumi. Da biara wɔntwa mfa ha, da biara deɛ ɔmma, mpakyɛw, da ko na wa wa wasra yɛn. So yɛn nso yɛ Gen Zs, kɔkɔ, aberewafoɔ no yɛ, aberewa no yɛ baako pɛ. Hwan na ɛyɛ aberewa? Ɔse, ei, sorry. Mmabaawa no yɛ mienu ɛna Gen Zs no nso yɛso yɛyɛ mienu mpakyɛw Evangelist Deborah deɛ ne me eti yɛ wish wo happy happy blessed birthday Nyankopɔn wɔnhyira wo na wɔnyɛ wo yie ɔma wo hoɔden na adwuma a wafa ato wo ho soɔ no nso so ɔma wo yɛkɔduro honhom paa Big mama yɛkɔ asɛm a yɛaka yi. Ɔhemaa. Maame. Seesei wiase nipa a aba wiase seesei no akɔyɛ sɛ. Wɔfa no sɛ wɔn maame ne wɔn papa de wɔn tam atwam. Nti obiara de ɔno ara n'adwene ne ne nyansa na ɛde rewura mpenatwe ne awareɛ mu. Sɛ woammu w'awofoɔ, ɔhu sɛ first no obi tumi ka sɛ, oh, Me ba barima yi, mepɛ sɛ ɔware, wahunu fie bi mu a emu yɛ, asomdwoeɛ wom, nneɛma basabasa nnim, na wama ne ba akɔ hɔ. Seesei, bebree ani da hɔ a ɛresan aba. Ba dodoɔ no a wɔn ntie awofoɔ asɛm a wɔn afa wɔn abrabɔ de nam no nti na da biara wɔn awareɛ agu no. Because wo sisi mu wɔ den a, wo sisi mu nyɛ den nkyɛn wo papa. Saa, ɔto wo o. Wate aseɛ? Na sɛ asɛm a woka na meka bi abɔ. Dabi dabi tete. Ɔse wo sisi mu nyɛ den a ɛnyɛ den. Mese wo sisi mu Ɛna mese ɔto wo. Ɔse sɛ yɛn dɛ sɛ wɔto kɔ baeɛ na ɔde wo. Yɛnkɔ ɔte paa. Enti no mmabaawa ne mmeranteɛ yɛ a na wɔfa no sɛ awareɛ yɛ tra. Awareɛ nyɛ tra saa o. Sɛ W'abrabɔ bɛkɔ yie ɛfiri w'awareɛ. W'abrabɔ bɛsɛe ɛfiri awareɛ. Ɛfiri sɛ wokɔ na woankɔduru a, ɛtwe wo nnoɔma bebree san. Barima ne ɔbaa nyinaa o. Barima ne ɔbaa nyinaa. Wokɔ na woankɔ no yie a, ɛtwe wo nnoɔma bebree san. Adeɛ a ɛyɛ ne wo tiri anyɛ yie na woha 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 na w'abrabɔ ayɛ basaa. Nti no mmabaawa ne mmeranteɛ a wɔpɛ sɛ wɔwura awareɛ anaa mpratwe mu no, Wɔn mma dwene mmra fam na wɔnhunu sɛ ɛnyɛ kwa ara kwa. Nipa a wo ne no bɛhyia no, ɛhia pa ara sɛ wobɛyɛ yie a, ɛfa gyina awareɛ so. Sɛ w'abrabɔ bɛsɛe a, ɛfa gyina awareɛ so. Okay. Yo, Evangelist, yɛnkɔ na yɛapɔn ano no. Ma mentu me nua mmeranteɛ no fo ne me papa no. Sɛ ɔbaa bi bɛfa bi a, ɛyɛ ɔno n'asɛm. Ɔwɔ, ɔwɔ, aboatea, ɔka. Nti sɛ woayɛ w'adwene sɛ wo ne bi bɛtena fie a, ɔka wa. Ɛnyɛ news. Okay. Mmaa deɛ saa na wɔteɛ. Nti sɛ ɔbaa de wɔ w'ani ɛnyɛ news. Ɛyɛ likely sɛ. Wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ mmaa yɛ awɔwɔ? Yeah, that is snake. Ei ɔpanyini. Ɛma yɛ snake underground. Ɛma yɛ ooo ɔdi mi kɔsi baabi ma obi adwene ayɛ ne sɛ asɛ mi dwa mi dwa ma mi sɛ ɛma yɛ snake underground. Ɛma yɛ snake underground ɛnɛ nipa. Nnipa a mako wɔn ho asase wɔ so. Tigers. Okay. Okay. Oh. Din no, din no underground work bi wɔ hɔ. Ɔbaa. Ɔmo kɔ na ehu. Mpatsɔ mi tu mmarima no fo mpatsɔ yɛ din. Aka one minute. Ɔmaa ɔbaa otumi sɛɛ wɔ adwuma. Otumi ma ɔwɛ nsa. Otumi ma w'abrabɔ sɛe. Otumi ma wo ne wo maame yɛ aka. Otumi ma wish wish ɛyɛ mofrɛ no broken heart no. Etumi ma no kyɛw. Ɔbaa betumi ama wayɛ miserable. Ɔho. Miserable. Obetumi ama phantom ee saa na ɛteɛ. That is ayi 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 British English. Mepatwo ebetumi ama phantom X akyew. Ɛyɛ. Wei deɛ yɛnkɔ. Mmarima no nka hwee bio. Phantom X nso yɛ deɛ yɛnkɔ. Ɛyɛ mmarima yareɛ a mmarima no kye wɔn. Phantom. Phantom X. Phantom. Phantom X. Sɛsi yɛ phantom bɛsi yɛn mu ha, wonim phantom? Oh, that is the British English. Ɛnkyɛ me, ɛnkyɛ me. Sematology. Ɛnkyɛ me bɛyi bio. Sematology, phantom X, ɛyɛ yareɛ, mmarima yareɛ. Mmaa na ɛma wɔn kye, mmaa na ɛma no kye mmarima. Ɛyɛ, lady yɛn kɔ na me kɔ ɛyɛ ABA wa mpesrɛ mo. Me nua bɛrima no, adeɛ kakra a m'ani gye wɔ no, ne nsɛm, wo nsɛm sɛ mempɛ sɛ mɛ dive in too much, but adeɛ a m'ani gye wɔ no sɛ ɔhwɛ sɛ ɔbɛhwɛ ne mma. Okay. Because ɛnɛ mmabaawa no wɔn nya deɛ ɔpɛɛ no saa nya. But wei deɛ n'ani da hɔ. Menim deɛ sɛ ɔno ankasa ɔwɔ experience bi for n'abrabɔ deɛ a but the way a n'ani abere ɔpɛ sɛ ɔhwɛ mmɔfra no ɛno ne adeɛ a m'ani gye wɔ ne ho. Ɛno nti ɛno deɛ mebɔ n'aba so. Na mmom still me deɛ megyina na megyina sɛ mepɛ sɛ mete patient ansa na maba na ɛberɛ a ɛyɛ ɔhwehwɛ ayi. Sɛ akɔdeɛ. Ɔbɛhu no oh memene deɛ ɔbɛhu no agye n'ani so. Wei mu ama asɛm na ɔkae no wawie ne nyinaa. Okay. Nti ɔnhwɛ na ɔnyɛ saa adeɛ no ma yɛn na afei yɛmfa no nkyia sɛ akɔdeɛ ɔba me fie koraa mede no bɛkyia. Oh okay. Na boy no nyɛ ne yere na akwadaa na ɔhwɛ ɔmo o. Boy no na wɔpɛ no. Hello. Hello. Hi. Hello. Hi. Abusua yɛnkɔ ABA Herbal Center na doctor ɔde terms akɛseɛ no nyinaa ba ɛno mu na ɔtumi ka Philadelphia ne adeɛ ne nyinaa yɛ yareɛ presby Presbyterian capsules ne adeɛ ɛnyɛ easy bɛtie na ɛne yadeɛ deɛ wosan ABA ho a na ɔsan yareɛ no nso bebree doc mema wakɔ aba na apɔ mu ɛ bɛkɔ doc yɛnkɔ a. ABA Herbal Clinic na wote yɛn nka ɛnnɛ awiei na ABA, da bi a meka kyerɛ wo sɛ eh, w'ani yɛ wo suman, w'ani yɛ wo mpoma, w'ani yɛ wo pono. Nti na da bi aboa kontromfi sɛ ne suman ne n'ani. Nti a na mebisa wo sɛ wo deɛ ne deɛn? Deɛn na wobɔ ho ban? W'ani no ahyɛ aseɛ sɛ ɛrebɔ wo nkaeɛ no, Ɛdɛn paa na wode resɔ ano? W'ani no yɛ kɔkɔɔ, w'ani no reporo nsuo, w'ani no rekekaw na woposa ne nyinaa no, woafa no sɛ ɛyɛ normal, woahu. Meka kyerɛ wo sɛ biribi nni hɔ a ɛhyɛ aseɛ firi ani so a, ɛhyɛ aseɛ kwa, yadeɛ de ne ho reba abɛgye mu. Na nkakrankakra yi ara na sɛ woamfa wo nsa anka a, ɛde saa haw no ba. Enti bra na bɛpue mu ABA Herbal Clinic. Yɛde ndubena ne yɛn nkohini ne abena. Yɛayam no te sɛ dusam. Yɛde ma wode kɔ akɔfra aduane adi. Na afei atumi akɔ nipadua no mu akɔyɛ mu adwuma. Apepa ntini nso apepa mogya no mu. Apepa ani no akyi na apue wɔ ani no so. Na ɛde ahotɔ no a wopɛ no nso atumi de abrɛ wo. Enti yɛn surgery nsɛm bi nni mu. Yɛnyɛ wo operation biara. Yɛmma wo ahwehwɛniwa biara. Yɛmma wo hwee sɛ fa sɔ w'ani no so. Yɛde ɛyɛ nnuro yi ara na yɛde ma wo na wode akɔ akɔfra aduane adi. Gye yɛn numbers no na frɛ. Ɛyɛ 0541 56 51 99, 0541 0541 56 56 51 51 99, 99 anaasɛ 050 050 281 281 2161, 2161 050 050 281 281 2161, 2161 anaasɛ 0531 0531 780 780 651, 651 0531 0531 780 780 651 651. Na watutu mmirika na waba abɛpue mu wɔ ABA Herbal Clinic. Yɛwɔ Kwadaso Adwinase market no akyi pɛɛ na yɛbutuo. Kwadaso Adwinase market no akyi pɛɛ. Dɔm Ahenkuro nso deɛ, yɛbɛn Apiakobi Coastal Tuesday market hɔnom ara, wobɛhu yɛn wɔ hɔ. Okuada ne Yawada biara yɛ Ahafo Goso, Genesis FM premises hɔ. Efiada biara yɛ Baabiani, Adehyeɛ FM premises hɔ. Na mmom meka no, ɛyɛ a yɛka sɛ Okuada ne Yawada yɛwɔ Ahafo Goso a, ɛyɛ a na dodoɔ no ara dwene sɛ Kumasi yɛnyɛ adwuma. Daabi, Kumasi fiti Dwoada kɔpem Memenda, ɛne Dɔmaa nyinaa, Fiti Dwoada kɔpem Memenda yɛyɛ adwuma a ɛnyɛ asɛm ketewa, na mmom no ɛyɛ adeɛ a Wukuada ne Yawada na Ahafo Gɔsɔfoɔ no nya wɔn kyɛfa. Efiada nso yɛ baabi ani. But wɔ Ashanti region wopɛ sɛ woba Kumasi deɛ a, Monday to Saturday wobɛtumi aba anɔpa nonsia kɔpem anwummerɛ nonsia. Bra na bɛpue mu nso wɔ yɛn asoɛe yi. Da biara meka kyerɛ wo sɛ ani yadeɛ no yɛwɔ mu ahodoɔ bebree, na w'ani no wowɔ hɔ saa no, efi tumi de ani yadeɛ ba, awia tumi de ani yadeɛ ba, Ɛno nti, seesei ɛyɛ a metrae sɛ mɛkyerɛ mu sɛ ɛnyɛ glaucoma ne cataract nko ara na ɛyɛ ani yadeɛ. Seesei a me ne wo kasa yi, obi ani keka no, n'ani poro nso, ɛyɛ no kɔkɔɔ, na mmom ɔnnim. Ɔse ɔkɔ hospital, yɛnka nkyerɛ no sɛ ɛyɛ glaucoma, yɛnka nkyerɛ no sɛ ɛyɛ cataract, na mmom ɔnim sɛ ɔwɔ ani yadeɛ. Ɛna meka kyerɛ wo sɛ ɛfiti me de ani yadeɛ ba. Yɛwɔ yadeɛ a yɛfrɛ no. no trachoma wɔ hɔnom. Ɛyɛ efi na ɛde ba. Efi no, bacterials no a ɛde bɛgyina ani no so no, ɛna ama saa haw no nso tumi ba. Saa nso na yɛwɔ solar retinopathy wɔ hɔnom a ɛyɛ awia na ɛtumi de ba. Enti na awia sɛ ɛka w'ani kakraa bi na sɛ ano yɛ den a, na ani no ahyɛ aseɛ sɛ ɛrepo nsuo. Na saa nsuo no nso a ɛwɔ ani no so no, ɛboa ma ani no ahoɔden tumi kɔ soro. Enti wobɛhu sɛ obi wɔ hɔnom a ɔwɔ dry eye syndrome. Sɛ meka dry eye syndrome a, wobɛhu sɛ n'ani no so awe pa ara, awo. Enti ɛba no saa a, keka na ɛbɛkeka no. Ɔbɛhyɛ aseɛ sɛ ɔreposa, na afei n'ani no ahyɛ aseɛ sɛ ɛreyɛ kɔkɔɔ. Ɛyɛ kɔkɔɔ a, wobɛnya yadeɛ a yɛfrɛ no the pink eye. Nti wobɛhu sɛ obi ani ayɛ kɔkɔɔ de aboro so. Ne nyinaa ɛyɛ ABA Herbal Clinic no a mekamfo de ama wo. Wonya bɛpue mu wɔ yɛn ase a ɛyɛ pɛ. Ɛsiane sɛ yɛnnim yadeɛ no nti no, sɛ yɛreka no a, yɛde yadeɛ no akyiwadeɛ na ɛka no. Ɛfiri nipadua no mu a, ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛba bio. Enti yɛn, sɛ woba yɛn asoɛeɛ a, yɛbɛkyerɛ wo sɛ ɔyadeɛ wei, mfie no reduru no, yɛma wo bosome sei, yɛma wo nna sei, na yɛde wo ayɛ adwuma. Gye numbers no na frɛ, ɛyɛ 0541. 0541. 56. 56. 51. 51. 99. 99. 0541. 0541. 56. 56. 51. 51. 99. 99. Anaasɛ 050. 050. 281. 281. 2161. 2161. 050. 050. 281. 281. 2161. 2161. Anaasɛ 0531. 0531. 780. 780. 651. 651. 0531. 0531. 780. 780. 651. 651. Mesrɛ wo wɔ yadeɛ a yɛfrɛ no diabetic retinopathy. Da biara meka kyerɛ wo sɛ diabetes no ɛdeɛ ne yadeɛ bɛbrɛ wo. Nti wo deɛ no aduru saa mpɛnpɛnso no a, wohia deɛ ɛbɛkum diabetes no de afiri hɔ na yɛkum ani yadeɛ no nso de afiri hɔ de ama wo. Ɛsiane sɛ sɛ yɛntu diabetes no ase a, ɛno na ɛkɔfa ani yadeɛ no de baeɛ. ABA Herbal Clinic de boɔ baako bɛkum nnomaa mmienu. Saa nso na sɛ ɛyɛ hypertension nso, yɛtu aseɛ de ama wo. Ɛsiane sɛ ɛno ɛbɛka w'ani. Sɛ ɛyɛ stroke nso a, stroke koraa deɛ deɛ stroke awɔ ne so akyɛ a ɛkɔ n'anim no, nnipa dodoɔ no ara ka wɔn ani a obi koraa deɛ n'ani koraa refura. Bra na bɛpue mu wɔ ABA Herbal Clinic. Yɛma wo deɛ ade kɔ akɔfra aduane, wo koko, rice water, wo tom brown no, ɛno na wode kɔ akɔfra na woadi na akɔtire no mu akɔyɛ mu adwuma, apepɛ ani no akyi na apue wɔ ani no so, na ahotɔ no a wopɛ no, wo nsa nso atumi aka wɔ hɔnom. Ɛnyɛ ani yadeɛ nko ara na yɛsa wɔ ABA Herbal Clinic, manpower no yɛ adwuma, mmarima no a montumi mmɔ adwuma wɔ mpam no deɛ no yɛ erectile dysfunctioning, wo deɛ no da hɔ kɔdwo tɔ, mesrɛ wo, bra yɛma wo deɛ ade kɔ akɔfra kɔbɛ nsuo anom, ɛno nso bɛtumi aboa wo yie papaapa. Sɛ wo deɛ no yɛ premature ejaculation, sɛ meka premature ejaculation a wode bɔɔ so a na woagyae mu a, ɛno koraa deɛ mese ɛnyɛ. Anka wo deɛ ma no nda hɔ kɔdwo tɔ. Sɛ wobɛgada vim no nyinaa na woakɔ na one minute, two minutes woakɔgyae mu deɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛboa. Nti ɛba no saa no a, wohia yɛn nnuro no bi, wode kɔ akɔfra kɔbɛ nsuo. Mmaa no nso infections ahodoɔ a ɛha mmaa no, na mmaa no wɔde ahyɛ wɔn tirim sɛ ɛyɛ nna mu nko ara na wotumi nya saa infections no. Nti ɛyɛ a na wɔfɛre sɛ wɔbɛka wɔn asɛm. Da biara meka kyerɛ wo sɛ heat tumi de ɛyɛ infections ahodoɔ ba. Nti nnɛ infections ayɛ common, public places, restrooms a yɛ use, ɛno nso tumi de ɛyɛ infections ahodoɔ ba. Nti sɛ wodeɛ no yɛ candidiasis, ɛyɛ syphilis, gonorrhea, yeast infections ahodoɔ, wode bɛpie mu wɔ ABA Herbal Clinic a, yɛtu aseɛ de ama wo. Yɛwɔ Kwadaso Adwenase. Market no akyi pɛɛ na yɛbutu hɔ. Kwadaso Adwenase. Market no akyi pɛɛ. Dɔm Ahenkuro nso deɛ yɛbɛn Apiakobi Cold Store no. Tuesday market hɔnom a wobɛhu yɛn wɔ hɔ. Mese Kumase ne Dɔmaa branch no, yɛyɛ adwuma fiti Dwoada kɔpem Memenda, anɔpa nonsia kɔpem anwummere nonsia. Yɛn yɛyɛ clinic, yɛnyɛ pharmacy anaasɛ yɛnyɛ drug store. Nti sɛ wobɛpue mu wɔ hɔnom a, yɛbɛhwɛ wo, yɛ treat wo kamakama. Procedures a wofa mu wɔ clinic ahodoɔ nyina no, saa pɛpɛɛpɛ na wofa mu wɔ ABA Herbal Clinic. Nti sɔfo Atta sɛ ɔbaeɛ sɛ ɔba bɛboa nipa, ɔse ɛmfa ho ne charge a ɔde bɛma wo, kyɛ mu mmiɛnsa, tua mu baako, gye aduro no bi kɔ, Start use na hu sɛdeɛ aduro no ahoɔden si fa teɛ na fa yɛ ahoboa fa bra. Wokɔ na aduro no nyɛɛ ma wo a, ɛmba biom. Na mmom sɛ wokɔ na sɛ aduro no yɛ ma wo a, wosan bɛba. Ɛno nti yɛse sɛ wobɛ woba ABA, nnipa hundred na ɛwɔ hɔ a, ɛmu 40 to 50 yɛ old client a, wɔresan aba aba abɛgye aduro no biom. Nti na meka kyerɛ wo sɛ, ɛntena mfa wo nsa nhyɛ wo dɛmire fam sɛ mpɛmpɛnso a meyɛ adeɛ no adi no deɛ, ɛnyɛ adeɛ a mɛnya ano aduro nti metena hɔ saa. Na no papa bi a yɛde no bae hundred years ɛna wadi mfeɛ ɔha, ɔyɛ Muslim, yɛsɛ wanya glaucoma ɛna yɛde no baeɛ. Nti sɛ wo a wadi 60, 50 ɛna wode ahyɛ wo tirim a, mesrɛ wo, ɛmfa nhyɛ wo tirim sɛ ano aduro wɔ hɔnom, bra na ɛbɛpue mu ɛwɔ ABA Herbal Clinic. ABA Herbal Clinic, sɛ wodeɛ no yɛ sciatica, ɔto ase ntina hyɛ aseɛ sɛ ɛtwetwe wo a, Bra, yɛrema wo aduro, ɛbɛbuebue ntini no mu, yɛbɛma wo nnua ma woakɔ akɔnoa de anom. Ebia adeɛ a ɛda wɔn sɛ yɛn deɛ no yɛ pure herbs, ɛyɛ natural herbs na yɛde yɛ adwuma wɔ hɔnom. Gye sɛ nnua na yɛde rema wo a, yɛrema wo. Sɛ akekaduro na wode bɛfra a, yɛbɛkyerɛ wo. Prɛkɛsɛ na wode bɛfra a, yɛbɛkyerɛ wo. Deɛ wode bɛfra biara, yɛbɛkyerɛ wo. W'ankasa wokɔ akɔnoa anom na woahu sɛ ampa nnubena yi bi na wokɔ akɔnoa anom na atumi nso aboa wo. Nti da biara ɛyɛ a meka kyerɛ wo sɛ ABA Herbal Clinic, yɛmma hɔ mmɛka sɛ mereba abɛtrae ahwɛ, daabi, woreba abɛgye w'ayaresa. Nti woba yɛn asoɛeɛ a, fa hyɛ wo tiri mu sɛ mereba abɛgye m'ayaresa nso wɔ hɔnom. Numbers no nie, gyina frɛ, ɛyɛ 0541 0541 56 56 51 51 99 99 0541 0541 56 56 51 51 99 99 anaasɛ 0531 0531 780 780 651 651 0531 0531 780 780 651 651 anaasɛ 050 050 281 281 2161 2161 050 050 281 281 2161 2161. ABA Herbal ne agye wo so sɛ Nyame nsa wɔ mu. Okay abusua yɛkɔ ABA kɔdii nkɔmmɔ na saa berɛ yi no ɛnkyɛ biara na yɛsɔre so na yɛde dwumadie no nyinaa ɛba awieɛ. Facebook ahwɛfoɔ yɛda mo ase, YouTube nso yɛda mo ase paa sɛ mo ne yɛatena abɛduru saa mmerɛ yi. Me din de Ɔhemaa Benewaa. Nyankopɔn yɛ adom a ɛkyena da no Yɛbɛbɔ mmɔden na ɔbra dwumadie nso yɛasan de abrɛ mo ebie mu. Ɛno nti sɛ dɔ nkonya bɔ pɛpɛɛpɛ saa no a, na woabɔ mmɔden ara na wode w'afidie no ato ɛyɛ Nhyira 104.5 on radio. Na woba Facebook a, ɛyɛ Nhyira 104.5 FM. YouTube no ɛyɛ Nhyira TV. Bɔ mmɔden ara yɛ akyɛ ma wo bi. Woba YouTube a, kyɛ ma wɔ bi. Wopɔn adwuma koraa a, wobɛtumi asan atena ase na wahwɛ na agya wo nso wahunu nea yɛyɛɛ no wɔ ɛda no nyinaa mu. Yɛda mo ase pii ɛnɛ production no yɛ very solid MCR paa Frankie ɛne ɛyɛ paa Willie GH sɛ ɔkɔ international nyɛ easy ɛna ɛyɛ producer stylish baako pɛ wabɔ adwuma paa na mea meka akyire ɛyɛ Thomas Kwarteng Samuel Na ɔno nko ara ɔkura aborɔfo din mmienu. Ɔno na ɛtena console no akyi kyinkyim afidie no afunu ma ɛyɛ senior man colleague Collins nso boa ma adwuma no kɔ so. Yɛde me yɛ kyeame. Na adwatɔndeɛ kakra wɔ hɔ, ɛno nti yɛntɔn ansa na yɛasɔ so korakorakorakora. Abusua meda mo ase kakra mo yɛntɔn adeɛ kakra mmra sisi ara. Hello, welcome to Bomba Stores. Are you planning a trip abroad but feel overwhelmed by the visa process? Our services include ground handling, air ticketing and reservation, car rentals, tour guiding, and all year round excursion Ready and for an tours. adventure? With Bomba Stores, explore the world and create memories that last a lifetime. Your journey begins with us. For all your relocation needs, we've got you covered. Be it study abroad, work abroad, internships, seminars, conferences, and what have you. We are here to make your dream a reality. So with our experienced team and professional service, you can travel with ease and peace of mind. Contact us today to learn about our services and start planning your next adventure. Bomba Stores, the joy of tourism. Yɛfrɛ me Master Amoah anaa Sɔfo Amoah. Yɛfrɛ hanom Amoah Automobile Service Enterprise. Adwuma a yɛyɛ no ha no ara no, yɛ spray car, yɛyɛ body works, yɛ spray car. Yɛyɛ inside line nyinaa kama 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 kama. Wɔ car bɛwura ha ne yɛ spray car, ɛyɛ kama kama paa. Yɛnyɛ adwuma basabasa. Meyɛ adwuma, sua adwuma wɔ me master hɔ nom 7 years. Mewie a mepɔn me ho no, meyɛ adwuma no wɔ Alhaji Salia hɔ, Asafo Market hɔ na na meyɛ adwuma no. Nyame adom ɛhɔ deɛ na yɛbobɔ ntaaboɔ na na yɛde yɛ adwuma no. Nti Nyame adom a wiase nneɛma ɛsesa no, yɛtɔ ɛba wiase nyinaa no, na wɔsɛ yɛnya machine bi yɛfrɛ no oven na yɛde bi so ba ha. Nti Nyame adom yɛatrɛ yɛhyia mu ɛwɔ apem so a a yɛyɛ. Adwuma no wɔ ha a, wode cars mmaako mmaako hundred koraa ba a, wobɛnya baabi de asi. Yɛyɛ adwuma kamakamakama paa wɔ ha no. Ɛɛ, mewie sukuu no, na menya sukuu a anka mɛkɔ. But saa tam no efie emu wɔ den. Nti Nyame nam adom so ma me wɔfa kɔpuee Amonane. Ɛna wɔde me bɛtoo adwuma mu ma mebɛsuaa adwuma no. Mesuaa adwuma no nso wieɛ no, wanyɛ me aborɔ. Ɔbɛtɔɔ afidie ma me bɛbue shop no yɛ dɛ de maa me. Nti adwuma no ara na makura mu ara wɔ Asafo Market ne nnɛ Nyame adom a matumi aba abɛyɛ adwuma no kakraka sei no. Me startee adwuma no deɛ me pɔn me ho no me pɔn mo master hɔ nom 7 years na me boa me master 2 years. Nti me boa master 2 years na Nyame adom me so me nyaa baabi a ɔkɔ bɔɔ mpaeɛ maa me a me startee adwuma no. Nti me startee adwuma no me ankasa no me yɛɛ adwuma no 24 years ni ansa na Nyame adom a metumi san bɛ bue company wei kɛseɛ sei no. Nti nyɛ sɛ ahaseɛ no ara na ɛtumi kɔ yɛ sei. Yɛwɔ machine a yɛde twa fila. Nti adwuma no ba ho sɛ fɛ pa ne yɛde yɛn nsa nko ara na ɛtwa fila no. Ba na ade Nyame adom yɛwɔ machine yɛde twa fila. Yɛwɔ machine yɛde buro ayi no. Nti sisi a no wogu 4 plus 1 no ara na ayɛ sɛ watumi asan de car no ntɛm biribi adry dry na watumi de akɔhyɛ oven no mu ayɛ. Challenges ɛwɔ mu ne sɛ Woahu sɛ adeɛ biara a wobɛha aseɛ biara no womfa no easy. Ekurom yi a na ɛyɛ KTI nko ara na na yɛwɔ oven. Ansa na 1999 seconds ɛso bɛbie bi wɔ adum. Ansa na nnipa mmaako mmaako bi so bie bi. Nti na ɛyɛ m'ani gye kɛse sɛ mepɛ sɛ mekɔ aburokyire koraa kɔkɔtena hɔ kɔyɛ adwuma no na nka metumi bɛtɔ machine no bi. But me try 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 me try bɛyɛ sɛ five times mannya visa. Na Awurade adom, mpaebɔ ara, mpaebɔ ara na Awurade nyansa mu no nimdeɛ mu, obue kwan maa me a ɛnnɛ mɛtumi anya machine a me ankasa mahu sɛ metumi de yɛ adwuma ma adwuma no yɛ sɛdeɛ na mepɛ no ankasa no. Yɛn machine nso yɛuse no kurom yi ano. The whole Kumasi, machine biara nni hɔ a ɛto yɛn machine wei. Ɛyɛ quality machine a kyerɛ sɛ wode kaa wura mu na wo spray a, biribiara yɛ kamakama. Wobɛyi wo kaa bɛpue no, wobɛka sɛ yɛde firi aburokyire na ɛyɛ dɛn ɛbaeɛ. Woahu sɛ adwuma biara wɔ ne nnɛnso wɔ hɔ. Customers no bi wɔ hɔ ɔba a ɔse me deɛ mepɛ no sei a, kyerɛ ne mu. Yɛn adwuma no yɛwɔ nneɛma papa a yɛde yɛ adwuma no. Paint papa wɔ hɔ, yɛwɔ first class ɛna yɛwɔ second class. Nti wo kyerɛ ne mu. Other ones no a aka no deɛ mɛka kyerɛ wo sɛ ɛno deɛ mentumi nyɛ. Nti mekyerɛ wo ma wohu sɛ car wei paint sei na ɛbɛtumi ayɛ dɛ ayɛ. Nti me workmanship no koraa a na me feel sɛ ɛbɛha adwene a mɛte so ayɛ dɛ ama sɛ yɛbɛyɛ adwuma no quality. na ɛkɔ a ɛtumi aba because yɛwɔ cars no bi wɔ a wo painti a car no ɛntumi nkyɛ wɔn nsam koraa na wɔsɛ nka ɛtumi nya bɛyɛ 7 years for 8 years but obi wɔ painti car one year pɛpɛpɛ na car no ayɛ basaa ɛfa bɛbɔ yi na car wurafoɔ no so na ɛma saa nneɛma wo nyinaa yɛ dɛ ɛtumi ba but yɛn ka hyɛ Nyame animuonyam sɛ yɛ adwuma yɛyɛ na ha no yɛ adwuma wɔ na ade car no kɔ a yɛbɛtumi agalante ama wo atwerɛ letter ato so sɛ adwuma yɛayɛ ama no bɔne biara nsi. Woba a time sɛ car no ɛyɛ two weeks a, two weeks no wobɛba na ayɛ ready. Ɛyɛ one month a, one month no wobɛba na car no ayɛ ready. Obi wɔ hɔ koraa metumi ne no ka sɛ wo car no ɛyɛ two weeks, ebi koraa no ebi a one week no ara na yɛawie na mafrɛ wo sɛ bra bɛfa wo car. Yɛdi nokorɛ wɔ adwuma no a yɛyɛ dɛ yɛyɛ ho. Nti yɛmma obiara ma ne yɛnyɛ problem yɛ dɛ ɛwɔ ha. Yɛn ha adwuma no deɛ yɛnyɛ adwuma fetefete biara. Yɛyɛ adwuma a woa wode kɔ a ɛsan de adwuma foforɔ yɛ dɛ ɛbrɛ yɛn. Ɛnyɛ spray ne spray. Yɛwɔ kaa bi wɔ a kaa wura bɛba na ɔsɛ bi a ɔbɛgye ɛɛ hundred cedis. Obi nso ɔbɛgye five cedis anaasɛ two cedis ayɛ dɛ ayɛ. Paint na ɔkɔ akɔtɔ de aba bɛyɛ adwuma ama no ɛmmoa wo. Akyɛ ara six months one year na yɛ basaa. Yɛ ha no yɛyɛ adwuma no wie a yɛsan pɔlehye kaa no. Buroni ka no biribi sɛ wax. Wo wax kaa no ma kaa no yɛ dɛ ɛyɛ kama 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 kama. Nanso wode wo kaa no bɛkɔ no, na ɛsɛ ɛde nkonimdi ayɛ dɛn aba. Oven no a yɛde kaa no nso kɔkɔhyɛ mu no, oven bɛn na ade kaa no kɔakɔhyɛ mu? Yɛfrɛ no spring boot. Boot bɛn na ade kaa no kɔakɔhyɛ mu? Obu a yɛnsesa ɛsoro frita, yɛnsesa fam frita, yɛnsesa nkyɛn mu frita. Yɛ ha no, every 2 weeks biara yɛsesa fritters no a ɛwɔ machines no ho. Sɛ efi biara mmɛtɔ kaa no so. Nti wobɛyi wo kaa no bɛpue no, na kaa no ayɛ kama kama kama. Nti ɛno na ɛma yɛ adwuma no yɛ sononko wɔ ha no. Nti ɛma nnipa no bebrebe de adwuma firi. Borɔno borɔno so ne mantamu ne Takyiman, Nkran. Obi tumi frɛ me sɛ mɛfa ne kaa wɔ Nkran. Ɛno ara koraa na ɛmaa mo nso mo ha no mo hu yɛ a mobɛyɛ adwuma no ɛtumi yɛ dɛ ɛboa yɛ. Yɛ koraa na ɛyɛ sprayer no. Ɔpanyin sɛ woyɛ kaa wie na sɛ wohu fault bi wɔ ho a w'ani nnye. W'ani nnye. Ɔpɔn sɛ magye wo adwuma ebi a megye wo sɛ 10,000 na me spray kaa no wie na meyi kaa no pie na mehu fault wɔ ho a mɛsan asan de kaa no ayɛ no foforɔ. Asɛ mama kaa wura ayɛ dɛ aba because asɛ obi a ɔyɛ woyɛ nokwafoɔ na sɛ wonim adwuma no ani so biara na sɛ woyɛ professor biara no ɛwɔ sɛ adwuma no a woyɛ no ɛma obi mɛkyerɛ wo sɛ aha anyɛ yi na sɛ ha yɛ sei ɛwɔ sɛ wo quality wo ho na nipa no bɛfa kaa no a na nipa no ba no n'ani gye kaa no ho ɛma me so makoma ɛtɔ me yam me so m'ani gye paa mo sɛ adwuma no ɛyɛ no ɛtumi abo kakra a mede tu yɛn mma no ne mmɔfra a wɔn abɛsua adwuma wɔ bi no a ɛkɔ ne sɛ wɔn nni abotire no twɛn a yɛde yɛ adwuma. Sɛ ɔde gun hyɛ ne nsam na ohu paint no baako mmienu gu a, ofiri sɛ wahu adwuma. Nti ɛnneɛ mɛkɔ akɔtena woven mu no me prepare makɔ akɔtena woven mu na watɔ paint biara na ɔde ayɛ adwuma. Nti ɛmmoa ma nnipa bebrebe wobɛhyia wɔn kaa no wobɛhu sɛ kaa no apempem no ahye na ayɛ tantaantan, ɛsoro no kala nko ɛna nkyɛn mu kala nko. Ɛnyɛ biribiara o, sikaniberɛ na ɛde saa nneɛma no nyinaa ba. Deɛ meka sɛ me starte adwuma wei almost 26 years no Nyame ama matumi abɛbie adwuma wei ɛna sɛ ɛna fam sɛ medi sikani berɛ akyi a ka mentumi mebie adwuma nti metu nkwadaa nyinaa fo sɛ wosua adwuma to bo ase sua adwuma no yie sua adwuma no hu na pɔn ho ma wo master ne nhyira bi ɛfiri master no anum baa obiara no wɔnhyira wo na ama ne kɔmdi ano me master hyiraa me mepɔn me ho no mesom no ɛma ne hyiraa me ɛna mekɔ starte adwuma ɛnɛ Nyame de mabɛduru mpɛmpɛnsoɔ a ɔde maduru M'ani so ade hunu paa a mepɛ sɛ mehu ne sɛ the next next year to next 5 years going deɛ ɛyi pɔ nkurɔfoɔ bebrebe wɔ adwuma mu ha. Ɛbɛfa kyerɛ ne sukuu nyinaa aba ha ama amanfoɔ abɛbɛsua nsanodwuma because yɛde straighten, yɛde air condition, yɛde fitting shop, yɛde saa nneɛma no nyinaa bɛba mu ama obi biara atumi aba abɛyɛ adwuma no ama apem so yɛ ayɛ sononko. Amoa Auto Mobile Service Enterprise tu mmirika na fa w'adwuma bra ha na ade w'adwuma ba ha a, ɔne mo ngu ase da. Na menim sɛ ɛbɛyɛ nkunimdie ama yɛn abusua no, yɛn adwuma no, nkwadaa a yɛne wɔn yɛ adwuma wɔ ha nyinaa ama Amoa Auto Mobile ayɛ nhyira. Location no yɛ Apem so, Apem so First Junction. Ɛmena na ɛba a, woduru filling station hɔ no a, fa w'ani hwɛ Doduako kwan no so. Wobɛduru hɔ no, Fair Junction hɔ no a, wofi Doduako so reba a, wode wotra nsuo mu, wobu nsuo gu hɔ a, wobɛduru hɔ na signboard so si hɔ no. Ɛna wofi Turkey so na ɛba a, wobɔ wobɔ yɛ PS no a, Amoa Automobile, ɛbɛyi company no din no, baabi a wosɛ woba biara, direction no de wobɛba. Number no yɛ 0244 46 5764, 0269 42 8204. Yɛfrɛ me Master Amoah anaa Asɔfo Amoah. Yɛfrɛ hanom Amoah Automobile Service Enterprise. Adwuma a yɛyɛ no ha no ara no, yɛ spray car, yɛyɛ body works, yɛ spray car. Yɛyɛ inside lan no nyinaa kama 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 kama. Wo car bɛwura ha ne yɛ spray car. Ɛyɛ kama kama paa. Yɛnyɛ adwuma basabasa. Meyɛ adwuma, sua adwuma wɔ me master hɔ nom 7 years. Mewie a mepɔn me ho no, meyɛ adwuma no wɔ Alhaji Salia hɔ, Asafo Market. Hɔ na na meyɛ adwuma no. Nyame adom, hɔ deɛ na yɛbobɔ ntaaboɔ na na yɛde yɛ adwuma no. Nti Nyame adom a, wiase nneɛma ɛsesa no, yɛtɔ ɛbɛ wiase nyinaa no, na wɔsɛ yɛnya machine bi yɛfrɛ no oven na yɛde bi so ba ha. Nti Nyame adom yɛatrɛ ahyia mu ɛwɔ apem so a yɛyɛ adwuma no wɔ ha a wɔde cars mmaako mmaako 100 koraa ba a wɔnya baabi de asi. Yɛyɛ adwuma kama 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 paa wɔ ha no. Mewie sukuu no, na menya sukuu anka mɛkɔ. Na saa tam no efie emu ɔden. Nti Nyame nam adom so ma me wɔfa kɔpie Amonane. Ɛna wɔde me bɛtoo adwuma mu ma mebɛsua adwuma no. Mesua adwuma no so wieɛ no, wɔanyɛ m'aborɔ. Wɔbɛtɔ afidie ma me bɛbie shop no yɛde ɛde maa me. Nti adwuma no ara na makura mu ara wɔ Asafo Market. Ne na Nyame adom a mɛtumi aba abɛyɛ adwuma no kakraka sei. Me startee adwuma no deɛ, mepɔn me ho no, mepɔn me ho master hɔ nom 7 years. Na meboa me master 2 years. Nti meboaa ma sɛ 2 years na Nyame adom me so menyaa baabi a ɔkɔbɔɔ mpaeɛ maa me a me startee adwuma no. Nti me startee adwuma no, me ankasa no meyɛɛ m'adwuma no 24 years ni ansa na Nyame adom a metumi san bɛbie company wei kɛseɛ sei no. Nti nyɛ sɛ ahaseɛ no ara na metumi kɔyɛ sei. Yɛwɔ machine a yɛde twa fela. Sɛ adwuma no ba ho sɛ fɛ pa ne yɛde yɛn nsa nko ara na ɛtwa fela no. But now de Nyame adom yɛwɔ machine a yɛde twa fela. Yɛwɔ machine a yɛde buro ayi no. Nti sisi a no wogu 4 plus 1 no ara na ayɛ sɛ Watumi asan de car no ntɛm, biribi adry dry na watumi de akɔhyɛ oven no mu ayɛ. Challenges yɛ wɔ mu ne sɛ, ɔn sɛ adeɛ biara a wobɛha aseɛ biara no womfa no easy. Ekurom yi a na ɛyɛ KTI nko ara na na yɛwɔ oven. Ansa na 1999 seconds ɛso bebie bi wɔ adum. Ansa na nnipa mmaako mmaako bi so biebie. Nti na ɛyɛ m'anigye kɛse sɛ mepɛ sɛ mekɔ aburokyire koraa kɔkɔtena hɔ kɔyɛ adwuma no na nka metumi bɛtɔ machine no bi. But me try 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 me try bɛyɛ sɛ 5 times manya visa. Na Awurade adom, mpaebɔ ara, mpaebɔ ara na Awurade nyansa mu no nimdeɛ mu obue kwan maa me a ɛnneɛ mɛtumi anya machine a me ankasa mahu sɛ metumi de yɛ adwuma ma adwuma no yɛ sɛdeɛ na mepɛ no ankasa no. Yɛn machine nso yɛ use no kurom yi ano. The whole Kumasi, machine biara nni hɔ a ɛto yɛn machine wei. Ɛyɛ quality machine a kyerɛ sɛ wode kaa wura mu na wo spray a biribiara yɛ kamakama. Wobɛyi wo kaa bɛpue no, bɛka sɛ ɛyi firi aburokyire na ɛyɛ dɛn ɛbaeɛ. Wohu sɛ adwuma biara wɔ ne nnɛnso wɔ hɔ. Customers no bi wɔ hɔ ɔba a, ɔse me deɛ mepɛ no sei a, kyerɛ ne mu. Yɛn adwuma no yɛwɔ nneɛma papa a yɛde yɛ adwuma no. Paint papa wɔ hɔ. Yɛwɔ first class ɛna yɛwɔ second class. Nti wokyerɛ ne mu. Other ones no a aka no deɛ mɛka kyerɛ wo sɛ ɛno deɛ mentumi nyɛ. Nti mekyerɛ wo ma wohu sɛ car wei paint sei na ɛbɛtumi ayɛ dɛ ayɛ. Nti me workmanship no koraa a na mefeel sɛ ɛbɛha adwene a mɛte so ayɛ dɛ ama sɛ yɛbɛyɛ adwuma no quality na ɛkɔ a ɛtumi aba because yɛwɔ cars no bi wɔ a wo painti a car no ɛntumi nkyɛ wɔn nsam koraa na wɔsɛ nka ɛtumi nya bɛyɛ 7 years for 8 years, but obi wɔ painti car one year pɛpɛpɛ na car no ayɛ basaa. Ɛfa bɛbɔ yi na car wurafoɔ no so na ɛma saa nneɛma wo nyinaa yɛ dɛ ɛtumi ba. But yɛn ka hyɛ Nyame animuonyam sɛ yɛ adwuma yɛyɛ na ha no, yɛ adwuma wɔ na ade car no kɔ a, yɛbɛtumi aguarantee ama wo, atwerɛ letter ato so sɛ adwuma yɛayɛ ama no bɔne bi ansi. Woba a time sɛ car no ɛyɛ 2 weeks a, 2 weeks no wobɛba na ayɛ ready. Ɛyɛ one month a, one month no wobɛba na aka no ayɛ ready. Obi wɔ koraa metumi ne ka sɛ wo car no yɛ 2 weeks, ebi koraa na ebi a one week na ne yɛwie no ma frɛ sɛ bra bɛfa wo car. Yɛdi nokorɛ ɛwɔ adwuma na yɛyɛ dɛ yɛyɛ ho nti yɛma wɔ biara ma ne yɛnyɛ problem yɛ de ɛwɔ ha. Yɛyɛ ha adwuma no deɛ, yɛnyɛ adwuma fetefete biara. Yɛyɛ adwuma a woa wode kɔ a ɛsan de adwuma foforɔ yɛ dɛ ɛbrɛ yɛ. Ɛnyɛ spray ne spray. Yɛwɔ kaa bu a kaa wura bɛba na ɔsɛ bi a ɔbɛgye 100 cedis. Obi nso ɔbɛgye 5 cedis anaasɛ 2 cedis ayɛ dɛ ayɛ. Paint na ɔkɔ akɔtɔ de aba bɛyɛ adwuma ama no ɛmmoa wo. Akyɛ 6 months, one year na yɛ basa. Yɛha no yɛyɛ adwuma no wie a yɛsan polish kaa no. Buroni ka no biribi sɛ wax. Wo wax kaa no ma kaa no yɛ dɛ ɛyɛ kama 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 kama. Na nso wode wo kaa no bɛkɔ no na sɛ ɛde nkonimdi ayɛ dɛ aba. Oven na yɛde kaa no nso kɔkɔhyɛ mu no, oven bɛn na ade kaa no kɔkɔhyɛ mu? Yɛfrɛ no spring boot. Boot bɛn na ade kaa no kɔkɔhyɛ mu? Obu a yɛnsesa ɛsoro filter, yɛnsesa fam filter, yɛnsesa nkyɛn mu filter. Yɛha no, every 2 weeks biara yɛsesa filters na ɛwɔ machines no. Sɛ efi biara mɛtɔ kaa no so. Nti wobɛyi wo kaa no bɛpie no, na kaa no ayɛ kama kama kama. Nti na ɛma yɛ adwuma no yɛ sononko wɔ ha no. Nti ɛma nnipa no bebrebe de adwuma firi borɔno borɔno so ne mantamu ne Takyiman, Nkran. Obi tumi frɛ m sɛ mɛfa ne kaa wɔ Nkran. Ɛno ara koraa na ɛma mo so mo ha no mohu yɛ a mobɛyɛ adwuma no ɛtumi yɛ dɛ ɛboa yɛ koraa na ɛyɛ sprayer no. Ɔpanin sɛ woyɛ kaa wie na sɛ wohu fault bi wɔ ho, wɔne nye wɔne nye ɔpɔn sɛ magye wɔ adwuma ebi a megye wɔ sɛ 10,000 na me spray kaa no wie na meyi kaa no pie na mehu fault wɔ ho a, mɛsa asan de kaa no ayɛ no foforɔ asɛ mama kaa wura ayɛ dɛ aba, because asɛ obi a ɔyɛ woyɛ nokwafoɔ na sɛ wonim adwuma no ani so biara na sɛ woyɛ professor biara no, ɛwɔ sɛ adwuma no a woyɛ no ɛma obi mmɛkyerɛ wo sɛ aha anyɛ yi. Na sɛ ha yɛ sei. Ɔwɔ sɛ wo quality wo ho na nipa no bɛfa car no a. Na nipa no ba no n'ani gye car no ho a, ɛma me nso m'akoma ɛtɔ me yam. Me nso m'ani gye paa. Wohu sɛ adwuma no a yɛyɛ no, ɛtumi aboa. Kakra a mede tu yɛn mma no ne mmɔfra a wɔabɛsua adwuma wɔ bi no a ɛkɔ ne sɛ, wɔnni aboterɛ no twɛn a yɛde yɛ adwuma. Sɛ ɔde gun hyɛ ne nsam na ohu paint no baako mmienu gu a, ofiri sɛ wahu adwuma. Nti ɛneɛ mɛkɔ akɔtena wovi mu no me prepare makɔ akɔtena wovi mu na watɔ paint biara na ɔde ayɛ adwuma. Nti ɛmmoa ma nnipa bebrebe wobɛhyia wɔn kaa no wobɛhu sɛ kaa no apɛmpɛm no ahye na ayɛ tantaantan, ɛsoro no kala nko ɛna nkyɛn mu kala nko. Ɛnyɛ biribiara o, sikaniberɛ na ɛde saa nneɛma no nyinaa ba. Deɛ meka sɛ me starte adwuma wei almost 26 years no Nyame ama.